Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛnneɛ. Bi mfrɛ wɔ bi na mo nyinaa montena ase. Obiara mfa n'adwene mmra bi na yɛsua adeɛ na afei yɛapɛ nsɛm a ɛba ha no nso ano pomasi berɛ. Ɛno a yɛwɔ fidua yi mu ha na Desmond Salah wɔbaa fie ha bɛbɔɔ yɛn nkɔmmɔ fa wɔne abaayaa bi a wɔhyiaa no a na ɔyɛ ne mpena, Janet Kobena. Na nkɔmmɔ no wɔbɔ siiɛ no a yɛbɔ mmɔden ara pinkyɛn ɛyɛ Janet wɔ maame wɔ ahoma so na ɔkaeɛ sɛ, Oh, mesrɛ mo, Mentumi nka biribiara, me ara mɛba. Na Nyankopɔn nkyɛ adeɛ, ɛnnɛ maame wɔde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ, waba yɛ a wɔwɔ ha nom sei. Ɛno nti, nkɔmmɔ a ɛno a Desmond Salah wɔbɔeɛ no, ebia no wɔtwaa yɛ atorɔ, nanso maame aba yi deɛ n'anim, mema no sima num na wasa atie mu bio, na afei makɔ me maame no nkyɛn na deɛ ɔno nso wɔ ka no wama mate. Eh, Desmond, wo ho te sɛn? Biribiara yɛ, ɛnnɛ wobɛyɛ Nyankopɔn ade, Nyankopɔn ade biara mede maba twɛ. Wo ho te sɛn? Biribiara yɛ fine. Okay. Ɛno nkɔmmɔ a wobɛbɔɔ yɛn no, bɔ ne tɔfa na afei menkɔ maame hɔ na me ne maame nkasa. Ah, okay. Eh, me ne abayewa bi na yɛtwe mpena, Janet Kɔbena. Mm. Ba mehyia no na wawo foforɔ. Na akora no ɔwɔ 6 months na meyɛ dɛ mehyia no. Nti mehyia no na mehwɛ no every week bia mema no 1.8 na mede ma no. Ɔnte sɛ sisei no abayewa no aba abɛnyem, but mefrɛ ne maame no yɛ dɛ ɛbɔ no amanneɛ. Mebɔ no amanneɛ, ɔka kyerɛ me sɛ ɔmma ne ba no nwɔ mma foolish man like me. Ɔka kyerɛ me wɔ phone so. Maame na ɛkaeɛ? Ɛna meka kyerɛ no sɛ mate, meda no ase. Wogye di sɛ maame na ɛkaeɛ? Patro, sɛ ɔwɔ sɛ ɔnkaeɛ a menka sɛ waka. Ɛna ɔka kyerɛ me a meka kyerɛ no sɛ meda no ase. Nti memanka biribiara. Ɛne sɛ Sunday no meyɛ sɛ mekɔ akɔbɔ dua. Ana madamfo bi yɛfrɛ no Junior Dɔla ɔka kyerɛ me sɛ ma menyɛ. Nti wo deɛ membla ha dɛ, membla ha ansa. Ɛne sɛ ndɔ a mede baeɛ. Okay. Abusua, sɛdeɛ nnora Desmond Salah ɔkaeɛ no, waboa ne tɔfa wɔn ano, na mɛsa akɔ ne nkyɛn biom. Ma mema maame akɔ aba na memmisa no sɛ ɛnnɛ sɛdeɛ Desmond abɔ amaneɛ no, wowɔ biribi ka ɛfa ho anaa? Maame, na wo te sɛ? Ah, Maame Rose, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yo, abɛma yi, wonni no? Menim na ma menka asɛm kakra. Meka kyerɛ producer anɔpa yi sɛ, wade me dwiri mu. Nti ansa na mɛkasa no, gye sɛ ɔde me sika ma me ansa na makasa. Me sika kuta me a mɛkasa. Nti meba no, producer mebusa no sɛ, ɔfrɛ me mebusa no sɛ, Mama patro yɛ a na wama wo ne so kakra na me kora mente. Wagye? Ɔse ae wagye. Wagye? Ɔse ae wagye. Pɛ sɛ sika no kuta me ansa na makasa. Sika no nkuta me a, menkasa. Sika deɛ he na woka ho asɛm yi? Na ɔne me ba no wɔ hɔ no. Me deɛ, me ba no wuiɛ no, ɔnyem na mekɔ mede no kɔ sukuu. Okay. Firi JHS. Ɛyɛ waa woyɛ mba? Dabi, me nua ba. Wo nua ba, okay. Ɛna mede start ɔduru JHS owie na mede toa so SS. Nti ɔbɛkɔ SS2 no, na ɔyɛ mmɛmasɛm. Ɛna mede no kɔ yɛ kurom de kɔma n'abusuafoɔ. Mama wo firi yi, mayɛ ama wo ne so kakra mpakyɛw. Aha, sɛ bɛyɛ a, wohu sɛ ɛɛ nkɔmmɔ a yɛredie yi, ebia ne sɛ woka yi o, sika yi deɛ, ɛno anka woammɔ so ankɔ no koraa anka wanka, nka yɛnim. Nti wobue wo ne mu kakra a na afei yɛate wo ase yie. Nkwadaa bɔne no deɛ, ebi wɔ obiara fie, nti kwadaa mama ne nhaw. Yɛnkasa. Nti ɔkɔnyam baeɛ no, mekɔ na mede no kɔ yɛ kurom no, na abusuafoɔ kaa sɛ o daabi. Mede no baa akuraase na abrabɔ bɛsɛe nti, mesan faa no baa so na mennim sɛ ɔnyem. Okay. Nti ɛbɛduru Ah, kakra wode no. no kɔɔ ne kurom no, mo kurom deɛ na wonnya nhuu sɛ wafa afuro. Okay. Nti ɛbɛduruiɛ no, mehwɛ ne scene na mebisa no na ɔse ma daabi menkɔ baabiara. Saa nti m'ani bɛba ne ho so na nyinsɛn no anyini na ɛnya 5 months. Nti mebɛbisaa no na ɔse daabi nso na ɛyɛ nokorɛ. Nti mefɔ so na mebisaa no sɛ aberanteɛ bɛn na ɔne no anyem ɛna ɔbɔɔ aberanteɛ no din. Ɛna mefrɛɛ aberanteɛ no. Mebisa sɛ me ba no se ɔne no nyem. Saa berɛ na ɛyɛ ɛɛ Saleh? Daabi. Okay, na ɔmaa mu. Daabi. Ɛna ɔse aane. Nti meto maa aberanteɛ no sɛ ɔhwɛ nyinsɛn no ɛbɛnya sɛn no so o, nyinsɛn no ɛbɛnya 5 months ɛfiri sɛ akyɛ. Na mese fine, wayɛ adeɛ ɛfiri sɛ adeɛ no anyini. Na mese ɔmmra na ɔbɛfa no kɔ hospital. Nti ɛdii 3 days ɔbaeɛ. Ɔkɔeɛ ɔkɔtwaa scan no 2 weeks ɛbɛtɔ so ɔse 2 weeks no nyɛ ne dea, 5 no deɛ ne dea but 2 weeks no Waa hwɛ. ɛnyɛ ne dea. 5 months 2 weeks. Yeah. Na 2 weeks no nyɛ ne deɛ ho adeɛ. Nti ne abusuafoɔ kɔɔ kɔyɛɛ bia ɔmo amfi nti me na mehwɛ nyinsɛn na akɔpem sɛ ɔmo yɛ no operation, me na ɔbɔ ho ka, me ne me ba yi nyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɔwo yɛ so no yɛngya no na me dan mu no sua nti ɔne me ba, ɛne ne ba no ɔntumi ntena nti yɛ maame ewu nti me sister nkoa na ɛwɔ ne dan mu. Ɛna mede no kɔma me sister sɛ mekɔsrɛ me bra sɛ mpɛ sɛ ne akwadaa no bɛtena me sister nkyɛn na ɔhwɛ no sɛ meyɛ business man, mentumi mesɔre 3 o'clock. Ama ɔba no aserew. Business woman. Yes, woman. Ɛndura sɛ obi te stadium sɛ me mbɔ bra. Awofo bi a ɔmo mbɔ bra a ɔmo ma ho na ɔmo didi no, meka kyerɛ ɔmo sɛ me mesɔre tɛ, mede m'ani hyɛ dam meyɛ adwuma, mebɛ wɔ nursing training. Ɛndura ɔhwɛ adwumadi na ɔfiri sukuu mu na ɔbaayɛ ka sɛ ma ne mma na ɔbaayɛ meba baako wɔ SS nti mebɔ bra paa. Nti ɔmo a ɔmo ka saa asɛm wɔ ɛndura no ɛhyɛ me yie. Yɛnkɔ. Nti no ɛna ɔkɔtena me sister hɔ, kɔtena me sister hɔ nom no, akora nya 5 months ɛkɔ 6 months nti ɛda hɔ anadwo toɔ na aberante wɔ police ɛna ɔbubu yɛ pono gbegbegbegbe da a sister saa da no yɛanda biom na adeɛ hyɛ na mesɛ adɛn. Ɔsɛ berɛ a mabrɛ wɔ Janet ho paa ne amane a mafa mu no, Janet so ne aberante bi saa nam ɔho ɔmo hu ɔmo hu ɔmo anadwo 12 ɔgya akwadaa ketewa no hɔ. 5 months baby no? Yes. Ogya no ma wo sister no? Yes, na wapue sɛ ɔne aberanteɛ wei menim da na mese eh nso ade kye ɔbɛn sɛ gye nti wotumi gya akwadaa ketewa 5 Na saa no ogya no hɔ a, hwan na ɛhwɛ no? Me sister wɔ dɛm hɔ. Kɔla bɛsu saa fi hɔ dididi saa na ɔda aberanteɛ wei nkyɛn na wɔbɔ no tɔ tɔdwɛ tɔdwɛ. Na ɔbɔ no sɛn? Ɔsɛ ɔbɔ no tɔdwɛ tɔdwɛ. Ɛyɛ asɛm o. Saa saa yɛbɛka bɛka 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 aberante yi a na mebɛfrɛ me ba no sɛ me ba tena ase. Mesrɛ wo, aberanteɛ bɛn a ɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ sɛ akwadaa no nyini kakra na woboa me a, wei ɛkɔ sukuu, ketewa nso wɔ sukuu nti wowie a mɛtoa wo sukuu so. Mempɛ sɛ wobɛyɛ biribi nti boa me, boa me ɛfisɛ me mete wei bɛtena nipa kyɛn fa mankɔ sukuu so, menim mfasoɔ wɔ sukuu so nti no mempɛ sɛ wobɛyɛ bi, wodeɛ boa me akwadaa no nyini a de no to sukuu mu a na wei mu wie a obiara nni hɔ bio, mɛhwɛ wo sukuu. Nti na mebusabusa sɛ, sɛ mepɛ sɛ mede me bɛsa toa sukuu a, sɛn na me ɔmo a ɔmo wɔ SS no, nti mebusa o, madam bi koraa me ne yɛ fa nti ɔkyerɛ me kaa mɛbɔ na mese yoo, nti ɔnya abotire. Nti ɔkyerɛ wo wase anaa? Aha, na Wanwie ɔkɔ JSS tu, koraa? wa SS, SS wa ɔbɛkɔ tu na ɔkɔnyɛ mo yi. Okay, okay. Nti mebu ɛyɛ a mebusabusa sɛ ebi a me ɔbɛsa atoa so a ka sɛn na ɔbɛbɔ. Na ɔmo ka ɛka no kyerɛ no mese yoo, nti ɔno deɛ ɔmmoa me na yɛnyɛ adwuma nti wɔmmɛwie sukuu no na masan atoa no ne sukuu so sɛ akwadaa bi a mepɛ n'asɛm paa. Ɛna ɔse yoo mate, nti ɔmo ase ma me deɛ mɛsua adwuma, me deɛ obi sɛ ɔbɛboa me nso obi sɛ ɔbɛboa wo ɛne hwan, obi sɛ ɔbɛ ɔde me bɛto adwuma nso obi sɛ ɔde bɛto ɔne hwan ase meka a wo bɛfu nti ɛna mempɛ sɛ mɛka ɛna sɛ hwan na sɛ ɔde bɛto Na adwuma meba o, mpakyɛ o, saa berɛ no nyinaa no a na ɔkɔ ɔkɔda abɔntene no ɛba no na ɛdi bɛyɛ sɛn? Me deɛ wohu sɛ ɛsono baabi a ɔwɔ ɛna ɛsono baabi a mewɔ nti no mema fa m'adwene no ɛna saa na ɔse ɔne aberanteɛ bi sɛ aberanteɛ no sɛ ɔde no bɛto adwuma mu sɛ aberanteɛ bi ɔsɛ aberanteɛ no a yɛboo no wɔ ho no sɛ ei woda wo ne aberanteɛ wɔ hɔ ɔse aane. Na polisini no a ɔbɛboo no no ɔno nso yɛ hwan? Ɔno me a me ne te bɛ wɔn fie ni a yɛso yɛdi yɛn ni. Okay. Na ɔno na ɔne wo ba no wɔ biribi yɛ ana? Dabi, na ɔne ne biribi yɛ sɛ ɔtea ne kɛkɛ. Okay. Sɛ wasɛ wawo ketewa no wɔgya ne hɔ kɔda. Na berɛ a mebrɛ no hɔ ɔsan yɛ saa no, tena ɔboo no no. Okay. Na ɔbu no ɔbranteɛ na ɔbranteɛ gyina hɔ na ɔboo no. Na sɛ ɔne wei na ɔne wei na de gyina hɔ na aberanteɛ no boo no. Ae na ɔne wei ara na gyina hɔ anadwo tɔ na aberanteɛ no boo no ɔbɔ. Sala na wɔ hɔ na polisi no boo no no. Ah? Na wampata. Sɛ ɔbaeɛ no na yɛgyina yɛkɔtena ne yɛte baabi na ɔbaeɛ na ɔbɛto na ɔbusa girl no sɛ ɔpɛ deɛ wɔ hɔ. Ɛna mbusa girl no. Na bɔ bɛyɛ 12. Okay, anadwo. Ah, anadwo 12. Ɛna mbusa no sɛ, mbusa girl no sɛ adɔ yɛn ho ɔsi o. Ɔyɛ a ɔte wɔn soro. Ɛna ɔka kyerɛ girl no sɛ ɔmbɛsi yɛ dɛn, nkɔ fie. Nti me koraa meka kyerɛ girl no sɛ ɔnyɛ dɛn, ɔnkɔ. Nti baabi a yɛte no, na yɛte gate akyi. Nti na ɔpɛ sɛ ɔwura mu. Ɛna mepia gate no yɛ dɛn, ɛbɔ na girl no ka kyerɛ me sɛ, wo deɛ menyɛ dɛn, menkɔ. Ɛna me deɛ mekɔɛ na megya ɔne ɔne girl no wɔ hɔ. Ante na nka polisini ara koraa wo ka hɔ a nka ɔbɛgua wo bi aka ho mboa. Well ɛno deɛ nka ɔntumi nyɛ me hwee cause me ɔnsɔre anɔpa mma me sika ntɔ aduane nti sɛ ɔno no ba na ɔbɛtumi atea no nyɛ me na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtea me. Okay ɛyɛ yɛnkɔ asɛm no yɛ ma ɛwa mesrɛ mo momfa nkyɛ Eh, mama yɛnkɔ. Nti wabɛduru he? Eh, na woka eh, ɔsɛ ɔbɛsua adwuma na nipa no mhm. ɔntumi mmɔ ne din. Ɛna ɔkɔ mese yo aberante no wɛn. Mhm. Ɛna ɔkɔfa aberante no mese ah gye na wo wei na mepɛ nam papa de mesi asi so a na dompe wei deɛ mede no kwan wei ɛna wo sɛ wopɛ. Hwan na ɛkaa saa asɛm no? Me na mekae ka kyerɛ me babaa no. Ɛwɔ abɛmɛ yɛ no. Okay. Wɔ dɛm. Okay. Na meka kyerɛ sɛ mepɛ do nam papa de mesiesie so a dompe wei. Ɛna wɔnyɛ na mpa. Mede kwan. Mami Rose. Yes. Wɔnyɛ na. Ah, na wohu me ba na ɔbɛgyina woka sɛ wagyi mi paa. Saa ho. Ah, ɔba munum se. Wow. Ɛntina na wo wo wohu ne ho na wontumi ngyaa no no. Ah. Wate biribi akyerɛ no. Na wohu me ba no sɛ aberante a ɔdi n'akyi na. Wo seresere. Sɛ saa toma woyɛ no. Sɛ nyɛ sɛ na na ɔteɛ. Na sɛ obi a wawo foforɔ deɛ wopɛ sɛ ɔnyɛ dɛn? Sɛ nyɛ sɛ na na ɔteɛ. Sɛ obi a wawo foforɔ deɛ wopɛ sɛ ɔnyɛ dɛn? Sɛ me ne no wɔ no, sɛ na me na mehwɛ no a. Wo na wohwɛ na wo na wohwɛ no. Na wo na wohwɛ no. Nti na ɔma ne ho yɛ fɛ no. Ɛnɛ deɛ sɛ. Wo ho ayɛ wo ho ayɛ fɛ. Ɛnɛ deɛ sɛ na ɔbɛka. Ɛnɛ deɛ sɛ na ɔbɛka. Mama ne mama nkasa. Mama yɛ nkasa. Sala rere to bo. Nti ɛna me si o sɛ wabehu sɛ. Ɛnyɛ me na mewoo no na mɛto no fo nti a, n'asɛm no, ɔhoro me se afiri mu. N'asɛm bi aba a, ɛmfa me ho bio. Nti megyaa ne life maa no sɛ ɔne aberanteɛ no ɔmo nkɔnyɛ. Nti mefrɛ aberanteɛ no nso sɛ aberanteɛ ɛntɔ so mmienu, me ba no ayɛ no baako, nyɛ na mabrɛ no ho. Wobɛwale no ɔse pee. Wobɛwale no ɔse pee. Wobɛwale no ɔse pee. That's mmiɛnsa so. Yes ɔse yoo na mese yoo momfa wɔn. Desmond wo kan sɛ wobɛware wobɛware. Bacha no. Ah? Ebisa wo mmiɛnsa ma wo kan. Bacha no. Ɛna ne wasi wo bo paa. Okay. Agya megyae wɔn asɛm maa wɔn ɛna wɔn ko kɔ na me nso mebɔ me bra saa nti ɛwɔ mu a na wɔn ako. Ɛba no sɛ obegyaa no, Desmond otumi kyere kɔm tiri de si esu sɛ me ba no sɛ obegyaa no. Broken heart ho. Meka mekyerɛ wo. Hey, Desmond! Wotumi su wɔ ɔbaa ho nyinaa. Meka mekyerɛ wo, su papa, mendaadaa wo. Hɛ! Osu. Deɛ ɔka no, ɛnyɛ nokorɛ. Trodoo. Ɛnyɛ nokorɛ dɛ. Trodoo. Ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ mɛtumi ayɛ sisi a, sɛ obi wɔ abɔnten a, mɛtumi agye phone. Mete wei sɛ mɛtumi ayɛ te sɛ deɛ mesu no. Gye na yɛ na menhwɛ. Gye na yɛ na menhwɛ. Abusua hwɛ bi na yɛsua adeɛ. Woyɛ ne sɛn? Mede sɛ mede phone no tare m'aso a, na mama me kasa akɔ fam. Hello Jane. Jane mesrɛ wo de mayɛ wo nyina wode fa kyɛ me wae. Na mekasa te sɛ deɛ obi a sɛ ɔse meboa a madamfo no wɔ hɔ ɔyɛ danseni ɛbɛtumi afle no ɔgyina hɔ kora. Eti woyɛ saa ma tie ma me ma me ba wɔse 3 days wotumi su dada mu su. Ɛnyɛ nokorɛ. Na wonyare kyɛ sɛ ɔbaa ne ɔdɔ bɛwu. Fosia Fosia na ɛyɛ mo danseni. Yɛafrɛ no bɛyɛ mpɛ deɛ. Style na woyɛ no san yɛ bio because wo deɛ sɛ ɛne mmaa nyinaa tumi yɛ bi wotumi fa phone hello me say ɛno na woyɛ yɛ no. Metumi metumi yɛ te sɛ de me su no but na me nsu. Yɛ na menhwɛ how would I know woyɛ a na mewɔ hɔ yɛ na menhwɛ. Oh Jane deɛ mede ayɛ obi a wode fa kyɛ me wa mesrɛ wo deɛ mede ayɛ obi a wode fa kyɛ me na mentena hɔ ae. Sɛ mayɛ wo bɔne bi a, ka na mempɔ ase. Ti ne nyinaa na yɛ fake. Na yɛ fake. Sɛ junior dollar hwɛ mi sisi a, ɔmbɛtumi afɛ no busa. Junior dɛn? Junior dollar, ɔmbɛtumi afɛ no busa, ɔbɛka no kore. Mama wɔse wɛn so. Ɛ wɔ mfii no a mama mfii no a na ɔmo agya nti ɛwɔ mu a ɔmo wɔ hɔ da koro mewɔ hɔ anadwo meka bi kyerɛ me ɛse ago na mepie ne papa nie dan sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo agyae a mehu no na ɔmo asa aka abom saa nti no ɔwɔ me ba no saa bɛka kyerɛ me sɛ ɔmo agya nam sɛ saa me meyɛ adwuma Saturday mede maa no sɛ ɛdu Saturday ɔnyɛ adwuma no ɔmfa Okay. Nti Saturday no mewie a ɔbɛnya sika no na ɔmfa menyɛ hwee nti megye firi ne nsam. Nti ɔkaa sɛ ɔne boy no agya me sɛ Jane sɛ boy no sɛ ɔne w'agya deɛ Saturday adwuma mɛsan de ama wo na wayɛ na ɔde ahwɛ Mama wotɔn dɛn? Metɔn gɔbɛ. Gari ne deɛ okay. Ɛmo. Ɛwɔ he? Mete. Ɛhyɛdae. Ɛhyɛdae. Ɛhyɛdae wɔ hefa? Ofori kurom. Ofori kurom. Ofori kurom ha ya. Okay. Yɛnkɔ a. Yɛnkɔ maame. Nti mesan de ama no na wayɛ na ɔse yoo mate. Ah mewɔ hɔ ara na papa yi menkɔhwɛ a ɔne me bɛsa hyehyɛ hɔ nti ma me bo fui. Me bo fui pɛ na asɛm ketewa nti na nneɛma kora mesesa de maa no sɛ ɔngye. Mempɛ no wɔ me dan mu biom. Ɔmo ntumi mbɛdaadaa me mfa me nyɛ sei nyɛ me sei ɛna yɛgyae ade kye a mehu na ɔmo sa hyehyɛ hɔ deɛ mempɛ nti me bo fui nti ɛsɛ ne 3 days na wei papa bae de kosua baa me fie sɛ Ɔbaa bɛbɔ me ba no dua. Me ɔbaa no mamfa kosua. Meka mekyerɛ wo. Desmond papa. Papa de kosua ba me me fie sɛ ɔbɛbɔ me ba no dua nti me ba no adi ne ba bɛma no akyi. Na me se nti me bo fuiɛ no me pa papa no kyɛw. Nɛ na nyɛ asɛm ketewa o digya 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 gya me fie. Me pa papa no kyɛw Deɛ nti na na saa. ɔsɛ ɔbɛbɔ dua? Ɔse Me babaa no di ne babarima no akyi dodo, nti ɔmpene ma no nwale no dɛ wale no kyena, ɛnea gye sɛ ɔwu. Wo papa yɛɛ saa? Ɔyɛe. Adɛn nti na ɔyɛɛ saa? Woammɔ no amanneɛ sɛ girl no, ɔno ara na ne no bɛwu? Moakɔgye atom mprɛnsa sɛ wobɛware no, woanka? Na wo papa kɔ no, wo ne no kɔe? Ɛnyɛ me, ɔno nko ara na ɔkɔe. Na wo, na wonim sɛ ɔkɔ fie hɔ? Wanka nkyerɛ me sɛ ɔkɔ hɔ deɛ. Okay. Okay, mama yɛnkɔ. Nti no, agye sɛ wɔwu ansa na sɛ wɔbɛwale a wɔawale. Nti na ɔsɛ nka me ba no wɔgyina so na ɔde gyae bɔ Ɔtwe ne no ho. meka kyerɛ no biara na wɔn sa hyehyɛ hɔ. Na meka sɛ aberanteɛ, sei na wo papa asi ni. Awale yi, papa yi mpene so. Na mɛyɛ den awale nti montwa biribiara so. Ɔsɛ o me papa deɛ sɛ sika na ɔpɛ menya ma papa sika ɛno ano no. Ɔbɛ bribe papa no. Na mese saa nti meka kyerɛ me ba sɛ me ba hwɛ yie o na kyina bi asɛm ba a me nsa nni mu o. Okay Meka nti akyerɛ wo. ne nyinaa mu no mama na eh, akɔyɛ te sɛ one waka akyerɛ watu wo ba no fo Fo wantie wantie. ɔda so di Desmond yi Yeah, akyi. Desmond nso di n'akyi. Ɔno nso ne no na ɛkɔ ba. Saa berɛ no na ɔte he? Me ba no? Ae. Na ɔte, ɔne ɔnana na ɛte. Ɛ, ɛwɔ, Yeah, ɛhɔ, baabi baabi a wonte hɔ bi. Daabi. Ɛnso Okay. yɛte bɛn, nyɛ sɛ bia bi a wofa ɛdan baako mmienu a, ka sɛ a wobɛduru me sister fie, ɛyɛ yɛyɛ fie. Okay. Ɛna wei no so no ɔte yɛaseɛ hɔ pɛɛ. Ne sɛ area baako? Yes, area baako. Okay. Mama toa so. Nti ɛbaa ne saa, me ba no antwe ne ho. Ɔne no ara. Nti me deɛ, ɔmo asɛm nyɛ m'asɛm. Sɛ ɔma no twɔpɔn, sɛ ɔma no twɔpɔn no o. Ɛhɔ Na na deɛ. ɔse ɔma ne, ɔno na ɛde ne ba no kɔtoo sukuu mu. Mepakyɛw, ɛnyɛ nokorɛ. Me, tam a na ɔde akwadaa no nyinaa de ba kɔto sukuu mu no, sɛ ɛnde sɛ Janet na anka nokorɛ no ankyerɛ no a, ɛnneɛ na ɛhɔ deɛ mekyerɛ asɛm sɛ, meka Janet kɔ de akwadaa no kɔto sukuu mu no, meka kyerɛ no sɛ, akwadaa me na mabɔ ne ho ka firi yafunu mu ara nyini. Nti memma obi mfa ne sika mfa no nti ma me ara memfa me sika mfa no kɔto sukuu mu. Sɛ ɔma no twɔpon na ɔbɛ ɔde bɛtua ne school fees na ɔhwɛ no deɛ a, ɛno deɛ. Nti mede sika no ma Jane. Sɛ Jane anka nokorɛ no ankyerɛ no ɛna ɔgye foforɔ deɛ ɛnneɛ ɛhɔ deɛ mɛkyi a. Womaa Jane ne sɛn? Ɛna menkae. Ɛhɛn, menkae. Nti akwadaa no school fees ɔbɛdidi anɔpa a ɛyɛ me a. Ɔfiri sukuu ba a, anwummerɛ akwadaa ɔpɛ tea pa na maame abɛyɛ tea ama no. Ɔno nso ɔhwɛ no menka sɛ ɔnyɛ adeɛ fine ɔyɛ adeɛ pa da bi a mekamfo no. Okay nti na ɔno hwɛ no na wohunu no sɛ Desmond nso hwɛ no bi? Yes. Okay. Nti nyɛ ɔno nko ara na. Ɛfaa ne ho. Yes. Okay. Okay. Ɛɛ saa na ade no te. Nti ɔbɛka sɛ ayɛ sɛ ɔno ɔno ara na ɛhwɛ me ba no dabi dabi asɛm no nte saa. Na Desmond na wonim sɛ ma ɛɛ ma maame yi hwɛ akwadaa no bi? Mpakyɛw wei deɛ menim ne sɛ, sɛ akwadaa no kɔ sukuu na ɔba a, ne hɔ na ɔyɛ dɛn? Ɔ ɛyɛ a ɔkɔ. Ahaa. Nti anwummerɛ deɛ, wɔn na wɔyɛ dɛn? Wɔma no aduane. Okay, nti de akwadaa no kɔ sukuu a, ɛyɛ a woma no sɛn? Mpakyɛw, ɛyɛ a mema mema no, sɛ mema no sika a, ɔyi 50 cedis na ɔde tua. akwadaa no school fees for the whole week. Ne ne canteen ne n'adeɛ. 50 cedis for the whole week. Nti saa 180 no na ade ma no da bɛn? Pacho, ebi wɔ a mede ma no Sunday ne Saturday. Saturday ne Sunday. Ade bɛkye a, ana yɛ a mede ma no. Sɛ ade bɛkye Monday ana yɛ a mede sika saa sika no ma no. Okay, nti wode ma no a, w'anim na ɔte 50 no firi mu anaa wosan de extra 50 no ka ho for Ebi ɛno deɛ ɔkɔ a. Okay. Ahaa, ɛno deɛ ɔkɔ a ana yɛ a ɔkɔyɛ saa de no. Okay, mama ɔse ɔgye tom sɛ akwadaa no wo nso hwɛ no, nti yɛnkɔ, toa so. Nti yɛn nyinaa yɛ wɔ hɔ deɛ meto me ba no fo na ɔso ɔntie nti me sika na ɛkɔdi ne hɔ no mewɔ hɔ awia ebien na ɔfrɛ me sɛ ɔma me ho akyerɛ no nti no wɔ sɔprae ɔsɔprae nneɛma ha nti no mema ne. Sɛdeɛ saa berɛ no deɛ na wo ne ne ntam abɛyɛ kama. Oh dɛdɛdɛda koraa o. Okay. Me ne ne ntam yɛ kama. Okay. Nti sɛnea ɔyɛ adeɛ no te sɛ deɛ ebia me ne ne ntam yɛ kama paa. Ɛna ɔse me ma no 20 million na ɔmfa me se ah 20 million wie ɔba anwummere a na ɔde me 20 million ama me. Na me se ah 20 million deɛ na me frɛ Jane sɛ Jane sei ne sei na wɔɔka. Ɛna Jane se me a me deɛ me suro o ne nsam sika gye yɛ den. Nti no. Jane no na ɛkaa saa. Yeah. Ne nyinaa ne nsam sika gye nyaa still sɛ ɔdi n'akyi. Ɛna me se wo deɛ nipa deɛ yɛsɔ no hwɛ. Mafa wɔn nyinaa sɛ me ba. Yeah. Nti wo deɛ mede sika no maa Jane. Nti me brɛ ɛbɛyɛ one week ansa ɔde sika no maa me. Ɛna me se fine. Nti no ɛsan yɛɛ one week no ɛna ɔsan somaa Jane sɛ ɔmmɛgye sika no ɔnsan fa nsɔ sika so fa nkɔ yɛ business. Nti ɔde bɛma ɛdu one week pɛpɛpɛ ɔde bɛma me. Ne sɛ wadi kan ama no 20 baako a, na ɔdi ne ho ni wɔbɛtuae, na ɔsan abɛgye foforɔ. Okay. Na nso yɛ sɛ deɛ ɔne Janet na ɔtɛ bi ɔkɔ ɔtɔn adeɛ sɛ bi bɛba so na na nso yɛ dwene sɛ mede ma ma ɛkɔ too much ni yɛyera brate yere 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 Janet deɛ neɛ den na ɔgye 10 million bɛɛ 10 million no ɔne sɛ mekaa sɛ ansa na mɛkasa no gye sɛ megye sɛ sika no ansa na ansa na makasa ɔse sɛ ɔwɔ hɔ a ɔba Ɔregye abrɛ me a, eh, ɔbɛka sɛ, oh, madam wei mekɔgye aba. Ɔbɛka sɛ, oh, wei hɔ mekɔgye aba. Saa na ɔyɛ me. Nti no, na ɛyaw no, ɛkɔ bosome mmienu nie, yaw no hyɛ m'akoma nti ɛma me ne ne ntam nyɛ saa. Nti no, Sunday na ɔbɛyɛ akwadaa no ayi no, mekɔ, mefrɛ no a, ɔda hɔ, ɔte me nka, mefrɛ no a, ɔmfe. Nti ɔsɔreɛ na mese, ah, Ɔwɔ adwene nyɛ adwuma na mefrɛ no a womfii me yɛ Janet sɛ Wana wokaa saa kyerɛɛ no? Yes Jan ɛyi Janet sɛ ne bag wagye nti wode fa ma no adɛn nti na ɔgye ne bag ɔsɛ menim baabi a mese wohuu no wɔ he ɔsɛ ɔkɔ mɔ na mese ah Janet wie ɔsɛ ɔkɔ akɔda ɔkɔ mɔ wode fa bag ma bag no wɔ so no ɔsɛ ɔmfa ma me na agya paa na medeɛ mekɔɔyɛ nti ɛkyɛ paa ansa na ɔde ma mese ah Jay adɛn na afei na wo nsa aka me na ɔsɛ ansa ɔsɛ mekɔhu no ɔsɛ ɛwɔ ne hɔ bag no wɔ ne hɔ Tɔ ma na de ma na nso yoo mate. Ɛyɛ Monday yi ara yi. Me frɛ Janet. Na Janet te sɛ ɔwɔ he? Me hu no o. Sɛ ɔbaa Monday no Janet kɔ adwuma baeɛ. Nso ɔyɛ adwuma no wɔ he? Ɔsua ade pam. Okay. Nti ne bra wei Janet te me nkyɛn Monday anɔpa sei a ɛna me ne ne bra wei. Ne bra wɔ sukuu na ɔfrɛ no sɛ ah ɛdeɛ wei ne frɛfrɛ wei wɔ sukuu na ɔbisa no sɛ ah ɛdeɛ na ɛkɔ so deɛ na wayɛ ɔsɛ o mekyɛke adeɛ ah, eh, sala frɛ yɛ wei no mm. ɛna mesɛ ah ɛdeɛ na ɔkɔ sɛ makyɛke na mesɛ deɛ na moakyɛke ɛna deɛ na anyɛ na deɛ na ayɛ yie ɛna ɔsɛ mebɔ ne sɛ menyam sɛ gyee wonyam Janet wonyam ah saa wonyam ɔsɛ maa me de menye bɛ ntina manka nkyɛ ɔyɛ meka wo bɛfu na mesɛ mebɛbu mfu sɛn Nti ɛhɔ ara na boy yi frɛ me sɛ, sɛ Janet sɛ ɔne no agyae a, meba wɔ ne hɔ. Na me ah, Janet na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyɛ mma wo? Sɛ Janet na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyɛ mma wo sɛ ae. Ɛsiane sɛ tawatawa wɔ yɛn mu nti no, ɛma me kaa sɛ ɔnwo mma fresh boy like you wei. Okay, nti wo kae? Yes, yeah, me kaeɛ. Yaw na mede kaa saa. Okay. Ahaa, ɔnwo. Nti Janet firi adwuma ba anwummerɛ na meka sɛ, Jay, sɛ woanyɛ mo a, wobɛwo ndɛ awo kyena. Okay. Na mmom no, mabrɛ wɔn wansa ntɔ so mmienu wɔ m'apata mu ha bio. Mede wo bɛkɔ akɔma w'abusuafoɔ, na boy no adi w'akyi, na wɔahu Kɔyɛ wo ho adeɛ yɛ anaa deɛ kakraa ɛbɛsi. bi, na ɔde wo ab- wo ne no abɛtena. Sɛ dɛm ha paa deɛ, ɛntɔ so Okay. mmienu bio. Nti ɛno na ade kyeeɛ no, ɔde dwane firii fie. Nti mefrɛ no, menyaa mekɔɔ ne hɔ, na mekɔfrɛ sɛ, ah, na adɛn na mefrɛ wɔn mmienu na mennya wɔn? Janet wan? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Me me sɛ mede Janet abɛka akyerɛ no ahomakye sɛ me sɛ anadwo sɛ ahomakye na ɔka kyerɛ me dɛ ɛhɔ de mambusa sɛ me me sɛ mede no bɛkɔ akɔma n'abusuafoɔ nti no ɔbɛdwane. Nti sɛ Janet no adwane. Adwane. Fiti ɛno yɛfrɛ no ante ahomakye wei na mekɔ akɔfa ne ba atade no. Kwadwo agya ne ba no wɔ ha. Yeah, ɛno Kwadwo na mede akwadaa no kɔɔ sukuu. Enti woanka ankyerɛ Janet sɛ wobɛfoa so ɔnkɔyi nyinsɛn no nto ngu, na mmom Daabi. abufuo na ade kaeɛ sɛ woma ne wo mma. Yeah, abufuo na mede kae. Nti me ba baako afiri sukuu ba me sɛ a, mekyerɛkyerɛ asɛm no kyerɛ no sɛ sei na meka sɛ, oh ma woanyɛ adeɛ. Na me sɛ a menim sɛ manyɛ adeɛ so yaw nti ɛna mede kaa saa. Na ɔbisa sɛ ma mapa kyɛw. Na me sɛ oh sɛ ɔde me sika ma me a, mɛpa ne kyɛw aka sɛ mankɛsɛ yie ɔmfa nkyɛ me. Ok, me ba, yɛnhwɛ sika no asɛm no. Adɛn na wagye maame yi sika dadaada na wode sika no ma no? Ah, Desmond, wokɔ aware anaa wokɔ abosea bɔ? Pacho, ɛbɛduru baabi, wohu sɛ yɛaka kyerɛ me sɛ menkɔ, ɛna wankasa wakɔ. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ menkɔ? Me masters foɔ nyinaa ka kyerɛ me sɛ girl no a me ne no nam no, ɔmboa me. But saa time no, na Me a mintumi nkɔ m'anim, me a mintumi nsan nsan m'akyi. Sɛ ade no, ate aka mu. Ɛte ka mu saa no deɛ, wontumi nyɛ adi o. Woaka mu, meboa. Ɛna mese o. Ɛɛ, ntoa so. Mese, deɛn nti na na wontumi nkɔ w'anim, wontumi mma w'akyi? Cause. Wontumi nyaa no. Saa tam na manya ade no ato adwuma mu no awie. Oh, adwuma mu koraa na ɔde no ato dadaada koraa ɛkɔ 2 years o, nti na asɛn asɛm na yɛka o. Ɛnna mama sɛdeɛ abɛma yi koraa wabɔ ne ho mmɔden kakra o. Ɛsɛ ɔde. Wɔne Janet no asetena mu no. Ɛɛ, sɛ me so meboa. Eh, but n sɛ ɛnɛ no nyɛ mmɛmɛ nyinaa na ɛtumi yɛ saa deɛ. Okay, toa so. Nti saa tam no, sɛ meka kyerɛ no sɛ o, ɛka ma bɔ no ɔmfa ma me a, ɔmo ka kyerɛ me sɛ obi ansoma me, me ankasa na meyɛ dɛ, mebaeɛ, ana me sɛ mate. Nti seesei me nso mede, me nso meyɛ sɛ o, saa deɛ a me nso mede plan. Wode deɛn? Plan Wode ɛbɛnante. deɛn? Spɛle plan na mehwɛ adeɛ. Wode deɛn? Mede plan bɛnante. Yɛnkɔ, spɛle na mehwɛ adeɛ. PLAN. PLAN, ɛyɛ plan. Enti ɔfaa ne ho adwene sɛ, Mentumi nnyaa no. Ɛna meka sɛ megyaa no nso a, ɛka a mabɔ, mama wotie deɛ? Ɛka a mabɔ nyinaa, anyɛ adeɛ a yɛde bɛma me, ɛfiri sɛ obiara ansoma me. Enti mefaa plan, P-L-A-N. Enti bisa no Yɛnkɔ. sɛ, Me na meka kyerɛ no sɛ ɔnhwɛ me babaa no ma me nti mentumi nhwɛ no anaa? Wo deɛ mama ma ne nkasa nwie. Wo deɛ ma no nyi plan no mmra. Yɛnkɔ. Ntsi ɛhyɛ aseɛ no, first day no a ɔde me frɛɛ no sɛ ɔmfa 2000 ma no, meka kyerɛɛ no sɛ o, makohu asase bi wɔ eh, Bomfa, nti mepɛ sɛ mekɔtɔ asase no. But mekɔɛ no, sika ekuta me yɛ 250 million. Ɛno wo ne Janet na ɛdii saa nkɔmmɔ Me no? ne Janet na ɛdii saa nkɔmmɔ no. Asase no nso, wɔn se ɛyɛ 500 million. Na mese o, mate, nti wo deɛ Ɔnka nkyerɛ maame sɛ makɔ baabi sei nti wodeɛ meba a mede sika no bɛyɛ dɛn ɛbɛbrɛ no. Ana ɔse wate. Nti bɛyɛ 30 minutes time ana ɔfrɛɛ me sɛ o ma menyɛ dɛn ma mentɔ asase no ansa wodeɛ membrɛ fie meba a na yɛde ne maame ayɛ dɛn adi m'anim na yɛyɛ dɛn Ɛsɛ hɔ na Janet no feeli sɛ wanya mu gu o. Na yɛde ne maame adi anim na yɛkɔ sɛ yɛnya panyin bi a ɔbɛka yɛn ho ama yɛ dɛn yɛakɔ Akɔtɔ, ayɛ okay. sɛ a yɛyɛ kɔ a wɔbɛbu yɛ. Okay. Nso meka sɛ na meboa wo but Sɛ ɛno yɛ plan no. Ɛnam sɛ ka ɔyɛ obi a nka ɔbɛdwene sɛ oh obi a ɔnni Ghana card woyɛ dɛn na wobue bank account but ɔno nso wandwene mmienu Okay. ɛna ɔgyee peneɛ. Kafra wate, yɛnkɔ. Wandwene mmienu, mhm. Ɛna ɔka kyerɛ me nti mebaeɛ no Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ waba na mede sika no meyɛ dɛn ɛmaa no na ɔde kɔma no ma nti adeɛ kyee anɔpa meda hɔ na ɔfrɛ me. Wode two eh, 210 no ɛmaa no? Ah, mede sika no maa no. Two, 21,000. Sika bɛn na wo so wode maa Janet no? Eh, 2,000 na ɔkɔgye firi no maa me, deɛ ɔmo sɛnde maa me no. Okay, nti wo se wo ɔka kyerɛ wo sɛ gya asase no tɔ no bra na ɔne ne maame mpɛ obi na ɔni w'anim. Ne nkɔtɔ. Aha, ɛna wogyae na wobaeɛ. Na mebaeɛ. Aha, ɛyɛ dɛn na 2000 bɛdii hɔ? Sɛ saa tam na me mekɔ akɔfa nneɛma nti meka kyerɛ wɔn sɛ o ma wabɛ short sika nti wɔn sɛnde sika ma me sɛ mebɛduru a na mede sika no ayɛ dɛn ama wɔn. Okay. Nti mebɛduruiɛ no ɛna mede sika no ma no ɔde sika no kɔɛ. Nti n'anɔpa Sɛ mewɔ hɔ. woammɛduru da no na ɔde sika no baeɛ. N'anɔpa mewɔ hɔ ɛna Janet frɛɛ me na ɔbisaa me sɛ ma mese mewɔ fie na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no ɛna mebisaa no sɛ ɛdeɛn asɛm na ɔse o ɛyɛ nkɔmmɔ bi na ɔne ɔpɛ sɛ ɔne me di na mese mate metie no. Nti asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ ka me memfa asase sika no mboa no na ɔno mfa nkɔ abokyire. Nti ɔno no kɔ a na waba abɛfa me akɔ. Na mese ei saa. Janet Kɔbena. Ɛna ɔse ɔdɔ Nyankopɔn sɛ ɔba abɛfa me akɔ na mese deɛ nyinaa ɛwɔ Ghana no nti na woyɛ deɛ woka saa but sɛ anka woakɔ a ka sɛ wonni me bio. But ɛnam sɛ me nso menim deɛ ɛwɔ me tirim nti, mampopo me ti na meka kyerɛɛ no sɛ o, me nso mede too ne tirim sɛ ebi koraa ansa na ɔbɛkɔ no, ɛwɔ sɛ menyem no saa tam sɛ 2 months kɔ. Ei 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 wei yɛ plan deɛ he hey chairman wo na yɛ nurse ni wei yɛ plan bɛn a ɛyɛ plan B anaa plan A ah ei Nturo ne wotwa. Desmond Salah. Me koraa nka mepɛ sɛ mɛkasa nka mepɛ sɛ deɛ no wɔ ase na maka sɛ meboa a sɛ Asante kosua no wɔ hɔ me yɛkɔ fie a. Ɛno a mede me noa mmienu no didi yɛnkɔ. Okay okay. Mama moma ne nkasa wo deɛ yɛnkɔ metie wo ɛna wo de tuu ne tirim sɛ sɛ wode no bɛkɔ aburokyire a gye sɛ wonyem no ansa. Menyem no sɛ 2 months a ɔkɔ a ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɔn ne ho a ɔkɔ ɛna mese o ɛwɔ sɛ menyem no nti saa time no ɔkɔ a ɔbɛtumi akɔwo akora no na akora no akɔyɛ citizen ɛna ɔno nso gyee peneɛ. Ne nyinaa wode ɛyɛ plan a wode tuu ne tirim. So wate ase ɛna ɔno nso gyee peneɛ ɛna ɔso wate nti. Bra wobaeɛ I've tolerated you a lot gyae saa yɛn kasa kasa. Ɛna meka kyerɛ no ɔso wate ɛna meka kyerɛ no sɛ sɛ sika no ɛda hɔ no sisi agye yɛpɛ business bi ne ayɛ na mfaso aba 250 million so nti wɔn yɛ no bɛso ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ akɔsua ɔbɛkɔ abokyire no na sika no ayɛ bebree ɛna ɔso wate ɛna meka kyerɛ sɛ saa deɛ a ɔkɔgye ne maame sika 2000 yɛ dɛ Ɛmmra. Ɛmmra. Ɛna ɔse yoo. Ɛna ɔkɔ gye sika no yɛ dɛn? Ɛna ɔde sika no baeɛ. Enti saa aburokyire adwene no a wode too ne tirim nti second 2000 deɛ na ɛnyɛ sɛ wode kɔfa nneɛma. Aha. Ɛno deɛ na ɛyɛ plan. Nti ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ansa na ɔbɛgye sika no abrɛ me no, memfa 250 million no mma no na ɔno mfa nkɔto n'accounts mu. Ei. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ oh sika no deɛ ɛda hɔ nti wodeɛ ɔnkɔgye wei no yɛ dɛn ɛmbra. Nti ɔkɔgye baeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ mede sika no yɛ investment, me ne wɔn asan 2 years nti agye aso ansa na sika no mɛtumi ayɛ dɛn akɔyi. Ɛna medaadaa no na ɔte aseɛ. Nti ɔte aseɛ no ɛna mehyɛ aseɛ sɛ meyɛ dɛn mekɔ adwuma. Nti me. Na saa time no nyinaa no contract no nyinaa na ɔnim sɛ aboɔ wei ana na ade yɛ adwuma? Oh ɛno deɛ na ɔnim. Na ɔnim. Na deɛ ɛho contract ana na woka sɛ wo ne wo ne wɔn asan 2 years no? Sɛ sika no ɛda bank mekaa sɛ wɔn de yɛ investment. Okay, nti 2 years na ɛbɛso aba. Ahaa ansa na mɛtumi ayɛ dɛ akɔyi sika no. Ɛna ɔse o wate aseɛ. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ. Nti ɔbɛka kyerɛ me sɛ o ne maame sɛ ɔyɛ dɛn ɔhia sika no. Ɛna mese o mate ɔnka nyɛ sɛ makɔfa nneɛma baeɛ. Menya me nsa nyɛ dɛn ɛnnya nkɛ sika nti me nsa kɛ sika a mede bɛyɛ dɛn ɛbɛma no. Ɛna ɔse o. Nti ɛwɔ mu ara na deɛ ɔfrɛɛ me na memfa sika no mma wɔn o. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ ne maame didi no atɛm wɔ sika no ho nti me mennim ɛkwan a ne maame de yɛ dɛn ɛde ne nam so ɛnam sika no a ɔbɛgye brɛ me no nti. Ɛna mese Na sɛ sika no ankasa wo a woamfa anyɛ hwee maame no thousand no wɛ? Ayɔ se. Thousand balance no wɛ? Maka kyerɛ wɔn sɛ mɛtwa wɔn wɔn nya aboterɛ. Wobɛtua no da bɛn? Sesei maame yi, maame yi, ne nkɔmmɔ a woadie, one, wa, wa, wasan wo ho sɛ wohwɛ no, wohwɛ ne nanaa no, ɔno nso so hwɛ no bi. Wɔn na ɛde no kɔto sukuu mu, sɛ wo na woma no sika kɔ sukuu sɛ deɛ ɛhɔ no wɔnim. Woate m'aseɛ? Enti sɛ ɔfiri ne yam pɛ w'asɛm na wo ne Janet no, sɛ ɛyɛ Janet no na aso ne ho ne ne nkora abɔ ne nsam ne ne sɛbisɛbisɛbi, ne gyantra bra na ɔrebɔ, ɛna ɔde bɛgyee saa sika no de brɛɛ wo a, maame yi, ɛyɛ sika a ɔde daadaa ne ho. Nokorɛ deɛ, yɛmfa nto deɛ ɛda. Nti ɛsɛ sɛ maame no, ne thousand no, ne nsa tumi ka. Wate m'aseɛ? Aha. Na mama, mpakyɛ o, wɔse eh, na ɔbrɛ wo mo ne anwa nom ne adeɛ hɔ nso ɛ? Ɛne suo na na sika no ɔba wɔnfa sika nka ɛka me boa na ɔma fa nka. Ɛka bɛn? Ɛne deɛ wo boyfriend duty na na wo. Ah, na nka sɛ wo na. Ɛdi wo a ɛdi wo bɛ kasa. Boy, nyabotrɛ o. Wo yɛ boyfriend duty. Tie me, ɛbrɛ ɔka sɛ ɛwɔ mu a ɔde bisa ne sɛ watɔ biribi abrɛ da. Me mewɔ hɔ dɛm. Ɛna mewɔ Sunday ɛna Janet. Awosala wontɔ biribiara na wode abɛdwa w'anum. Oh! Mentɔ biribiara. Bisa no ka bisa no kyerɛ maame deɛ wontɔ biribiara. Mpakyɛ dɛn na watɔ ama me da? Sɛ Janet na yɛde kɔ nti ɔno mpɛ sɛ ɔwɔ hɔ na maka so ɔno yɛ ɔno yɛ de kɔ. Na yɛ na ɔde kɔ. Mpakyɛ o. Yɛ na wade mami. Mpakyɛ ade ni a medɔfo me wɔ hɔ wɔ ɛdɛm ɛna Janet sɛ ma gyeɛ na w'adeɛ ni o na me si ah gye na wei deɛ. Ma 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 wei yɛ deɛ ɛmo. Ɛna ɔde abrɛ wo na ɔde asi hɔ dadaada. Dadaada. Ɛsɛ mempɛ mende mo kɔm. Ɛmo ayɛ me dan mu ma. Mete deɛ nti deɛ adeɛ ba me si gyei. Na mende mo kɔm mende anwa kɔm. Na wei yɛ. Ɛmo ne anwa wei deɛ nkɔ bi. Wode pagya anwa. Yoo ɛna mese me. Mempɛ obi adeɛ. Ɛne anwa no. Mm, mempɛ obi adeɛ nti adeɛ wei fa kɔma boy no. Mama ɔyɛ sure sɛ da ɔde ba yɛ de bɛyɛ sɛn? Oh, ɛyɛ kɔ one month. Nti ɔda m'ase yɛ dɛn? Wangye a ɔda m'ase yɛ dɛn? Nya aboterɛ ma me na menkasa. Ɛna mese, Jay, frɛ no ma me. Frɛ boy no ma me. Ɛna Jay frɛ no, ɔmba na mefrɛɛ no sɛ ɔmmra. Ɔde adeɛ bi ama Janet sɛ ɔmfa mbrɛ me na ɔmmra. Sɛ wamma a, mɛsan de adeɛ no ayɛ dɛn abrɛ no. Ɛna ɔse ɔbɛba. Nti adeɛ a ɛsan mese, mesan frɛ no sɛ abranteɛ bra. Ɛna ɔbaeɛ. Ɛna mese, adɛn nti na wosomaa Janet sɛ ɔmfa adeɛ wei mbrɛ me? Me, me wei no, ɛnyɛ me na. Nti ɔse Woka saa kyerɛɛ no? Yes. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ me koraa, ɔka kyerɛɛ me sɛ me koraa me bo afu Janet. Ne bo afu Janet. Na mesɛ bo afu Janet a, ɔse nka ɔse ɔntɔ deɛ ɛhyɛ mu fa. Baabi a wowɔ biara, mekyia wo awia yi na mabisa sɛ w'apɔm te sɛn, wo ho te sɛn, ɛno a na wo nnayɛɛ mu te sɛn? Twedeampɔn Onyankopɔn n'adom ara kwa, daa ne daa nyinaa no, wɔse ɔbɛhunu yɛn mmɔbɔ na wama yɛn nkwa. Aha deɛ yɛn ho yɛ saa na yɛnim sɛ wo nso so wo ho yɛ. Aha yɛ Nhyira 104.5 FM. Dwumadie a yɛrebɛdie yi yɛato din Ɔbra na wagye so sɛ ɛno ne deɛ w'ankasa woayere wo ho na woabɔ. Sɛ wohwɛ wo berɛ no sisi a, simma no nsia pɛpɛpɛpɛpɛ na abɔ apa awia dɔnko ho. October bosome no ne da ɛtɔ so dunsia wɔ afe 2025 mu ne ɛnnɛ da yi. Yɛda ɛyɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn no ase paa sɛ wayɛ yɛn sɛyie na wadom yɛn, wakyɛ yɛn nkwa soronko koraa. Dwumadie yi yɛato apete baabi biara yɛ a wowɔ, wote wo sotɔɔ mu na wotie me, woyɛ ɔdɔabani na wotie me, hɛ, wowɔ fie na wotie me a, deɛ meka nyinaa ne sɛ, nhyira ntɔ wo so, adom mmorosoɔ pii na ɛmmɛka wo ho, na Awurade Nyankopɔn ɔmma wo nte asɛmpa wɔ w'asom mu. Ɛno nti yɛda mu live wɔ Facebook. Woduru Facebook a na wabɔ Nhyira 104.5 FM. Saa no ɛyɛ abusua kɛseɛ. Mesrɛ wo ada, bɔ mmɔden a kyɛ ma wo WhatsApp contact. Bra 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 na bɛkyɛ bi ma wɔ bi. Share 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 and share. Na afei comment a wode bɛba no, mesrɛ pii ma no mfa nkɔmmɔ a yɛredie yi ho na afei no Ɛho mmrɛ nyam, na berɛ no so a yɛtumi akenkan de ama wo. YouTube no nso so, yɛda mu wɔ hɔ dendeenden, hɔ nso yɛ abusua kɛseɛ paa. Wobɔ eh, Nhyira TV on YouTube a, na kyerɛ sɛ woabɛka ɛyɛ abusua yi ho. Fa w'adwenkyerɛ bra, na berɛ no so a yɛbɛkenkan no kamakama paa na afei no yɛde ama wo. Abusuafoɔ, yɛ a na berɛ biara no mewɔ asɛm a mede ma yɛn, ɛno nti no sɛ yɛtena ase sei a, mede ma wo ama wode abɔ wo kotokuo mu na wode anante. Na ɛnnɛ asɛm a mede rema wo sane sɛ nnɛ yɛ ɛyɛ yawoa da nti ɛne sɛ, Some people in our lives are too jealous to like you and too nosy to unfollow you, just allow them. Wate ase? Nkurɔfoɔ no bi wɔ hɔ a, ɔno a deɛ a woyɛ no ɔnsɔpɔɔte, n'ani nnye ho, ɛyɛ no ya paa sɛ wo waware, ɛyɛ no ya paa sɛ wo yɛagye apata ama wo, ɛyɛ no ya sɛ wo akwantuo no wotu, Wɔyɛ adamfoɔ, ɔyɛ maame nua, wɔyɛ wɔfa. Ɛna ɔmpɛ nso sɛ ɔbɛfiri ho because ɔfiri ho a wɔnnya bi nhwɛ. Nkɔnkɔnsa nti wawu paa nso wɔtaa wo ho wɔ dwom hɔ. Sister, ɛba saa a, ɛnha wo ho wɔ wɔnom ho. Just allow them to be. Ma wɔnom nkɔ so anyɛ deɛ wɔnom pɛ sɛ wɔnom yɛ biara. Ɛberɛ no so na sɛ ɛsɛ sɛ wɔnom kɔ a, wɔn ara bɛkɔ. Ɛno nti asɛm kakra mede rema wo ɛnnɛ. Ɛno no, fa bɔ kotokua no na fa nante. Abusua, ɛnnɛ nkɔmmɔ pii na aba dan mu wɔ fie ha, na me din ho hia me nti, me din de Ɔhemmaa Benewaa. Mese din no, wohu me na wobɔ Ɔhemmaa no nko ara kɛkɛ koraa a, woaku me. Woate aseɛ? Ɛno nti, me din ɛno ɛno no. Ɛɛ, ɛnnɛ yɛrebɛtena nkɔmmɔ bi so wɔ fidua yi mu, na nkɔmmɔ no, ɛyɛ kyenkyerenkye. Wate aseɛ? Ɛyɛ sei pafoo, sei dendeenden, sei bagayaa. Enti woamma a, yɛntumi nni asɛm no. Ɛma no nyɛ yie. Nana Boateng ne n'abusuafoɔ na wɔnom firi Pramso. Wɔn de nkɔmmɔ bi abɛdan yɛn. Na nkɔmmɔ no mu ɔwerɛm, yɛdaadaa no, butu no, na afei yɛsɔ ne so de bi bɛka ho a, ɛna ɛbɛma yɛatumi ahunu asɛm no ne poma siberɛ. Nea wɔka nokorɛ ne nea wɔnka nokorɛ nyinaa no, yɛbɛhunu. Na wɔnom de obroni, obroni, ma me hu no m'ani agye kɛkɛ. Kyerɛ sɛ, ne kala nko ara koraa yɛ ade mu kokokokotobrom. Wɔn ne obroni na anya. Broni wɔ fɛ yi ase. Ɛno nti tena ase na yɛnni nkɔmmɔ no. Ma me mma Nana Boateng akwaaba nsa, na sɛdeɛ wahu me wɔ Adom TV, mema w'akwaaba nso sɛ wagye w'adwa. Frɛ obi sɛ ɔmfa n'afidie no nto Adom TV. Yɛbɛdi nkɔmmɔ. Maame, menya mmaa wɔ hɔ, mpaakyɛw bebree. Maame, mpaakyɛw nya aboterɛ, wadaroma. Maame, menya mmisaa wo hwee, nya aboterɛ. Nya manso asɛm ne yɛka, nya aboterɛ. Aha yɛntwe manso ha, woba ha obi abo. Ɛyɛ kɔɔto adaka mu. Eti nya aboterɛ, nya aboterɛ. Daabi yɛ nyɛ yi. Maame, oh, ka wakoma to yam. Wobae mpanyimfoɔ wɔ ha nti nya aboterɛ wate. Nya aboterɛ, nya aboterɛ. Daabi obiara nka hwee. Ah, Nana Boate, wo ho te sɛ? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yo, awiei dɛn na ɛde wo baeɛ? Pacho awiei deɛ bɔkɔɔ. Pacho me. Nana yɛ ma ma wo ne so kakra why? Pacho yo fakyɛ me. Pacho awiei deɛ bɔkɔɔ. Pacho me nana ni. Okay. Me papa maame. Na me papa afiri mu. Um, bɛyɛ sɛ one year ni ɛna me papa firi mu. Na eh, yɛyɛ ayie ne biribiara wieɛ no, na abɛyɛ asɛm a aba ne sɛ me papa de ka. Me papa de obi ka 45,000 Ghana cedis, 450 million. Na Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ me papa ne me maame, me maame nso afiri mu. Wo maame firi mu ansa wo papa bɛfiri mu? Me maame firi mu 2 years ɛna me papa nso firi mu. Maame yi yɛ wo dɛn? Ɔyɛ me papa maame. Okay, nti wo wo nana ni? Ɔyɛ na maame nkɔ aberewa hɔ ansa ma ba wo hɔ. Maame, na ho te sɛn? Yɛda Nyankopɔn ase. Ɛɛ awia yi na aberewa ti a woanwodwo ho a waduru ha bɔ yɛn nkɔmmɔ. Ɛdeɛn na ɛde mo baeɛ? Awiei deɛ, mɛda w'atiefoɔ ne wɔn ankasa w'abusua a wɔfie ha ase, na mede nkyea sononko ama mo. Sɛ mohunu aberewa yi wɔ ha a, ɛnyɛ bɔne, nanso bɔne. Me nana ni, me ba barima na ne ba no, ɔbɛɛ wiase ne bɛɛ ni. Ɔpa te sɛ agudeɛ te sɛ ne bɛ yi ara. Sɛ wonim ne papa nka akwadaa bi a ha no obi nka. Ɛna aberanteɛ bi ɔwɔ hɔ. Kɔ aburokyire, ɔbɛsi fie ama me. Ɔwieɛ no ɔse monsi bi ma me, yɛasi ɔno nso ne deɛ. Ɛnyɛ ɔno ara na ɛsi. Aburokyire kuro bɛn so na maame kɔɛ? Ɔse Dundee ɔse hɔ. Ɛhefa? Dundee. Dundee ampa. Ah, maame ɛno ano no, Dundee hɔ ara na ɔkɔɛ, yɛnkɔ. Nti maame, ebe asi fie bi ama me na waba. Nti ɔbaa Ghana no, ɛna ɔkɔtenaa borɔno bi so na ɔsan tu fii hɔ baa Agogo. Okay. Nti ɔbɛduru Agogo no, ɛna afei me ba yi, nsɛnsɛm bi sisii me ne ne ntam anya ntɔkwa koraa nso me ba yi ne me yɛ aka. Kwabena dɛn, meyɛyɛyɛ na me ba yi ntie me nti mekɔgyaa toa Agogo station hɔ mo panin. Okay. Na nti agya mmusa me bɛɛ bɔne a mayɛ no. Mebisaa no ɔnni hwee ka. Nti wafa ne maame. Ɔse maame, gyaa biribi akyɛ me. Nti owura no frɛɛ me, ɔgyee me nama na ɔfrɛɛ me na ɔse maame mawie biribiara nti mɛtumi akɔ wo ba no hɔ. Nti mekɔɛ Nyame anim, mekɔtoo ababaawa yi wɔ hɔ. Ɛ oburoni? Okay. Nti mekɔtoo no hɔ no, asɔmba no mebisaa no sɛ Kwabena na ababaawa yi yɛ? Ɔse maame madamfo. Ɔba no sɛ n'adamfo na ɛno no. Ababaawa bɛdi n'aduane da. Okay. Ne nsan da. Mekɔ hɔ toa so bɛyɛ mprɛnsa. Ɛna afei aberewa. Me koraa mede me nyane ɛsɛ maame no wɔwu ne ɛde me kɔ dɔkota. Nyame ani ɔhemaa ma ɛho ne efie hɔ da. Sɛ baaba ababaawa yi ɛne me ba na ɛte hɔ koraa sɛ wɔhɔhoɔ koraa na wɔbɛsoɛ no a wɔsɛ ne maame yare. Me ba tumi ba pra me so bɛko mprenu anɔpa ne anwummerɛ. Manhunu ababaawa yi da. Ɛberɛ tenten a yɛreka yi biara so manhunu ababaawa yi wɔ yɛn kurom hɔnom da. Asɛm a mafie hɔ ama ababaawa yi wanka ho anyɛ bi da. Okay. Ɛna wɔn tete o. Nti de bɛyɛ sɛ wɔatu aba ne fie no a wayɛ no. Aba. Afei deɛ mewɔ hɔnom a deɛ mɛte ase afei deɛ me ba yi okita kae nkono. Ee, ɛnneɛ wɔyɛ yie. Maame awo. Me ba yi na hwɛ me yɛ me biribiara. Mebue m'adaka so a me ba nko a meyie no. Awo nyɛ sɛ sɛbe Onyame adaworoma mewɔ mma nko. Okay. Ɔna ɛtɔ so mmienu. Ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɔna ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɔbra na ɛtɔ so mmiɛnsa. Mebue m'adaka so a me ba nto me wɔ mu. Yɛ akwadaa na hwɛ me ɔma me biribiara die. Afei yɛ tiawa deɛ ɛbɛhɔ ara sɛ m'abusuafoɔ aba adɛn yɛ se Kwabena se nana ne ho akyerɛ no nti ma no dan na ɔmfa ma han ntuatua ne ho ka nketenkete. Ɛyɛ dan a wɔsi maa woɔ no? Wɔsi maa me. Oh, Kwabena na sɛ mɔyɛ kɔbɔ abusua amaneɛ. Wo abena na bɛka kyerɛ maame m'agyapadeɛ koraa na ɛsɛ sɛ metɔn de ma wo yɛ yie a mede bɛma wo. Ɛne na wokɔbɔ abusua amaneɛ nti mate na mede dan mmiɛnsa maa wɔn. Agya akwadaa yi, ɛka a wɔde yɛ no onua ɛha daa no a na wafrɛ me ba baako. Ɔse, Yaa, mede wei ka nti fa kɔma no. Obi wɔ hɔ koraa ɔkɔ ɔse me deɛ boat ne me ka. Na akwadaa tuatua ne ka nyinaa wie. Afei deɛ ɛbɛte ansa mbɛ ɔkɔyɛ dada. Obi a watena dɛnden aburokyiman mu ma wanya ne ho atɔ cars nyinaa afei deɛ ɔkɔ galamsey ase. Ɛbɛkɔ galamsey ɔsɛ ho ahwan. Kwabena na galamsey deɛ adɛn? Na ɔsɛ madamfo no a me ne no too no ne ba ɛna ɛde me kɔɔeɛ. Na mesɛ hmm. Nti me ba yi baeɛ. Ɔbaeɛ, maame na ho te sɛ? Mese Kwabena me ho yɛ. Ɔse hmm. Nti me. Galamsey no maame ɔkɔyɛ no fa he? Menim kuro no. Okay. Nti me ba yi, me wɔ nana bi a, me ara na mahwɛ no mfiri me nkwadaa bere mu ara. Nti akwadaa no na baabi a mɛkɔ biara me nana no ka me ho. Ɔkura yɛ yɛama kwan a nka mebɛ ɔka ho. Okay. Ɛna ɔbaa na ɔse maame, seesei deɛ me ne obiara ka. Nti akwadaa no, magye no mahwɛ no. Ɔno yɛ hwan? Akwadaa korɔ no yɛ hwan ba? Ɔno nso yɛ me nana, Wo me ba nana. baa ba. Okay. Magye no mahwɛ no. Na kyerɛ sɛ ɔdi kan baa hɔ sɛ ne ho akyere no nti ma no dan na wɔnnidi ho, ɔmfa ma han. Ɛna wode dan no maa no na akyire yi no ɔkɔyɛɛ galamsey. Na ɛsɛ saa berɛ no nyinaa na ahokyerɛ wɔ hɔ. Saa berɛ nyinaa na ɔwɔ gala no mu. Saa na ɔwɔ mu nso na mennim. Okay. Ɛna ɔno ara baeɛ sɛ sesei deɛ nneɛma nyinaa ayɛ yie. Ne obiara ka. Abusua me ba ma ɛɛ nkɔmɔ a ɛɛ yɛ maame ɛɛ Aisha Agyeiwaa. Aisha Agyeiwaa ɛɛbɔ no wɔyɛ ba panyini enti nkɔmɔ no nyinaa ne sɛ ɔno ne ba abɛɛmaa a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛne Kwabena yi a wafiri mu yi no wɔde firi akyire na ɛba na sɛdeɛ wɔɔka no ne ba no wɔn na na ɛyɛ abusua no ti a wɔno no ka sɛ obue n'adaka so a kyerɛ sɛ Ne ba no na ahwɛ no a, na emu hɔ na ɔkɔɔ ne ba no fie na ɔkɔtoo buroni wɔ hɔ na ɔbisaa no sɛ, Ee Kwabena, wo ba fɛfɛ yi ɛ? Na ɔse, O m'adamfo na ɛno no. Ɛna ɔka asi so sɛ, Biribi ansi fie amma Kwabena amfa buroni amma fie nom ne adeɛ da. Ɛwom ara wɔbɛte ara ne sɛ Kwabena atotɔ cars ma kyerɛ sɛ sika aba. Afei wɔ mu a na Kwabena san aba sɛ, Me ho akyere me. Ɔbɛtoo ne nyina. Ne ɔbaeɛ na ɔtɔɛ na ɔtɔ ne kaa bi a ɔbɛtoo. Okay, Broni bɛtoo sɛ o okay okay. Nti ne ba no nsɛm mu ara na wɔrebɔ nkɔmmɔ no de kɔ no nti mesrɛ wo yɛnnya maame ho aboterɛ na yɛntie no. Mama mpakyɛw toa so. Nti maame, afei deɛ mebɛyɛ abɛkra me wɔ kɔ. Kwasiada anɔpa, mebɛnyaneɛ bɛyɛ nnɔnkono kɔ nnɔndu. Ɛna ɔfrɛɛ me, Maame, mese agya, ɔse na ho te sɛ? Mekɔ wo Kwabena, me ho yɛ. Nanso ho te sɛ? Ɔse maame me ho yɛ paa. Sɛ meda Awurade ase. Afei deɛ bɔ adeɛ kye anɔpa dwoada, anɔpa nɔnson, na nnipa bi aba. Nkɔmɔ na mesɛ, na anɔpa anɔpa wei deɛ mama me afie ha. Me na na ɛka ho. Wofrɛ ɔhɛ ayitoma tae na mesɛ ayitoma deɛ anɔpa yi amaneɛ. Na so ɔfa yi na sɛ megya no. Ok eh eh ma me to bo o eh deɛ yɛde ato soɔ yɛ de adeɛ a. Me kae me bɛyɛ kae eh ɔde fa bidie. Nti na sɛ cars no ɛyɛ cars akɛseɛ asɛm na yɛka yi. Awurade maame. Mm abusua bɛ bɛhwɛ bi na eh yɛka asɛm no yɛtu mmire no na yɛkyerɛ. Fear God. To fear God fear God. Kwan so deɛ obiara nim. Fear God. Fear God. Mama fear God aseɛ kyerɛ sɛn? Onyame, Onyame ne hene anaa Nyame wɔ hɔ? Ahaa, nokwasɛm, nokwasɛm, Nyame ne hene ampa. Fear God, no si Nyame, Nyame wɔ hɔ. Obroni fear God yɛ de adeɛ. Suro Nyame, aha, scholars wɔ fie ha. Eti, ɔpanyin Kwabena yɛka n'asɛm no, deɛ na ɛbɛma yɛahu sɛ maame yi asɛm a ɔka yɛ nokorɛ no, ɔde ho adanseɛ baeɛ. Cars no a yɛka no, baako nie. Okay, mama mpakyɛw yɛnkɔ, toa so. Enti. Ɔno bɛbɔ wɔn amanneɛ, wɔn bae na bisaeɛ na wɔn se, Nana yɛnya hwee na yɛbɛne adi nkɔmmɔ. Afei yɛ kakra na me ba barima a ɔtɔ so mmienu, ɔdi panin no akyi, yɛ abɔ otu no di n'akyi. Wɔn nso ne n'adamfo aba. Na mesɛ, ah, Nana Panapa wei deɛ, wama me afi ha. Nti nkɔmmɔdidi a deɛ yɛbɛka kyerɛ me sɛ, maame ei, ɛsɛ yɛbɛka nkyerɛ sɛ bra abɔ otu awu. Hey! Wotu deɛ hea? Bebree na mu deɛ ɔhɛn. Oh. Oh, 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 oh. Kafra, mama. Na ne sɛ nea monkɔhwɛ sɛ nokora nti deɛ ɔwɔ Sunyani ɛna ɛdi boat no akyire ɔno nso yɛfrɛ no Frimpong ɔne deɛ ɔtɔ so ɔno nso yɛfrɛ no Alex okay ɛna ɔno kɔɔ baabi a wɔwɔ. Ok nti ne kyerɛ sɛ wanwu fie? Ɔyare kɔda hospital? Wankɔda dɔkota nti wɔfrɛɛ me me Kwasiada adeɛ kyee Dwoada anɔpa na yɛka kyerɛɛ me sɛ wawu. Deɛn na ɛkuu no? Awo. Ok mama toa so nti wo kaa sɛ wo ba no Frimpong ne nkɔhwɛ no ɔkɔɔ ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Nti wɔn kɔ no hɔ na yɛfrɛ sɛ maame ei wo ba no awu ampa. Ɛna mese so wawu deɛ a wonnya no obi kurom ɔmfa m'adeɛ mmrɛ me. Ao. Nti wɔn de no bɛtoo pram so dɔkota nti bɔɔ bɛyɛ sɛ nnɔnum kɔbɔ nnɔnsia no na yɛde no aba. Nti abusua no nyinaa bɛhyia me fie ɛna yɛretwɛn wɔn a yɛkɔ. Nti ɛhɔ akwansin ɛna nnipa bi firi kaa no mu siiɛ. Nnipa bɛyɛ sɛ du koraa bɛbo. Ɛmaa yɛn akonnwa bisaa amanneɛ a wɔn amanneɛ ne sɛ, Bra bootu yere no se ɛmmɛka nkyerɛ me sɛ bootu. Na me sɛ, ah, na bootu ɔwɔ ye? Hmm. Na bootu no wɔ ne yere? Wɔ ne yere, sɛ wɔde ɔsena adamfo no no, busuani biara nkɔyɛɛ ne ho adeɛ da. Obiara nnim baabi a mmabaawa yi kura fire. Okay. Na me sɛ bootu ɔwɔ ye? Ah, ɛnneɛ na mɛfrɛ ne papa abisa no, na ebia na ɔne ne ba no akɔyɛ ɔbaa bi ho adeɛ. Nti mefrɛɛ ne papa, ne papa se daabi, mennim ho hwee. Na mese no, yaanom, ɛnneɛ monsan nkɔ. Mentumi nka sɛ bootu. Saa berɛ no, bootu yere korɔ no wamma bi, wanhu nipa korɔ, ne nkurɔfoɔ nko ara na ɛbaeɛ. Nti adeɛ kyee wɔn san baeɛ. Ɛne sɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no sɛɛ na ɔbaa yi ankasa baa bi. Okay. Ɔbaeɛ. Ɛneɛ nkɔmmɔdidie no amanneɛ ara ne sɛ ɔpa me kyɛw ne ne ɔda fam. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti n'amanneɛ ara ne sɛ ɔpa me kyɛw. Mma no nyɛ kuna. Bootu kuna. Ɛna me sɛ ee na adɛ kuna no wonte aseɛ. Me ba no te aseɛ wanyɛ wo ho adeɛ. Wawu. Ɔkɔ nti afei na mekɔyɛ wo ho adeɛ ama abusuafoɔ ansa na wabɛyɛ wo kuna. Nti ɔno Asante amammerɛ ɛnkyerɛ saa. Na sɛ akwadaa wei no koraa na ne maame baa sɛ mema no nyɛ kunu a, nka mɛma no ɛfiri sɛ m'agyapadeɛ wɔ me hɔ. Nti wo deɛ, mennim baabi a wofire, wo mma koraa, kurom ha koraa wobɛba no, wosrɛ obi ma ɔkyerɛ wo fie ha kwan. Wonnim hɔ. Nti eh, me mama me ba o, eh, buroni anhyɛ da amma wo awo hɔ sɛ bi a maame, Kwabena maame, eh, me ne wo ba no na ɛwɔ hɔ, na wei deɛ mekura brodo bi mede bɛkyea wo anaa me ara mebɛyi me ho adi. Meboaa wɔn ankasa maa nna tɔ wɔn kɔn de reto me so. Manhunu bi da, na bɛrima no kɔwu a na wayɛ kuna. Ok, nti me ba o, yɛnkɔ yɛn akyi kakra. Ɛberɛ a wokɔɔ fie hɔ a wokɔtoo no a wobisaa wo ba Kwabena sɛ, eh, abaayewa yi wɔyɛ hwan? Ɔkaa sɛ n'adamfo no. Ɛdii sɛn ansa na Kwabena bɛfiri mu? Ao, awo, ɛkyɛree. Ɛkyɛɛ paa. Mm, ɛkyɛree bɛɛ mfie bɛ, na wɔkɔɔ ne fie hɔ koraa mpo no, ɔnyɛ mfie bɛyɛ num anaa nsia. Okay. Ɛkyɛree. Okay. Mmabaawa yi, wɔammɛtoa me so da, meyare nti obi firi baabi ba ɔsɛ sɔre nana na mfa nkɔ dɔkota na wuwu. Ei, menyare bi kodaa ne agye me ato hɔ. Obiara mpo nim sɛ ɛde me bɛba. Menya, mensi anka nokorɛ, yɛ fie yi nkyerɛ wɔ hɔ. Me maame, naano Easter yi a na ɔwuiɛ. Oh, wo maame? Naano Easter yi. Wow, mama onyaa sɛn? Me maame nyaa 130. Wow! Me, menya wɔ aduɔkono me ɛnan. 94. Sɛ sia me ti hɔ. Ɛnna wobɛbɔ mpaeɛ ama me ansa wakɔ wae. Nyame nhyira wo, wobɛdi saa nso so. Amen, amen. Mama, nti me ba o, yɛnhwɛ awuo no mu no, wɔnom a wɔnom kɔɔeɛ kɔkɔhwɛɛ sɛ Kwabena awuo no, amaneɛ bɛn na ɛbɛbɔɔ wo? Postmortem a moyɛeɛ na ɛse sɛn? Coroner's report a doctors de maa mo na ɛse sɛn? Awo deɛ mennim mu. Nanso wɔbɛka kyerɛ me sɛ me ba no awu. Nti nkrataa a wɔde maeɛ nyinaa nkwadaa no de baeɛ. Nti ɛno nso yɛde baeɛ. Nti me deɛ. Nti moampaapae no? Me deɛ mennim. Mantumi ankɔhwɛ me ba no bi. Mentumi ankɔhwɛ me ba no. Ɛ ɛ me ba o, ɛ ɛ kwa ɛ wo din de sɛn? Nana Boateng? Wɔde ne too ne ho. Okay, wo papa firi mu no, ɛ ɛ wokɔɔ baabi a ɔwuiɛ no? Woankɔ hɔ bi? Na mo mo yɛɛ postmortem no, doctor kaa sɛn? Pacho postmortem deɛ yɛanyɛ bi. Moanyɛ bi? Adɛn ntia? Ɛfiri sɛ obiara wu a, yɛyɛ postmortem. Obi a wanwu fie na wakɔwu akwantinfi, deɛn na wɔn si ɛkuu no? Ɛno deɛ wɔma wɔma anka. Asɛm no mu ɔwerɛ mo. Ɛnni krataa no mu. Deɛ menyɛ sure. Ma memmisa broni, bɛrima no, Kwabena, dɛn na ɛkuu no? Me no ɔyɛ adwuma wɔ Amponya ase, me me wɔ fie ase. Okay. Nti me me ba hɔ ɔka kyerɛ me sɛ me deɛ menhwɛ fie hɔ na mensiesie fie hɔ no. Nti no sɛ sɛ me mmɔ nkuro anaasɛ. Aha mepɛ ewuo no mu hɔ no ebi a sɛ ɛyɛ den a ɔkɔɔyɛ no wo ne no kasa. Owuiɛ no mekɔ anwum awia wɔn bɛfaa me kɔ Atasomaa so ɛhɔ na me nua mu wɔ me mante nti wɔn de me baayɛ no ansa na wɔn kɔbɔ sɔfo bi amaneɛ Okay. ama wɔabɛbɔ me amaneɛ a wɔn yeree me Ah. mante ne yareɛ ɔfrɛ me Kwasiada. Sɛ Dwoada, wɔfrɛɛ me anɔpa sɛ memmra Atasoma ase no a, me plɔt bi a matɔ no, obi pɛ sɛ ɔgyeɛ. Enti mekɔeɛ no, sɛ wɔresi m'akyiri kwan a, kyerɛ sɛ menhunu hwee. Ɛnna mekɔeɛ. Nti anwummerɛ, awia kakra na ɛbaeɛ na wɔkɔbɔɔ ɔsɔfo bi amanneɛ wɔ yɛn hɔ. Ɛnna wɔbɛ, ɔde mfatoho bɛyɛɛ a na wɔyeree me na wɔbɔɔ me amanneɛ. Me, mante ne yareɛ. Okay, nti dɛn na ɛkuu no? Ɔdaeɛ na wante n'ani anaa? Ɔse ayi, ayi, Kwasiada na ɔwɔ fie na ɔse n'akoma. Saa. Saa na me deɛ wɔn Me ka ba, kyerɛɛ me. ɛ ɛ Akuma, yɛ wo mic no yie. Wɔ ɛɛ hmm. Wɔfa aseɛ, pagya, yere mu, ahaa. Na bra w'anim kakra, brɛ, bɛn adeɛ no kakra. Ɛyɛ, ɛhɔ ara yɛ, ɛhɔ ara yɛ. Kyɛ, wo deɛ hyɛ kɔna no so hɔ ara, kɔ, kɔ w'akyi. Kafra. Ɛ ɛ wo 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 wɔfa, ɛdeɛn na ɛkuu no? Mepakyɛw, sɛdeɛ me nana reka no, ɛno ara ne sɛ yɛ koraa deɛ Monday no ahomakye, Monday no ahomakye, ɛna asɛ calls no ɛrebeba, obi nhu deɛ ɔreka, nti me na mefrɛɛ deɛ ɔfrɛɛ wɔn no, na mese ah bra, wose me wɔfa n'abusuafoɔ mmra yɛ ɛɛ ɛbo ase, ebia na biribi asi na abusua no ammoa wɔn ho amma, ɛdeɛn na asi? Ɛna ɔse maame woyɛ hwan? Ɛna mese bra boat na ɛwɔ faase ne me. Nti meka kyerɛ wo a deɛn na ɛbɛsi? Na mese wobɛtumi aka akyerɛ deɛn na asi? Ɛna ɔse ɛneɛ wowɔ fa. Yɛkɔtoo sɛ ɔda dua bi ase. Ae. Yɛkɔtoo sɛ ɔda dua bi ase. Na wɔn a wɔwɔ fie no deɛ wɔka kyerɛɛ sɛ obi sɛ ɔmfa pumping machine mmrɛ no. Nti yɛn yɛkɔduruiɛ no, na kyerɛ sɛ wɔwɔ hɔ a wayɛ mmerɛ. Ɛnna yɛpagyaa no de no too moto akyi. Nti yɛantumi amfa no ammɛduru Ɛboase. Wawu wɔ kwan mu. Nti wɔda Boase a wawu. Nti ɔmo de no wo kɔ hospital a doctors ɔmo wɔ form bi wɔ hɔ a ɛno yɛ BID brought in dead owu yɛ ansa ɔmo de no kɔ hospital anaa sɛn. Wohwɛ scene no deɛ a wɔwu wɔ kurom hɔ ansa na ɔmo de no rekɔ. Ɛna ɔmo a ɔmo de no kɔɔ yɛ hold anybody responsible. Wɔn sɛ yɛhu nipa bi a maame yi ba na ɛde no kɔɔ yɛ ɔno obroni ba ɛna ɛde me wɔfa kɔɔ gala no. Broni ba. Broni ba ɛna ɛde me wɔfa kɔɔ gala no. Ne ba Kwame ɛna ɛde me wɔfa kɔɔ gala no. Enti Kwame me me ba twɛn eh Broni wadaroma o wo ba no berɛ a awuo no siiɛ na ɔwɔ hɔ bi. Asɛm no mfitiaseɛ no, ɛwɔ sɛ moma mebɔ m'amanneɛ. Mɛmoaboa Na m'amanneɛ me mentie ba asɛm no. Mɛtie me ba. Mekunu no, na ɔyɛ biribi adwuma. So woahu? Enti ɔtuu kwan na ɔbaeɛ no a ne nneɛma nyinaa yɛɛ basaa no, na ɔse, Mɛsan akɔ Kintampo. Sista no a ɔfa bidie ma me no, makɔ akɔhu no. Okay. So wahu? Na Nti bɛrima no ɔyɛ yɛ bidie adwuma? ɔyɛ ne car body works. Okay. Ɛna me nso ɔka kyerɛ me sɛ memmɔ Hwɛ memmoa daabi no. o, me papa na ɔyɛ afu. Wo sɛ wopɛ sɛ ɔhyɛ ase a, me papa na ɔne me di nkɔmmɔ. Na ɔwɔ Ghana. To bo mɛma mɛma buroni mɛma Me ɔbɔ bɛkyerɛ amaneɛ maame nyinaa. wie no ase nyinaa Ae wei ae. mekyerɛ aseɛ tiatia ho. Aha na Nti mepɛ sɛ mehu ɔkɔkaa sɛ. bidiɛ no ɛna ɔmaa me maa no me mekɔyii sika ɛna ɔno nso de ne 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 car ayi a wɔyɛ body works no ɔse ɔntumi nyɛ. Nti ɔɔtɔn na ɔde aka me ne sika no ho na ɔde akɔfa bidie. Nti ɔbaeɛ no a ɔkɔfaa bidie no, yɛfrɛ no Adwoa Tuupale, ɔwɔ Kintampo. Nti ɔgyee bidie no, ɔmaa no bidie no bi na ɔde kɔɔ Nkran. Wɔn kɔtɔn ara bɛyɛ naawɔtwe Sɛ mmienu. wokyerɛ mu hɔ no koraa ɛbɛkyɛ. Na anka mebisa sɛ, Ansa na Kwame. akyire no, ɔsa, nyɛ Kwame a, na ɛyɛ me ba Akwasi. Ɛna ɔsaa bidie no, ɔsan de bi kɔɔ Amponyaase. Okay. Nti ɔde kɔɔ Amponyaase no, na wɔn kaa no kɔsɛeɛ. Nti kaa no kɔsɛeɛ no, na Wɔn se, Aha, yɛse yɛdi gala o, nti mom yɛnkɔ. Wɔne drɔbani ne mate no wɔn bɛyi bidie no ama nkurɔfoɔ. Ɛna wɔn kɔɔ baabi a wɔn di gala no. Okay. Nti wɔkɔɔ gala no, wɔse, ei, saa ha yɛyɛ gala sei. Ɛna wɔ, N'ani kaa kɔkaa no, hɔ. kaa no, wɔn tɔ, yɛɛ kaa no wie no, wɔn tɔn bidie no wieɛ. Nti wɔn tɔn wieɛ no wɔbaeɛ. Nti Ɛna na. ɔsɛ oburoni. Tobo, tobo. Maame Wode kama ato aka hɔ. yɛ akwasi na ɛyɛ gala, Kwame ɔkakae. Sɛ yɛnim wo ma no. Tie, me ba, me ba, mo deɛ monto mbo, monto mbo. Broni, na mepɛ sɛ, deɛ nka mebisa no tia, na moma deɛ Ah, si, sɛ me na me moma me bɔ ka amanneɛ. asɔ so. Nti ɔyɛ a ɛyɛ na Ewuo ɔsɛ no ɔbɛyɛ mu, gala no bi. tie, tie, ewuo no mu hɔ no, sɛ, deɛ na mepɛ sɛ mehu sɛ, sɛ na wo ba no wɔ gala no ase Dabi, a. dabi, dabi, wɔn kɔɔeɛ no, kyerɛ sɛ saa sika no a ɔde tɔn bidiɛ no, ɛna ɔsɛ ɔde kɔyɛ gala. Okay. Nti ɔkɔɔeɛ na me me kurom ni bi wɔ hɔ, ɛna wɔn kɔhuu no, nti ɛna ɔnoa aduane koraa de brɛ me kunu. Nti wɔn kɔ nya asaase no, wɔn kɔ bɔɔ tɛs no, na nyɛ. Na sika no wɔ aseɛ na ɔmo me ba no ka kyerɛ no sɛ daa adwuma no me me nka nokorɛ me nka nokorɛ ma me mfiri akɔse yɛ. Nana Boateng. Ɛɛ wote Kwame na ɛde ne kɔɔyɛ me ma no sɛ mɛma no ɔmo yɛ mmienu Kwame ɛna Akwasi Akwasi no na ɔno boat no ɛfrɛ no sɛ wɔmmra me yɛnkɔ ɔno na ɛyɛ saa adwuma no nyinaa nso. Bɛni na moabɔ amanneɛ tie o mekyerɛ sɛ ewuo ne baayɛ no Sɛ na obi wɔ kurom a wunni no a, deɛn na nipa no ka kyerɛ wo a ɛne Nipa no maame no koraa no, deɛ me no? no koraa no, na menni no. Akyire yi no na ɔno ɔhuu me ka kyerɛɛ me sɛ, Wo koraa no, wo ba no baeɛ no, na meyɛ aduane ma me yɛkɔhyiaa ayi ase wɔ kurom hɔ. Ɔkae sɛ, Wo ba no koraa baeɛ na meyɛ aduane ne braa bi koraa de ma wɔn. Ɛna mesɛ, Ah, braa no deɛ ɛyɛ me kunu. Enti nipa ko no, ɛberɛ a Nana Boateng refiri mu no, wɔtee? Na ɔnni hɔ nom. Na ɔnni hɔ. Ɛyɛ, ɛyɛ. Enti wo no se. Wɛɛ, wɔnom kɔtoo sɛ wayɛ mmerɛ. Wayɛ mmerɛ da dua bi ase. Okay. Ɛwɔ kurom hɔ. Okay. Ɛna yɛn deɛ, yɛn mu nipa biara nnim, ɛnni me wɔfa adwuma sɛ ebi a gala hɔ no deɛ, me wɔfa ho nipa biara nni hɔ. Madam yi ba, ɛna ɛse barima baako no a ɔreka no, ɛyɛ ne busuani. Ɛyɛ buroni busuani. Ae. Nti wo susuu sɛn? Mepɛ w'adwene. Time no a yɛyɛ tee sɛ adeɛ no happen no, at once no deɛ wontumi nka sɛ sɛ na na yɛrehwɛ sɛ ebia adeɛ no happen yɛ no either sɛ ne busuani bi koraa bɛ ma yɛahu ade koraa a ɛtoo me wɔfa no. Yɛanyɛ no saa o. Ɛno ara ne sɛ me wɔfa awu. Wɔnni danseni. Ɔnni adeɛ bi a ɛsiiɛ. Na deɛ yɛte ne sɛ nnipa bi sɛ wɔmfa, na me wɔfa de pumping machine maa. Enti nnipa no sɛ wɔmfa pumping machine no mbrɛ no. Wɔn a wɔdi adanseɛ wɔ kurom sɛ me wɔfa wɔ ne fufuo dii that very day no, ɔkɔeɛ no, ɛno ara no no, Wamma. wansan amma. Enti pumping machine tuu no nso up to date, yɛnhu nnipa a wɔgyee saa pumping machine tuu no firii me wɔfa hɔ. Nti wo w'adwene yɛ wo sɛn? Me na m'adwene yɛ me sɛ me wɔfa deɛ, obi na ɛkuu me wɔfa. Ok. Ne nyinaa mu moanyɛ postmortem? Mepakyɛw yɛanyɛ. Ok, ɛyɛ. Mama, sɛsɛi eh, wawu. Deɛn, deɛn na asi? Deɛn nti na wobaa ha? Na mema broni nkasa. Me, me, menyae. Aha, mese, deɛn nti na mobaa ha? Deɛ nti a ɛma mebaa ha nyinaa ne sɛ, me ba no wuiɛ no, me mpo mekaa sɛ wɔn nkɔhwɛ no n'adaka mu, na abarimaa de wɔ suutu aba so yi, ne yɛmfa mmɛhwɛ no. Wɔ mu a, mese, Nana, nya aboterɛ. Nti me bra panin wɔ Sunnwan na ɔde atadeɛ bɛhwɛɛ me ba yi, na yɛkɔsiee no. Enti yɛwieeɛ no, ababaawa yi kaa sɛ, Mma me mɛyɛ kuna no a, ɛsi me ma no nyɛ. Enti yɛ. Nti ɛyie no baabi? Wɔmaa no baabi? Naawɔtwe da wɔbae sɛ neɛ n'adamfo no no. Deɛ wo nim no no. Wontumi nsi nsɛm wɔ mma. Okay. Nyɛ ne yere no no. Yo. Abusua obiara nim sɛ ne yere no. Okay. Abusuafoɔ no koraa yɛba na yɛbusa wo ase a wobɛyɛ koraa wonkasa. Hmm. Mama toa so na mema Broni nkasa na kwadu a wabɔ no nyina ɔnyi ano. Ɛna wobɛka kyerɛ me sɛ kuna no mema anyɛ na mese daabi kuna deɛ yɛyɛ wɔ baa yɛayɛ no ho adeɛ me nso mede sika a yɛakɔyɛ wɔ ho adeɛ ama wabusua wabusuafoɔ koraa te sɛ mayɛ wɔ ho adeɛ a ɛbɛsiw me kɔɔto nti mabu yɛ kwasea nti me ba no ɔpɛ ho adeɛ a wɔtoɔ no nyɛ bɛrima a wɔntumi nware baa nyɛ ne ho adeɛ Kɔ so a wanyɛ wo ho adeɛ. Sɛ ne yere no koraa wanyɛ wo ho adeɛ. Nti owuo no akyi no, deɛn na Nti ɛsii? owuo no akyi no, ɛna maa yɛkɔhwɛɛ barima yi. Na adeɛ kyee Dwoada a yɛtenaa aseɛ no, ɛna yɛtoo yɛn nsa, wɔbɛayɛ Memeneda, wɔbɛayɛ Kwasiada. Nti Dwoada anɔpa na abusua yi tena aseɛ. Ɛna yɛfrɛɛ oburoni. Yɛfrɛɛ oburoni a ɔse ɔbɛba. Ɔbɛba, ɔbɛba. Afei deɛ kakra a, n'abusuafoɔ nnipa bɛyɛ nsia ɛna ɛbaeɛ. Yɛbisaa wɔn sɛ, Adɛn, na oburoni wɔ he? Enti oburoni so ɔyare nti ɔkɔ dɔkota. Akontaa da no. Da no. Asantefoɔ nso sɛ yɛsuaeɛ a yɛyi yadeɛ. Ɛno nti memaa nnipa kɔe sɛ yɛnkɔhwɛ sɛdeɛ ababaawa no ho teɛ. Nti sɛ anyɛ hwee koraa ɔda me ba dɛm. Yɛkɔe na yɛkɔhwɛeɛ a ampa buroni yare ofi dɔkota koraa na ɛbɛtoeɛ. Nti na buroni wo ho tɔ wo a bra. Nti ɔne abɛɛma no na ɛwɔ dan mu hɔ na deɛ ɛwɔ hɔ biara yɛne mo nka. Okay. Mekaeɛ a buroni wamma. Nti ɛyɛ a na mese yɛ akwadaa no wuiɛ anadwo yi anaa yɛaba. Nti ɛsɛ sɛ mekɔhwɛ n'adaka mu. Bi a na ɔde obi ka. Me nso a na obi nso de ne ka. Mebɛ sɛ Kwabena Boateng nso ɛnyɛ sɛbe gyimifoɔ. So obi de ne ka na wɔntwerɛ ho krataa. Nti monkɔhwɛ n'adaka mu. Yɛkɔhwɛ adaka mu hɔ no, Ɔnni obiara ka. Okay. Na mmom nkrataa a yɛhunu yɛ wɔn a yɛaha afie, yɛn nkrataa. Okay. Ɛna ɛwɔ mu. Yo, nti mama deɛ nti na deɛ deɛ na asie. Deɛ asie ne sɛ wɔn yɛ yɛ na ba no baako sɛ ah bra bootu ne fie nkrataa na wɔ me hɔ na ano yɛ na ɔbɛgye yɛn nso yɛhwehwɛ nneɛma mu enim. Oburoni na nkrataa no wɔ oburoni fie de akɔgye bosea. Ee. Wo ne hwan na de kɔgye bosea so ne bra bootu. Na nipa no yɛ hwan a wanka? Na me mma yi bae. Nti wɔn bae koraa, me mpo meyɛɛ wɔn sɛ wɔyɛ gyimifoɔ. Asoa wo, ɛdeɛn asɛm pa bɛn na ɛsɛ sɛ woka kyerɛ me a woammɛka ankyerɛ me? Na sɛ me saa berɛ nyinaa meyare, sɛ yɛde me kɔ a bi a ɛnneɛ anka dansa ebia oburoni nka ɛnyɛ papa. Nti yɛamfa me ankɔ na yɛbɛka wei kyerɛ me. Ɛna mese mate na moyɛ dɛn? Na wɔn se wɔfa sɛ yɛbɛsan akɔ. Yɛankɔ, babaa yi nso ammɛka hwee da. Akontaa da no wamma. Ne ho tɔɔ no akyi wamma. Na mmom mokɔbisaa nkrataa no mmom na ansa na buroni ka sɛ. Ɔde akɔgye bosea. Okay. Sɛn? Bosea sɛn? Wanka. Enti wanka no akyiri no, ɛna ɔbaa. Mewɔ hɔnom ara na Buronya no mu. Me ba no barima no baeɛ sɛ, Aha, dan wɔ hɔ na menyaa kɔɔl. Hwan a? Ɔse, Bra bɔɔto yi. Na mese, Ah, bra bɔɔto yere ne hwan? Ɛna ɔse, Ɛyɛ me o, buroni. Nti me bo fuu koraa ma mekatee fon no. Nti menyaa aboterɛ ara na mese, Daabi, mɛsan afrɛ nipa korɔ na mahwɛ nama no. Nti mefrɛɛ nipa korɔ hwɛɛ nama no twerɛɛ nama no guu hɔ. Nti akyire na menyaa adagye na mefrɛɛ na mese, Hwan na ɛfrɛɛ me da no a asɛ meyare nti mantumi anhu Nyɛ sɛ nipa ɔno no korɔ. wotwaa atorɔ mama? Metwaa atorɔ. Okay. Nti manhu nipa korɔ no, hwan a? Ɛna ɔse, ɛyɛ bootu, ababaawa no a yɛ a wɔwɔ bootu hɔ no. Ɛna mese, oh, ɛndeɛ na manhu nipa korɔ nti na masan mafrɛ no. Ɛna ɔse, maame neɛ wobɛte me nka. Na mese, mate. Nti da no me Buronya no mu, mewɔ hɔ na me ba barima no a ɔdi bootu di n'akyi no, ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ ɔne ne yere, me ne wɔn didi nkɔmmɔ a, nti asɛm a ɔbaeɛ bɛka kyerɛɛ me ara ne sɛ, me mebɔɔ no amanneɛ sɛ Afia frɛɛ me ne sei ne sei ne sei ɛna ɔkaeɛ. Ɛna ɔse ɛnneɛ maame ɛno nti koraa na mebaa ha. Na Afia Me me phone baabi me kɔ faeɛ a wasan de sika 3 million sɛ me nfa mi na aburo nyadeɛ no ɛna nse na me wɔne bɔ Efia no yɛ hwan? Yɛ ya. Okay. Wɔne bɔ sika ɛna wɔne wɔn sɛ sɛ fuo kunu no ɔsɛn di no no wɔ brɛ me buro nyadeɛ da na ɛnɛ wɔn na ɔbrɛ buro nyadeɛ nti me srɛ nkaa me yia ɛna ma se no sɛ nana sɛ sɛ asɛ manso bi yɛ aba wɔn ntam nti ne ababaawa no nyɛ fidi wo ne yɛ fidi a Deɛ ɔwɔ biara no, wo nsa bɛka. Enti wo deɛ gye adeɛ no si hɔ. Ɛna sɛ mate, megye adeɛ no, sika no. Ɛna da no yɛ hɔ nom ara na fie, ɔne aberanteɛ bi baeɛ, ɛna ɛwɔ ba kosua kreti baako, emido, asikyire, ɛdeɛ bɛ ɛdeɛ bɛ nneɛma ɛkekakeka ho, ɔde baeɛ. Nti ɛda no na ka mebisa no sɛ, Fia, saa kasa wɔ yi no ayɛ a woanka no, mante aseɛ. Ɛna ahɔhoɔ nso aba yɛn nkyɛn na mekaa m'ano toom. Okay. Nti edii na wɔn no ababaawa aberanteɛ bi nso awu wɔ yɛn kurom hɔ. Nti mewɔ hɔ nom na fie abaeɛ, ɔbaa na ɔbɛkyeaa me na maa no akwaaba di amaneɛ wɔ ba ababaawa no a wɔyɛ kuna no wɔn no busuani ɛna ɔse ɔba no aba abɛkyea me. Nti nkyea no mu na mebisa ababaawa yi sɛ, Afia, adeɛ wɔ no a wɔyɛɛ deɛ Nyame no ɛyɛɛ me ya. Wose moakɔbɔ bosea, ka nipa korɔ nso a wose wonka. Adɛn nti na woyɛ saa? Efie, efie, efie no a bɛrima no siiɛ no, ɛna ɔde ho nkrataa kɔbɔ bosea. Nti nka na ɔpɛ bank korɔ, sɛ bi a bank ha anaasɛ ha na wɔkɔbɔɔ no. Ɛna ɔse, Maame, sika no nyinaa ɛyɛɛ ɔpepe ɔha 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 ɛnan. Ɛyɛ sɛ 400 million tete sika no. Ɛna mese, Ei, ɛna Kwabena ntumi anka. Na me deɛ me ba no ka kyerɛ me sɛ wɔde wo ka hundred million. Na mebisa no sɛ fiade adwuma na ɔyɛ a ɔnya hundred million maa wo? Ɛna ɔse ne wɔfa ɛwɔ aburokyire ɛna ɔse ɔpɛ sika kɔtɔ kɔmpini bi ɛna ɔmaa no sika hundred no. Nti ɔbaa no na mebisa no Kwabena ababaawa no sika watua? Ɔse maame mentua na mmom mɛtua. Baabi a mebɛba biara na asɛm biara wɔ hɔnom na sɛ ɛbɛto wo a, ɛyɛ sononko. Me ba yi baeɛ bɛka kyerɛ me sɛ maame menni obiara ka na akwadaa no bɛhwɛ no. Nti akwadaa no hwɛ no kae na ɛyɛɛ me dope. Nti mantumi ammisa no sɛ na fie sika watua. Okay, ɛna ɔde firi mu. Na mebɛɛ kɔeɛ a wamma. Afiase me ba no deɛ wɔne no ka, saa ka no a meka no koraa deɛ wɔne no ka, watua wɔne no ka. Na mmom nipa no a wɔde no ka yɛ ka foforɔ. Na mese mate. Nti abusuafoɔ hyiaeɛ ɛne ɛkaa na mese yɛyɛ asɔre mmara kyerɛ sɛ sɛ onipa no wu na ade obi ka na sɛ wantua a akonnwa koraa yɛma no bi ntena so. Nti sɛ onipa no wu da hɔ a yɛbusa wo a wonim sɛ ɔde wo ka no bɛka na abusua yɛtua yɛntua na yɛsɔ mu a ne yɛasɔ mu. Na ne wu akyi no yɛmpɛ sɛ obi bɛka biribi saa. Enti mesrɛ mo sɛ ababaawa no aka saa a monsɔ ka no mu. Na mo asɔre bɛn na mokɔ? Meyɛ Kramoni. Okay, okay. Monsɔ ka no mu, na ka deɛ nso yɛhia, ɛno mu a ɛbɛdwo. Okay. Nti yɛkaeɛ no, aberanteɛ yi ate aseɛ, ɛneɛ abusuafoɔ nso yɛsrɛ no, sɛ yɛn nsa hye n'anum, ɛna ɔno nso ɔpae abambam. Nti yɛka nea ɔbɛgyaa yɛn na ɔnka yɛn, na abusuafoɔ hɛ nnawɔtwe mmienu. Nti nnawɔtwe mmienu no ɔbaa no yɛnyɛ bi ama no. Okay. Ɛne ɛsɛn sɛ agya, kɔgyina. Na bɛbi yɛ da foforɔ. Aberanteɛ baeɛ ɔsɛ naawɔtwe ɔne ɔbaa yi a na ɛbaeɛ. Ɛyɛ aberanteɛ bɛn? Wɔyɛ adwuma bank anaa? Maame ne ne no me ne no ɔsɛ ɔyɛ sɔfo. Sika no yɛ sɛn 400 no ara? Bɛɛma yi nso baeɛ ɔde 500 asa aka ho sɛ ne ba no saa bɛgyee 500 kaa ho. Ɛ ɛ 500 sɛn mama? 5000 Ghana. Ahanum. Okay. Ɔha ɔha aduonum. Okay. Nkaa no ho na ɛyɛ 450. 450 million. Ti 45,000 Ghana cedis sesei. Yɛ sika yi. Ae ae. Nti na mede kɔɔ dada no mu maa wo no. Nti sɔfo korɔ no baeɛ no na ɔse ɔno na ɛbɔɔ wo ba no bosea. Ɛna yɛbisaa no sɛ, Agya, na wobɔ bosea? Ɔse, Daabi. Na woyɛ deɛ? Ɔse ɔyɛ sɔfo. Ɛna mma no bisaa no sɛ, Mesrɛ wo o, wɔne maame na ɛbɔbɔ bosea, busuani bɛn na na ɛka ho? Ɔse, Busuani biara nka ho. Na krataa a me ba no twerɛ too so sɛ, Magye obi sika sei, mahwɛ ne da sei, manya a wɔmmɛtɔn me fie no wɔ he? Ɔse wammene bi. Ante nhyehyɛeɛ no ne sɛ sɛ wannya sika no a, wɔbɛtɔn, ɔde ne fie no. Twa krataa no wɔ hɔ nti ne ɔno ɔbɛtɔn ne fie no. Oh! Ɛna me ba nso wantwerɛ krataa biara sɛ wɔde ka wɔ n'adakaa mu anaasɛ baabiara. Okay mama nti ɛno ara nti na mobaeɛ? Ɛna tio, barima no ne ɔbɛyɛ sɛdeɛ ɛsi gu me so no, ɔhemaa, menyɛ ho na na meyɛ mo ahene. Ɔmo bɛgye ɔmo sika. Bɛgye sika, me nso menni bi wɔ dan mu. Ɛna me nso saa mo mo ayi, mefiri Otwi no kɔ pɛn so. Na mahwɛ abɛdu naane yi ara, ɔbaa Adwoa na abɛdu ɔhemaa yi. Nti deɛ na mɛkɔ akɔka m'asɛm akyerɛ abusuafoɔ yi, sie ne yɛn sie bi ne yɛn bi asɛ. Nso nipa kɔ ha kɔ bɔ bosea nte sɛ na wamfa agyapadeɛ bi ankɔ kɔdɛ wɔ nhyɛ. Hɛ! Mebɔ bosea nti papa me ba no kɔ ɔbɛkyerɛ wo. Dansefoɔ biara mma mu. Obiara nni hɔ. Ɔno ara ne owura no ne barima baako a ɔka ho na yɛgyee saa sika no. Ok eh eh mama mate mɛma mɛbɛma broni ayi nsɛm a waka yi ano na tutu mirika bra ɛyɛ Facebook na afei ɛyɛ YouTube fa wo TV no to Adom TV MCR mo ayɛ krado a yɛmfa bɛɛma no n'agyapadeɛ a wɔwɔ ne nneɛma a wɔwɔ a na ɔte aseɛ ne berɛ a wɔbɔɔyɛ na afei Cars ahodoɔ a wɔwɔ ne adeɛ no nyinaa no yɛnhwɛ eh mama yɛnkɔ wo ba no na ma me ne car wei ɛyɛ 207 meboa anaa wonim car korɔ? Ɛyɛ 207 Benz bus. Benz bus okay nti wei na ɛhwan dea? Me papa dea. Ɛyɛ wo papa dea okay yɛnkɔ yɛnkɔ yɛn anim yɛnkɔ yɛn ɛnɛ 207 eh, Facebook ne YouTube foɔ yɛnhwɛ price no ma yɛnhwɛ wei yɛ Benz bus o ɛnyɛ ɛyi o. Ah ok me mehwɛɛ anim no na menim sɛ ɛyɛ eh, 207 van. Wei yɛ Benz eh, bus ankasa. Six seater. Ok ok wei ɛyɛ Mazda anaa m'ani so a? Ok wei yɛ Mazda Ovan ɛyɛ bus. Wei nso yɛ wo papa dea? Ok yɛnkɔ yɛn anim. Pakyɛ ntɛntɛntɛm na broni wɔ ha mema no nkasa. Ɛɛ ɛdeɛ ebiem kaa bɛɛ deɛ na ɛba deɛ na ɛba gɛs na mehwɛ. Car bɛn na ɛba? Car bɛn na ɛba? Car bɛn na ɛba? Ee, akyɛ o. Dabi, wei nyɛ Tundra. Okay, wei yɛ dɛn? Man diesel. Wei nso so yɛ cargo car kɛseɛ yɛ a ɛnɛ ne tae baako koraa pae a woyɛ car wura ne yɛfrɛ ofie a wo nsono mu te. Yɛnkɔ yɛn anim, deɛ na ɛba? Hwan na ɛbɛ gɛse deɛ ɛba ɛdeɛn wo se deɛ adeɛ tundra ɛnyɛ tundra na ɛba deɛ na ɛba biom asa na yɛnkɔ anim ok mmiɛnsa yi ɛna wɔnom de maayɛ mmiɛnsa yi nyinaa no ɛne efie a yɛka ho asɛm yi ɛbu 40,000 45,000 Ghana cedis wani akɔ aba na ho te sɛ yo maame nso wɔbɛtoo ne ba ɛyɛ Boakye efie wɔbisaa ne ba no Ma ɔkaa sɛ, N'adamfo na ɛne wo. Ɛyɛ dɛn na wobɛyɛɛ yere ma afei wokɔpa akyɛw sɛ wobɛyɛ kuna nom ne adeɛ? Efie a barima no siiɛ na yɛde ato soɔ no. Wei ni, wei yɛ hefa? Wei, efie wei wɔ fie yi ase. Okay, okay. Sɛ wei no wobaeɛ na Kwabena asi n'adeɛ dada? Na wasi. Okay, okay. Enti efie wei ka barima no agyapadeɛ ho. Eh, Boni, bɔ me nkɔmmɔ, yɛnkɔ. Mepaakyɛw o, me metɔn nneɛma wɔ KAT anim hɔ. Okay. Baabi a sɛ yɛasi dwamono no a yɛnnya mmieeɛ no, ɛhɔ na mewɔ. Okay. Nti time biara no, wɔbɛtwam akɔ Maadzi a, no bi wɔ hɔ a, ɛdu amango berɛ nso a, mekɔfa amango, bi wɔ hɔ a mekɔ Bɔkɔ. Ebi wɔ hɔ nso a, ɛbue sukuu a, metɔn gɛlɛ, asikyire ne do, tɔn brown, nneɛma bebree. Ɛdu Buronya berɛ a, metumi kɔfa nkwadaa mpaboa ne mpanimfoɔ deɛ na matɔn. Nti wɔyɛeɛ na wɔgyee me number. Na ɔhwɛɛ me nsa na kaa nhyɛ me. Na ɔse n'ani gye me ho. Papa no na ɛkaa saa. Nti ɔbaa a na wabɛtɔ amango no bi na mato no so. Nti me nan yɛɛ me ya. Mfa sɛ two. 2015. 20 meba 2013. Okay. Kyerɛ sɛ na me ne no hyɛɛhyɛ hɔ. Nti akyire no 2015 na wei mu kɔ sukuu. Kwabena deɛ ɔne ne ba baabi a metɔn nneɛma no. Okay, ɛnti Kwabena deɛ ɔnim wo? Ɔnim me. Nti ɔba a metwa gari, lo olo nkate nti metwa mmiɛnsa ne yɛabue sukuu a ɔrekɔ sukuu. Na matwa nido, na mayi hyetɔɔ bi de abrɛ me na sɛ mentɔn me deɛ kakra da so na mayi aka ne ho. Na mama no asikyire aka ho na mese saa tɔ hyetɔ no bi ka ho na kɔtɔ nido papa no bi ka ho na fa ma no. Nti meyɛ a mehyehyɛ a adeɛ ma me menni wei ne ntwe manso o. Na mede ama no sɛ fa kɔma no. Ba boat mehuu no foforɔ saa mmerɛ bayerɛ wotɔ 20 cedis ɛte sɛ nnɛ 1 million anaa 2 million metɔ bi matɔ mo sachets matɔ anwa gyeene biribia mesɛ fa kɔma maame saa me wode ma wo ba no kora di adanseɛ. Mama na wamfa bayerɛ ne nneɛma ammrɛ wo. Ɔde brɛ me sɛ n'adamfo da koro. Na Ɔde brɛ me sɛ mede brɛ no mprɛnsa na ɔka kyerɛ me sɛ ɔmaame ayɛ no ungrateful nti ɔmfa biribiara nkɔma no. Ɔmaame ayɛ no dɛn? Ungrateful sɛ Boni ayɛ sɛ ɔse ɔyi ɔsi fie ama no ɔde bi maa ha yi na wɔsan nso brɛ no sika ɔka kyerɛ no sɛ sika ɔde ma no naawɔtwe no sua na mese bra boat mesrɛ wo mas maame no deɛ ne ne nyɛ akɔ so wo ankoa no ɔntom kora me ne wo bɛgyan kyerɛ sɛ bra no yɛnka n'asɛm o nakoma ɛdene ɛna mese bra boat mesrɛ wo ɛne wo maame nyɛ free okay nti meka m'anum nsɛm a ɛwɔ wiase nyinaa wɔammua me nti medi dwa no a ɛtɔ so mmiɛnsa no na mekɔɔ ne fie hɔ mekɔɔ ne bayerɛ ne mo ne si hɔ Na me sɛ, Adɛn woamfa ankɔma maame? Ɔse, Memfa nkɔ, mɛdi. Na me sɛ, Adɛn na ayɛ saa? Me ma bɔɔ ka nte sɛɛ na wo wobɛdi. Wahu? Wamfa ankɔ. Ɛna agya, meka me nsɛm nyinaa, ɔse ɔne ɔmaame nkasa. Nti ɔmaame no ara na ɛde pepaa kyɛw ara na ɔkɔɔ wɔn a wɔyɛ kaafoɔ mpanimfoɔ adwuma no, ɔkɔka kyerɛɛ wɔn na wɔn kaa sɛ, nti maame yi bɛtoo me hɔ efie hɔ. Nti wɔn ka wieɛ na me sɛ, Bra Bo, sɛ ɔne wo maame akasa deɛ a, fa me kɔ fie. Okay, saa berɛ na woatena Abrabɔ nkyɛn for how long? Na wo ne no atena bɛyɛ sɛn? Na me ne no atena bɛyɛ sɛ mfa no sɛ bɛyɛ ɛɛ na me ne no hyɛɛhyɛ hɔ no deɛ mfa no sɛ bɛyɛ 3 years ansa na meba atɔ nsu nso bɛyɛ afe. Na maame no baa hɔ na mesɛ ne fa me kɔ fie. Nti saa berɛ no abarimaa yi na ɔwɔ he? Na ɔwɔ maame hɔ bi? Ɔwɔ maame hɔ nti ebi wɔ hɔ a na waba. Patrɔ mɛtumi akasa kakra? Wo deɛ ma me nkasa nwie, mewie akasa. Wɔse wokɔ sukuu nyinaa no na ɔhwɛ wo na adɛn na wo maame no. Na wote wo papa nkyɛn, nyɛ me ne wo na ɛteɛ, ne yɛn nyinaa mu aduane nni. Nya mbaeɛ, nya aboterɛ Na me menya mmaeɛ. Na time bɛn na me nan yɛɛ me ya no? 2015 na nan yɛɛ ɔya a ɔbaa hɔ. 2015 na ɔbaa. 2015 ɛna ɔbaa ɔbaa hɔ. Na sɛ wo papa. 3 days time me ne me me kɔtoo obroni wɔ efie hɔ no ɛna me papa ka kyerɛɛ me sɛ n'adamfo na yɛato no aduro ɔtɔn gari ne asikyire no yɛato no aduro nti na wɔte sɔkɔban. Nti sɔkɔban na ɔmo te no ɛɛm ɔmo ni ɛɛm. Private wɔ hɔ Ɔmo ni nti ɛsɛ sɛ private mɛwiawia ahaa adeɛ ɔmo ni a private memmra ɛwɔ hɔnom na hɔ hɔ no deɛ nti deɛ ɔba yɛ toilet hyɛ hɔnom. patwan nti ɛno no mu hɔ na ɔbaeɛ nti ankyɛ biara na ɔmo nneɛma baeɛ ne ne like ne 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 ɔde ne dan mu nneɛma nyinaa ɛbaa me papa hɔ ɛna me papa ka kyerɛɛ me sɛ ɔmo advance ɛwɔ fie hɔ aso me papa anka ankyerɛ me sɛ ɔbaa ɛna mpatwo na Baabi a na yɛte no yɛ rɛnte wɔ Agogo, na ɛyɛ two bedrooms flat. Nti me me dan a na me me da mu no, ɛna mpakyɛw me papa de maa oburoni. Nti wɔnyɛ wo ɔne wo papa na na ɛda? Mpakyɛw Sɛ daabi. bi a nka ɔba a ɔne ne wɔ hɔ, Mpakyɛw a daabi. waba Me nan yɛ abɛtena me ya ne no na nkyɛn. na me meda saa dan no mu. Me ne nnɛteɛ, me ne nnɛteɛ ɛnoa aduane nyinaa yɛ biribiara Kwabena ano kyerɛ sɛ wɔyi me bonniayɛ no ɛyɛ me nwanwa. Nti mpakyɛw o, Ɛyɛ me ba me o. nwanwa papapapapa. Me meka kyerɛ maame sɛ wɔnyɛ ayie koraa a wɔnka nkyerɛ me. Mehu ara sɛ wakɔ aba. So ɔho nti maame yi bɛtoo hɔ na ɔse bro ɛyi boat na wanya ɔbaa kama sei ɛna ankɔyɛ ne ho adeɛ. Saa na maame no kaeɛ ɔse afei deɛ boat sɛ n'adamfo ne me. Ɛna mese boat yi yɛaka a wɔmmua nti maame menoa mo mma wo anaa na ase mo deɛ wompɛ. Na Na saa wopɛ. time a na wo nan no yɛ wo ya no sɛ na abarimaa yi so ɔne ɔpapa na ɛda meba Yɛn mɛto nyinaa a na ɛteɛ. ok na wo papa ɛkɔ kɔ da maame yi dɛm? Mpakyɛw daabi o. For how long? Ne nan no deɛ mɛtumi aka sɛ ɛyɛ lastee bɛyɛ yie ansa na ne ho tɔ no. Nti afe no mu nyinaa ɔbaa a ɔne no wɔ hɔ wankɔda ne nkyɛn anadwo da. Nti akyire no ne ɛna ne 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 mma girls two ɛbaa hɔ because me me papa deɛ that time ne m'ani afi kakra nti na ɔne me di ɛtɔ da ɔkɔ magazine koraa no a me na me ne ne ɛkɔ baabi a ɔbɛkɔ biara. Ɔne maame sɛdeɛ wo ne ne nsɛm yɛ kama. Me ne me maame sɛ wo ne ne nsɛm yɛ kama. Me step mother yi mɛma no step mother because me respect no paa ɛduru time bi ɛduru time bi time a nneɛma hyɛ aseɛ ɛyɛ. den ama me papa. Mempɛ sɛ mɛmo akɔ akyiri. Deɛ na mepɛ sɛ mehu ne sɛ, wo se ɔbaeɛ no. Ne ebi na yɛ ntɛm na mekyia no koraa no ɔmfi na ɔyɛ aduane koraa na ɔma me. Tie, tie. Na ɔmo yɛ aduane, na ɔmo yɛ aduane, ɔmo yɛ aduane Yɛnnuru hɔ, yɛnnuru hɔ. Ɔmo yɛ aduane de hyɛ ɔmo dan mu. Ɔmo yɛ aduane de hyɛ dan mu. Ɔmo ma me. Mepɛ hu sɛ me ne me kunu ba bɛtena me ne ne nsɛm bɛyɛ basaa. Mepakyɛw nti, mepakyɛw o, eduru baabi, wo deɛ ɔnka nokorɛ, sɛ ɔde nneɛma, ɔde nneɛma ɛba na merebɛgye a, ɔmfa ma me, na me nso meboa. Ɔmo a ɔmo atɔ nsu. Obi a watɔ nsu biara nim, obi a ɔwɔ agogo, obi a ɔwɔ agogo biara nim saa asɛm yi. Agogo. Na every time na me papa mpɛ m'anim ahwɛ o, maame wei nti, nna wie secondary school. Ɛyɛ, mepakyɛw, mama toa so, yɛnkɔ. Enti me no, meyɛɛ adwuma no a wɔhuu me no, medi dwa de maa no sɛ ɔmfa nkɔma ɔmaame. Ɛsɛ ɛhɔ no koraa deɛ yɛba hɔ. Enti Kwabena nso kɔ sukuu no, metwitwa gɛle de ma no sɛ gye ma no na ɔmfa nkɔ. Na ɔbɛtɔ, ɔtua me ka. Na ɔne me na na ɛba, na meba bi. Na woba bi, na wohu sɛ megye sika. Na ɔgye, na ɔgye, na ɔtɔ gari ne asi ti. Ɛyɛ bɔ, ɛyɛ bɔ, wɔ ne fie a, ɛne sɛ wawu a, ɔbɛba abɛsrɛ me sɛ mɛyɛ kuna. Me ne nipa yi atena 13 years, manyɛ no bɔne da, me ne no anko da. Wahu? Mekyerɛ a, me se, sɛ anka wɔwuiɛ na wɔn emu efie na mba mambie no nti, ɛna mo se, me n'adamfo na ɛne me. Ɛnyɛ ne fie ne me. Wo ne nipa atena 13 years, obi na ɔba hɔ, ɔma wo ba hɔ. Me papa te aseɛ yɛ kɔ me papa fie hɔ no ɔka kyerɛ me papa sɛ me papa mma me nni sika na memfa nkɔ rɛnte mepa kyɛw no nso san wo ti san wo ti ɛna wo kaa dɛn mebisa kɛn. Kwabena sɛ ɔkɔ akɔyɛ daa no baako na mema ɔnkɔyɛ ne yɛn nyinaa nkɔtena hɔ yi. So wahu? Wo boat saa mmerɛ no na ne ho kyere no nti na ɔnni sika. Dabi ka deɛ wo kaeɛ. Ɛna me sɛ ɔma wo kɔ yɛ ne yɛn nyinaa nkɔ sɛ mmerɛ na ɔka kyerɛ me na deɛ Ɛnyɛ no. Me me ka adeɛ asa na me kaeɛ. Me saa kaa 207 nyinaa me to wɔkɔ London ayi London baeɛ na ɔkɔtɔɔ ansa na kyɛ wɔkɔ Germany. Enti no me saa Broni me ba me ba mpakyɛw. Ɔba na mba bɛto yɛn na ɛyɛ nsia na ɔsɛ ɔmaa lɛs baako. Ɛna ɔmaa ɔba nso baako na ɔba de kɔnya accident. Me ba no deɛ nyɛ ɔna de kɔnya accident Na ɔyɛɛ wɔn dɛn? kɔ ɔko wɔ kuro ɛna de kɔ kɔnya accident wɔ Bokuro. Ɔmo a ɔmo wɔ agogo drivers no nyinaa nim nti me papa ama ɔba car. Na na ɔma ɔmaa no car sɛ ɔtwi na ɔyɛ ne safe Ɛna ɛna car car no no yɛɛ yɛɛ dɛn? dɛn na ɔde n'adeɛ maa no ɛyɛ okuro. Me ba o, Broni, mepɛ sɛ mehu sɛ eh, papa no, na wo so wo ka no ara sɛ, fa me kɔ fie. Me kaa kaa kaa, wɔnyaa yie koraa wɔmmɔ me amaneɛ. Me kaa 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 sɛ fa me kɔ kyea wo maame. Wa, me kaa m'anum asɛm nyinaa wɔmfa me Adɛn na ankɔ. wo ara woamfa ne ho amfa Me wo nso ho no sɛ ankɔkyea menhunu efie hɔ no, menhunu hɔ nom. Woyɛ deɛ woahunu hɔ. Sɛ sɛ wɔhunu deɛ deɛ sɛ wɔn na ɛde me baa hɔ nom. Wato ayɛ a woka no ayɛ a woka no. Yere ho ana Sɛ ante nya abotire o. Menya abotire deɛ ama me werɛ ho ama me werɛ ho wadi ma wu. Dabi nya abotire. Nana na fie wusi wusi fie na sɛ wa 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 wamfeele wamplasta wankasere so a na yɛ fie. Anyɛ dɛ. Me na mede sika baeɛ a me ne ne yɛɛ daa no magye wɔtua me ka. Woannye wɔn? Wɔntua me ka. Ɛnneɛ ka no mmom na nka sɛ ɔde fie no papers a ne wakɔbɔ bosea. Ka wo ho. Dabi, sɛ akyire no ansa na wɔkɔ akɔyɛ gala no. Me papa, Ɛna ɔse. me papa ka kyerɛɛ me. Monya aboterɛ, monya aboterɛ, monya aboterɛ, ma, maame, tobo, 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 maame, mpakyɛ ha nye kom. Wate? Boni, nka me mma, nka me mma deɛ yɛmfa nka asɛm. Asɛm bi aba a, ano na yɛde ka. Sɛ me ba Meba, ka tobo, kyerɛ me sɛ. meba, meba, nyɛ deɛ ɔka kyerɛ wo. Aha wobaeɛ, panyimfoɔ nie, yɛnkum nnipa ha. Woba ma yɛ ɔkaakae. Menyɛ ɔkaakae. Nti yɛredi nkɔmmɔ. Woate Ɛsɛ aseɛ? meka sɛ ɔmo wo wabɔ nkuro awie. Mankasa. Wo nso mebɔ me deɛ wei aso wei aso. Oh dabi dabi nya aboterɛ. Pakyɛw monyɛ komm. Boni, baabi a mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ no firi ba, akwadaa yi, wontumi ntena ha nka sɛ baabi a ɔnim sɛ ɔpapa mpena ne ho because ɛyɛ dɛn a sɛdeɛ ah wo ne wo ne wo ne no atena wo ne no atena 13 years deɛ a. Mm. Kwabena de biribi na esi wo. Kwabena na ɔhu fufuo wɔ sei ɔse mante na mene ne teɛ no na ayɛ dɛ wakyerɛ me fufuo wɔ hɔ akora na aka kyerɛ me. Nanso wo se mennya wo hwee da. Na sesei no wo no sɛ wo. Mennya wo hwee da. Nana Boateng meba meba. Sɛ metɔ gɛɛla a me me wo wo wɔde me ba ama adwoa wɔ Gyae na mensa no asɛm bi koraa mma wo meba. Ɔnyaa kaa mae. Tie. Wɔde me ba yɛ ne ba na mo nso mede wo yɛ me ba wo ne m'adwoa nyinaa mo bɔ nnwom na mo sa na mo di agorɔ me so Kwabena na adi first na wasɔ sum mu. Tie tie me maame mepakyɛw yɛ koom yɛ koom. Moamma mankasa a moamma no ankasa ama me nso mammisa a yɛbɛtena ha wei bɛka wei bɛka ne yɛapɔn o. Nana Boateng I want you to accept the fact sɛ so far sɛ maame yi wotumi kaa sɛ wɔnoa aduane koraa na ɔma wo na ɛyɛ ɔya no kyerɛ sɛ later on sɛ ahyɛseɛ koraa na wonim sɛ wo papa bi no no a akyire wobɛhunu sɛ wo papa ne no wɔ hɔ meboa? Me me deɛ ah. No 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 akyire wobɛhunu sɛ sɛdeɛ wasi atena fie hɔ akyɛ no deɛ ɛyɛ dɛn ara a wo papa bi bi no no because ɔde ne nneɛma baeɛ ɔde ne mma baeɛ. For the benefit of the doubt, yɛbɛka sɛ, but me papa ankasa anka sɛ. Wanka but baabi a wanyini aduru yi ne sɛdeɛ wo ho si yɛ fɛ yi, ɛyɛ dɛn a wobɛhunu? Meboa. Me ne no atena mfeɛ 13 nti me kunu no no. Menim wo na ɔbaa hɔ nom, wobaa atɔ nsu. Mekaa sɛ Bolt fa me kɔ fie, ɔse me ɔmfa me nkɔ. Na ɔpɛ wo? Ɔmpɛ me. Ɔmpɛ bɛɛma, ɔbɛɛma mpɛ wo a, ɔne wo bɛtena hɔ mfeɛ 13. Ɛyɛ ɛyɛ ɔda ɔda aha nyɛ koom aha nyɛ koom aha nyɛ koom aha nyɛ koom Doni maame awo tie tie seesei wonim sɛ wonim sɛ. Ɛɛ, ɔbaa yi, ɛyɛ dɛn ara a, wɔne barima no atena sɛdeɛ wɔreka mfie ne adeɛ no deɛ, ɔbɛka sɛ ne kunu, ɛwom wanyɛ ne ho adeɛ, yɛgye tom saa. Nanso ɛfa bi, wɔne no atena, yɛnhwɛ hɔ no nso. Mama woate m'aseɛ, me ba, pakyɛw, w'ani die. Ɛfa bi, wɔne no atena, yɛ a Nana Boateng di ho adanseɛ sɛ maame yi koraa tu bɛtenaa fie hɔ. Nti hɔ no deɛ, ma yɛnsusu mpiapia hɔ no ngu ne so. Wɔne no atwe mpena. Wate a? Wanyɛ ne ho adeɛ, yɛgye tom, but wɔne no atwe mpena. Wate aseɛ? Ahaa, nti ɛno deɛ yɛnyɛ hɔ no ntom. Me ba, me mmoa kasa. Broni, eh, berɛ a barima no firii mu no, wo nso wo ne no tenaa mfie sɛn? 13, anyɛ saa? Yɛtenaa Tonsu no, ansa na yɛatu aba ha. Okay. Nti ne fie no, na wɔn siiɛ na wɔn mfeelee. So wate aseɛ? Yeah. Ɛna ɔkaa sɛ memmɔ ne besea na ɔnkɔyɛ dan no. Nti ayi koraa, statement a mekɔgyee no ayi koraa no, Mede ba koraa me werɛ fi. Okay. Enti ɔkaeɛ ɛna meka kyerɛɛ no sɛ me no mebaeɛ no woasi wo fie, wo mfeelee, wo nka srɛ so sɛ me sika paa deɛ ɛmmɛdi mu. Ɛna ɔse kyenkyen ara memfa memmoa no na efie wura no retu yɛn. Okay. Wahyɛ yɛn afe. Enti ɛwɔ hɔ a na wama onua bi Kofi Nyamekyɛ ɔno koraa wawu na waba hɔ. Paa bla me pa me bla se memmɛhwɛ o na moayɛ ready ɔse wode nya aboterɛ. Enti ɔde me kɔɔ man bi hɔ na ɔkɔpaa me kyɛw kyerɛɛ me sɛ memmoa no. Ɛna mese bra boat me sika wo de de ka bebree wo yɛ ase tua me ka wo yɛ ase ma me sika na me de wo de akɔ tuatua wo ka enti no me deɛ me ni sika ɛna bra nso bɔ abɔsoɔ de bɛrima ne na atena boro mfie nsia deɛ na sɛ fie wura no etu no a ɛwɔ sɛ ɔbɔ abɔsoɔ na asɔ ne mu na ne ne yɛ dɛ ɛbɛyɛ fie no na mo bɛtena hɔ na mokɔ akɔ ha daa ne deɛ ɛyɛ sa sika no ɛmmoa wo enti otu me fo saa nkyɛn sɛ nipa a wo ne ne teɛ no ɔde wakɔ obi hɔ no so ɔkaa sɛ wontumi ntwena no wɔ fam. Nti hɔ ara na mepɛɛ besia maa no na mede kɔtɔɔ anwea. Sika no, sɛ wɔ hɔ a ne yɛakɔtɔ cement. Okay. Like wode w'ani gu a, womaa no sɛn ne sɛn ne sɛn? Yɛn sika a mede maa no deɛ, na ɛboro 450 anaa 500 koraa. 450 sɛn? 450 koraa na ɛbo. Million? 500, aa sɛ yɛkɔtɔɔ cement bɛyɛ 50 bags. Na efie no nso na yɛ amena na ɛwɔ hɔ nom. Nti na yɛkɔtɔɔ tam a Kofi ɛyi Kofi Job ɛyɛ ɛyi atɔ nsu kwaa no ɛna yɛkɔtɔɔ ɛɛ nɛteɛ trip mmienu na yɛde feeling ne nyinaa ansa na yɛsan Ne kɔtɔ. nyinaa no yɛ wo sika saa berɛ na bɛrima no nni sika. Sɛ bɛrima no deɛ saa mmerɛ na ne cars wei no koraa wɔde baeɛ fear God no ɛyi ayi tifa car no deɛ mamma ammɛto saa car no ayi no ɔvan ɔvan na mebɛtoeɛ nti me tam a ɔma me ma ne sika ɔka kyerɛ me sɛ ne nua Les wama no car baako sɛ ɔmfa mmɔ ne bra. Onua ayi ɛɛ asuo, ɔno nso ɔsii fie, ɔno na ɛmaa no sika na ɔde kɔtɔɔ nkyɛnsee bɔɔ soɔ. Nti sɛ ɔyɛ daa no a, ne busuani biara deɛ, wasi bi nso ama ɔmaame ne ne nua maame, nti memmoa no. Ɛna ɔsan de kɔtoo man bi anim na mese nyɛ hwee na memmoa no na yɛde yɛɛ daa no. Nti yɛyɛɛ daa mpo, ɛyɛɛ baako pɛ na yɛyɛɛ baako kaa ho na yɛtwee nneɛma guu mu. Nti me ɔka kyerɛɛ me sɛ Kwabena sɛ ɔba abɛyɛ daa no baako na mese na mebɛyɛ na ɔmmɛtena yɛn nyinaa yɛntena ha yi. Na ɔse wamena ammɛyɛ, ebia na ɔbaa na ɔne me bɛkoko na mese ɔdeɛ ntɔkwa na me ne obi bɛko. Enti ma Kwabena mmɛtena ha bi na yɛn nyinaa yɛntena ha sei. Ɛna wamma Kwabena ammɛyɛ dan no bi. Enti obi a wo a wode sika bɛba no, Na wode wo sika no na ɔde ayɛ dan no ama wo na woabɛtena mu. Saa na ɔyɛ no. Nnipa bɛyɛ mmiɛnsa na ɛbɛgye. Na kyerɛ sɛ ɛɛ sɛdeɛ woka yi sɛ 450 na ɛkɔɔ dan no mu na still a moanwie dan no na gye sɛ obi bɛgye dan no a wɔde ne. Ɛdan no so, ɛmu soso. Ɛyɛ how many rooms ɛdan no? Ɛyɛ mfa no sɛ nine, garage ka ho a nine, nketewa mmienu ka ho a ne garage no ka ho a ɛyɛ nkron. Okay. Ɛ, barima no wuiɛ no, cars no a na ɔwɔ no ɛwɔ he? Cars no deɛ, ɔdii nkan akɔ atɔn ne nyinaa ansa na wɔrekɔ Amponyaase akɔyɛ gala no. Ɔtontɔn ne nyinaa? Ɔtontɔn ne nyinaa. Na ɛyɛ sɛn? Me deɛ mebɛtoo six. Ne nyinaa yɛ over na over? Six deɛ na ɛwɔ anim paa yɛ ten. Ne nyinaa na aka yɛ zet ne ayi nko ara na mebɛtooeɛ na ɔse car no engine no ayɛ mmerɛ. Nti bi wɔ hɔ koraa ɔkɔyɛ body works na wɔntumi nyɛ na watɔn. Saa ara, ɔtontɔn bi nso condemn na ɔde bi tuatua ne ka. Ɔtontɔn cars no bi condemn? Ah, sɛ car no ɛkɔpemee. Ɛkɔ kɔbɔɔ obi kaa mu, ɛkɔbɔɔ abae bio. Enti abae kaa no ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wankɔyɛ saa kaa no, ɔde no bɛkɔ kɔɔto. Saa berɛ nyinaa na woyɛ w'adwuma no? Na meyɛ adwuma. Wotɔn w'ayi no? Enti wɔka kyerɛɛ me no, ɛna mese, ei, na minista ba nso wɔ Amerika na wabrɛ me sika. Enti ɔbrɛɛ me sika no, sɛ sika bi a ɔde brɛ me a, me nua baako nso ɔdi m'akyi nso wɔ Germany. Enti ɔbrɛɛ me sika bi a mekɔyi a, me ne no kɔyie. Enti yɛɛ ɛna ɔse, ɛna mese, ei, na barima a me ne no teɛ deɛ, mɛtumi a meakɔkye no atom. Sɛ aban se wanyɛ ne kaa no a ɔde no bɛkɔ kɔɔto akye no ɛna me boaa no na me bisa no sɛ na wo nso wo deɛ wobɛtumi ayɛ ɛna ɔse mewɔ sika wɔ hɔ a mɛtumi ayɛ saa kaa no ɛbɔɔ kaa mmiɛnsa mu. Ok nti mɛ berɛ a ɔwuiɛ no deɛ sɛdeɛ wo kɛn na ɛsɛ watontɔn cars no nyinaa. Watɔn dadaada ansa na yɛ wɔkɔ amponyaa. Saa cars no ɔtɔn ɔtɔn baako bɛyɛ sɛn wode w'ani bua. Baako a ɔtɔn sɛ ɔno ɔyɛ n'adeɛ ɔnka nkyerɛ me baako a ɔtɔn na ɔse ɔyɛ no body works wantumi anyɛ nti no ɔyɛ no ɔde gye 80 million. 80 million, 800 million anaa 80 million. So wɔyɛ no body works no wɔyɛɛ no wɔso wɔantumi anyɛ body works no wɔantumi anyɛ awie. Over 8000 Ghana cedis. Na me wɔn na bɛka kyerɛ me me na me nim. Maame me ba. Wɔn na bɛka kyerɛ me ɛna me ɔyɛɛ no ɔse nea me me mmoa no na ɔnkɔfa bidie no bi nkɔtɔn nti bidie no tɔn no ɛna ɔde bi kɔɔ Nkrabɛn mprenu ansa na ɔrekɔ Ɛboase ne Amponyaase ɛkɔhuu gala no a ɔde kɔyɛɛ nti ɔkɔyɛɛ no ɔfaa nipa no. Na wɔn tua na wabɔ ka. Otua na wabɔ ka nti me me sika a mede maa no nyinaa koraa saa hyee. Nti ɛhyee yɛ na ɔse Oh daabi. saa ta woma no sika sɛn? Me me maa no 100 million. Ɛno na ɛm sɛ ɔbɔɔ ne maame amaneɛ Ɛndeɛ no. deɛ mennim. Sɛ wɔmfa nyɛ na ɔno nso tɔn ne kaa no forty ɛyi 80 million na ɔde kaa ho kɔ faa bibie no. Patrɔ me pɛ sɛ me bisa me. Ma me nka m'asɛm nwie. 100 million ɔde maa berɛ a ne yɛte agogo anaa? Ɛndeɛ sɛ agogo ɛndeɛ yɛba ha sei na na agogo deɛ me mɛmaa no sika hɛ bla bi yɛfrɛ no bla Kwame ne ba de bɛka. Wɔbɔɔ nnwom. Na bɛrima no, bɛ, me, mɛpakyɛw. Wɔbɔɔ nnwom. Ɛna wɔkɔgye ne ka 50 million. Nti wɔka kyerɛɛ me sɛ me, ɔno anya 20, me mema no 30. Mekɔɔ bank na mekɔyii sika. Ne nyinaa wɔayi no so wɔ hɔnom. So ɔnya ɔka bi a, me, me ne no tua. Ɔtumi kɔgye obi sika nti bi a sika wei na anso me nti me yɛnkɔgya me. Na me ne no kɔ. Na ɔkɔ a, wɔmaa no 20, wɔsan maa no 20 ka ho, 40, ɛno koraa wantua. Ɛno wɔwuiɛ na maa bra bi kɔka kyerɛɛ no sɛ, bra bɔɔ sika bi a me ne no bɛgyeeɛ no, bra no awu. Nti ne card no ɔse wɔ me nti no ɔde kyɛ me ɔma megye sika biaa. Ok ɛberɛ a bɛrima no firi mu no a wokɔɔe sɛ eh akontaa da no. Maa deɛ na me yare mankɔ bi. Woankɔ bi. Abusua no too nsa frɛ wo adɛn na Wɔn woankɔ? amfrɛ me. Wɔn frɛɛ me ntɛm wɔn frɛɛ me ndeɛ wɔn frɛɛ me ndeɛ na me yare wɔn frɛɛ me ndeɛ na matwa ahwe koraa wɔn de me kɔtoo hospital. Dɛn na ɛde saa ntwahweɛ no baeɛ? Sɛne m'ani so biri me me koraa mesu hwɛ m'ani koraa manya pressure. Na nti wobɔɔ nsam wɔn ama amɛhwɛ a na me yare. Ɛndeɛ sɛ maame no akora gye to mu sɛ na mekyerɛ sɛ ɛno akyi no Ɛno akyi bɛrima wɔn awu. amfrɛ wɔn ka kyerɛ me phone so sɛ wɔn yɛ a na me ma hɔ wɔn abɛba hɔ nti wɔn ara na ɛbaa Mama hɔ na adɛn na mo amfrɛ no. Maame waboa. Na me boa. Waboa. Boni ɛberɛ bɛn na mokɔ bɔɔ saa bosea no ɛfiri ɛɛ. Bosea no Sɔfo no. 2022 ɛna me man bi mpo na me odii m'anim. 2022. Mepakyɛw aa. Mesrɛ mo mo ntwerɛtwerɛ nto hɔ na yɛde bɛyɛ adeɛ. Ok 2022 bosome bɛn mu a? Me deɛ me bosome deɛ manhwɛ me akye nti ɛnni me tirim saa. Ok nti 2022 no deɛn na ɛmaa mo kɔɔ bɔɔ saa bosea no? Wɔn bɛka kyerɛɛ me sɛ seesei no ayi no wɔkɔ ɔgyee me sika na ɔno nso de ne deɛ no kaa ho no anka ɔfaa nnipa na wɔretu gala no a ammoa no ɔyɛ a na wabɔ ka ɔyɛ a na wabɔ ka no nti seesei no wakɔ akɔnya obi a ɔne no reyɛ adwuma nti saa chop money no nso wakɔ 2022 no nyinaa na ɔyɛ wawura gala no mu wawura mu okay. nti no ɛno no ɛmmoa no so aho nti ɔne saa man no yɛ adwuma no a man no koraa na ɔma no bobɔ ampesie na ɛma no. Sɛ wanyini. Nti nyɛ Sɔfo adeɛ no a a obetumi ayɛ. mokɔbɔɔ bosea no wɔ ne hɔ no, wo de, twerɛ ne din na twerɛ sika no a mokɔgyeeɛ no wɔ pepa yi so ma me seesei ara, na mereba. Na abusua, maka akyerɛ wo sɛ, sɛdeɛ seesei yɛtoto pipe mu ne adeɛ, nsuo ho yɛ den wɔ afiefie mu no nti, wohia tank bi a agya wode bɛyɛ reservoir a wode wo nsuo bɛgu mu. Obi wɔ hɔnom a, afei na wakɔgye asase bi a ɔrekɔyɛ adwuma, wohia tank a wode bɛsi hɔ na agya woastore wo nsuo agu mu. Efie. Tank papa paa yi a wobɛtumi de asi fie na woastore wo nsuo agu mu, titiriw mo a mowɔ nkran nom ne adeɛ, ɛno ara ne sɛ wo deɛ wobɛnya tank no. Na tank a ɛbɛboa wo, ɛyɛ Sintex tank. Mepakyɛw, yɛdeɛ wei sei no, ɛyɛ kamakama paa. Yɛdeɛ no na akyekyedeɛ ɛda soɔ no. Kamakama yɛ a wonya de si fie a, woawie koraa, awia ɛbɔ o, hɛ, nsuo na ɛtɔ o, yɛayɛ sɛ ɛne Ghana weather no ɛbɛkɔ pɛpɛɛpɛ. Enti wogye di a, yɛwɔ sizes biara. Yɛwɔ akɛseɛ, yɛwɔ nketewa, na ɛyɛ durable. Ate aseɛ? Durable no, akyire no abɛkyerɛ mu de abɛtwe. Kyerɛ sɛ, ne ho ɔdene, ɛmpae, ɛnyɛ hwee. Wonya bi de si fie a, mesrɛ wo, woawie. Hyɛ no nso ma me sɛ, Ghana ha, yɛwɔ 400 agents ɛna yɛato wɔnom apete wɔ Ghana ha afa nan nyinaa, yɛ a wɔnom mu biara a bɛkɔ wɔnom nkyɛn no, wobɛnya Sintex tanks no bi na wo nso wode asiesie fie kamakama paa. Yɛwɔ shop online nso, ɛno yɛ sintexgh dot com, ɛhɔ nso wokɔ hɔ nom a wobɛnya bi. Ɛyɛ strong, ɛyɛ tough. Yɛn number nie, ma memfa mma wo na frɛ yɛn seesei ara. Ɛboɔ no deɛ wonim sɛ ɛyɛ affordable. Number no yɛ 0244 335 168 na woagye wo deɛ kamakama paa. Nsansa bɛgu w'anim aseɛ na ɛbɛsɛe wo wedeɛ deɛ, mese nka fa wo sika bɛtɔ skins. Wei ɛfo. Nea ɛka ho biom ne sɛ ɛtu nsansa ase, pimples, acnes, ɛyɛ razor bumps, deɛ ɛtete wo biara, deɛ wohia nie. Yɛyɛ skins, anim nie, anim nie, akyire nie. Yɛato apete Ghana pharmacy shops ahodoɔ no nyinaa mu, enti baabi a wofa biara no, bisa skins ase, wobɛnya bi. Yɛn number a yɛde di dwuma no yɛ 0241 820270. Wobɛtumi nso afrɛ 0504 485 984 na wo nso woagye wo deɛ. Menstrual hygiene, maka akyerɛ wo, mma infections nnokoro wo. Bohu sɛ wo mmabaa wɔ wuram, wo mmabaawa berɛ mu no, infections adokoro wo ara ma wonyini ee, wopɛ awoɔ koraa a wonnya bi nom ne adeɛ. Kyima berɛ mu no, mesrɛ wo deɛ wohia nie, ɛyɛ Pretty Lady Sanitary Pad. Wei, ɛmu ɔdu, ataban no trɛ kamakama paa, na ɛwɔ motherwort herb bi wɔ mu nso a ɛbɛbɔ wo ho ban afiri infections ahodoɔ nyinaa ho. Yɛwɔ ɛyɛ Pretty Lady Panty Liner, ɛhyɛ mu aduasa, wogye baako a wode retwa bosome no nyinaa na afei wode awie. Yɛwɔ adult diaper yɛ a yɛato ne din Marcot Adult Diapers. Ɛno nso nie, n'akɛseɛ ne ne nketewa. Wogye baako a, gloves no mmaako mmaako nsia na ɛhyɛ mu. Saa ara nso na yɛwɔ ɛyɛ Marcot Adult Pant. Mepakyɛw, sei na ɛteɛ. Wei nso yɛwɔ n'akɛseɛ ne ne nketewa. Marcot Cotton wɔ hɔ, Marcot Baby Diapers, Marcot Baby Pull-ups. Wowɔ Nkran a, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Kanshi Drug Lane, Kumase. Wobɛba Amekom Traffic Light. Yɛn nɔmba no yɛ 0242 770304. Wobɛtumi nso afrɛ 0553 291477. Mama yɛwɔ TV so Adaroma. Mesrɛ wo Ada, wopɛ energy drink paa na wode ayɛ atwa w'anum paa deɛ a, na ɛyɛ Trisco energy food drink a Promaxidor Ghana de aba. Ɛyɛ ma wo ne wo mmɔfra no nyinaa. Ne dɛ no, ɛyɛ soronko. Wonya two Ghana cedis a, wo ne w'abusua nyinaa bɛtumi atwa bi na afei wode ahwɛ wo how far. Yɛwɔ 20 gram sachet wɔ hɔ, yɛwɔ 400 gram sachet, na afei yɛwɔ 400 gram a ɛno wɔ tin mu. Hyɛ no so ma me sɛ Food and Drugs Authority ahyɛnsodeɛ bɔ ho, enti sotɔɔ biara a wowura mu no, wobɛtumi anya bi na woatɔ. Akwantuo ho nsɛnkaeɛ nyinaa no, Bonvas se wɔbɛhwɛ, wo flight ho nsɛm, wo documents, biribiara wɔnom bɛhwɛ na wɔnom atoto de ama wo. Afei nsaanodwumafoɔ, nurses ne ɛyɛ adɔkotafoɔ nyinaa no, mepaakyɛw, yɛbɛtumi na afei yɛde mo akɔ. Wopɛ, woyɛ ɔbaa wopɛ sɛ wokɔ kwan so kɔfa nneɛma nso a, Bonvas de wobɛkɔ. Yɛwɔ Kumasi, mepaakyɛw, yɛwɔ ɛyɛ Ecocent Road wɔ Ayigya. Yɛne Victory Baptist Asɔredan no na ɛbɔ ho wɔ Tech Junction. Yɛn nɔmba no yɛ 0531 085 235. Wobɛtumi nso afrɛ 0261 671 686. Na Agya akwantuo ho nsɛm nyinaa no, yɛne wo aka. Mese apɔɔse ade bɛtwi wo se deɛ, deɛ wohia ara yɛ Omez Original Lemonade Charcoal Toothpaste na afei peppermint no. Mesrɛ wo, ɛnnie, yɛde nneɛma pii na ahyɛ mu ma wohwɛ ho a ɛdeda ho. Ɛnyɛ afei na mebɛka saa berɛ. Kaka. Ɛrehaw wo se no ntokuro ntokuro deda mu afei halitosis koraa wowɔ bi a mese twi no anɔpa ne anwummerɛ ɛbɛtu aseɛ na afei ɛde ama wo. Yɛwɔ Kumasi mpakyɛw Adɛɛ Cutlass dan no ara mu na yɛwɔ yɛne Solid FM bɛdi nhwɛanimu. Yɛn number a yɛde di dwuma no yɛ 0244 710306 wobɛtumi nso afrɛ 0243 814 661 na wo nso woagye wo deɛ. Flower Kids Diaper. Paper. Abaatan no di ho adanseɛ paa sɛ ɛyɛ kama yɛ a wode bɔ abɔfra no a, ɛbɔ ne to ho ban firi nappy rashes no nyinaa ho. Afei nso so, ne to ho yɛ wesee kɔsi nnɔnhwere no ɛyɛ du-mmienu. Na kyerɛ sɛ, ɛba saa a, maame, wobɛtumi ada ama wo ho atɔ wo. Tissue no nso kye nsuo yɛ a ɛyɛ kama. Store bi a wowura mu no wobɛnya bi na mmom pɛ dodoɔ atu a wobɛfrɛ Delta Paper Mill ɛwɔ 0243 033 033 na wo nso woagye wo deɛ. Mama woatwerɛ awie? Ah ok, mɛneɛ san fa me krataa ne me pɛn no ma me na me a mentwerɛ. Enti date no yɛ 20 2022 ɛna mokɔgyee saa bosea no. Ɔpanyin a mogyee bosea no wɔ ne hɔ no de sɛn? Ɔno deɛ bra na ɔdii m'anim no de brɛɛ Emma, ɛna deɛ ɔkɔgyee ne hɔ sika nso, ɔno nso de Emma. Deɛ ɔdii w'anim no ma mokɔgyeeɛ no, na ɔno ɔyɛ hwan? Emma no yɛ dɛn bɛsii mu bɛdii w'anim saa? So ɔna meka kyerɛɛ no, ɔse ɔno ɔyɛ gold adwuma, na ɔwɔ obi a ɔgye ne hɔ sika a, time no koraa nso na ɔde akɔma no, nti no ɔmfa bi nsi ho, nti no ɔde bɛdi m'anim na ɔne me akɔ, na makɔ akɔgye, mekɔgye a. Palm no yɛde ma no a ɔno ɔnfa bi nsi ho. Ɔnyi nsi ho ok nti Brahima na odi w'anim no ɔno wɔ hefa? Ɔno koraa ɛsɛ koraa na ɔse ɔwɔ nkran nansa ɔwɔ nkran. Ok wo wa wo woyɛ a wo ne no kasa? Me me phone baako na ne number wɔ so na me phone no ayera nti Ok ne number nni me hɔ nom. Te sɛ wonni ne number biom ok nti deɛ mokɔgye bosea no wɔ ne ho no de sɛn? Ɔno nso de yima. Ɔde yima deɛn? Na deɛ ɛsɔ so na me deɛ mennim nti ɔbaa sɛ ɔbɛbɔ ne din. Na obi a mokɔgye ne hɔ bosea no, woanhu ne din nyinaa, moanyɛ krataa biara nso anto so. Da no a na ɔde sika no rema mo, na nnipa sɛn na na ɛwɔ hɔ? Berɛ a na ɔdii yɛn anim no, ɛna ɛgyeeɛ na ɔde maa me, ɛna me di maa boat no. Ok, eh, enti mepakyɛ wo, eh, berɛ bɛn na wohwɛ a mokɔgyee, berɛ a yima yi a mokɔgye sika no wɔ no, wɔfa he? No no wɔwɔ ayi ohwim hwidie. Ohwim a. Ah hwidie. Okay ɔyɛ dɛn ɔyɛ dɛn adwuma. Baako no deɛ ɔyɛ gold adwuma. Deɛ odi mo anim no yɛ gold adwuma okay na deɛ ɔde sika no. Ɔno ɔyɛ sɔfo nti ɔno ɔkyerɛ sɛ ne ba no no nti time bia ohia sika a ɔkɔ hɔ na wama no bi nti time no nso a na ɔde akɔma no nti me me yɛnkɔ nti saa bla no deɛ ɔyɛ gold adwuma ɔno na menni no. Okay. Haa na ɔkɔ kyerɛɛ me hɔ nom nti ɛhɔ na ɔkɔ kyerɛɛ me na me ne bra boat no yɛkɔɔeɛ. Okay. Ɛna bra boat kaa n'asɛm nyinaa sɛ ɔtuu hɔ a ne nneɛma nyinaa ayɛ basaa na ɔboa no ɔsɛ ɔno deɛ nokorɛ na ɔpɛ sɛ ɔba na ɔde ne sika ma no deɛ a time biara ɔhia bi a ɔbɛma no bi. Okay. Nti ɔyɛɛ sɛ ɔno koraa mpo no ɔmaa me amena asaase akyire no ɔmaa me amena asaase wɔ Pɛmena ase nti no. Ɛyɛ sɔfo no. Aha ɔmaa me. Okay. Bra boat no. Maame. Wama no asaase wɔ Pɛmena ase a wakɔ yɛ yɛn ho nneɛma akɔbobɔ test nti no. Sɛ otumi betua ka no wie na sɛ ohia sika a, ɔbɛma no bi. Na ɔse o, ɔno koraa no, ɔɔto susu wɔ bank. Enti no, ɔde sika akɔto bank a ɔwɔ bank note nyinaa wɔ kuro no so hɔ nom a me ɔka kyerɛɛ me. Ɛwɔ Pɛmena ase hɔ? Ɛwɔ, aha, nyɛ Pɛmena ase. Pɛmena ase no deɛ, onya nkɔyɛɛ adwuma no. Okay, Ɛwɔ nti he Amponya ase. Amponya ase ha. Ɛhɔ na ne bank note no na ɛwɔ. Na ɛhɔ no, wɔwuiɛ yi, moakɔ hɔ? Moakɔ Na bank wɔn hɔ? abusuafoɔ na ɛkɔɔ hɔ, me deɛ menkɔɔ hɔ nom. Wo woankɔ hɔ bi. Enti da no ara na ɔpagyaa 40,000 Ghana cedis no hyɛɛ Nana Boateng nsam. Na wɔde maa no. Ansa na akyire no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, ne maame da bi a ɔde maa no a anka ɔde tuatua ne ho ka nketenkete bi no, ɔmaa me sɛ ɔregye n'adeɛ de ama ha de adidi. Na mese, Bra Bootu, twa akyire. Enti ɔwɔ hɔ akɔgye 50 million asɔ so na ɔde akɔtuatua ne ka no. Ɔwɔ hɔ a, Maazifoɔ no frɛfrɛɛ no. Ɛnna me ne no kɔeɛ. Na me koraa, na mese menkɔ, na ɔno ara yɛ. Nti akyire yi no, wɔsan kɔgyee 5,000 Ghana cedis. Ɔbɔɔ wo amanneɛ? Okay. Ɛberɛ a barima no refiri mu no, yɛn nyinaa nim sɛ yɛaka ha, yɛn amammerɛ a yɛde yɛ adwuma ne sɛ, sɛ obi wu a, akontaa da no, yɛbisa sɛ, mo a mowɔ ha yi, monim sɛ ɔde obi ka anaa nso sɛ obi de ne ka a, na abusua no atena ase. Wɔn mu sese no nyinaa de ka nkontaa no ho, na abusua no hwɛ tua. Da a yɛbu akontaa no, na sɛ wo ho mfa wo. Adɛn na akyire yi no, Akyire no woankɔ? na wɔbaeɛ. Wɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ma memma, wɔn ara bɛba anaa so. Nti wɔbaeɛ. Wɔbaeɛ na me nso mede too wɔn anim. Sɛ Enti yɛkɔbɔɔ. berɛ bɛn na ɛdan no, wo se ɔpanyini no kaa sɛ wɔnye nsi ho, wɔnye hwee, berɛ bɛn na krataa no kɔkɔdii Aso wɔde sɔfo ayi, hɔ? wɔn deɛ wɔse wɔn wɔkɔgyee besia koraa wɔ ba ayi eh, commercial bank, ɔkɔgyee 500 million ne ne fie wura ne yɛwɔ atɔ nsu no. Nti Nti na wɔte, ɔkɔgyeeɛ no, meba o. na ɔde ne krataa no kɔɔeɛ, nti ɔde kɔɔeɛ no, ɛna wɔn frɛ no sɛ bra, sesei sika no adi bosome o, sesei deɛ abɛsi no, ɔse daabi, na ɔtɔɔ kaa baako, ɛna ɔse ɔde 250 no kɔmaa wɔn. Nti wɔn yɛ adwuma ara bosome a na wakɔtua wɔ Na bank. sɛ wɔtumi hunu kwan kɔ bank kɔgye bosea deɛ a, Sɛ ɛyɛ wɔ dɛn na saa afei akuo deɛ. no na wɔn yɛ nnan agu, wɔn nyɛ bio, wɔtua wieɛ no. Ahaa wagyae. Baabi a na mepɛ sɛ megyina pepɛ, mahu sɛ berɛ no nti, na mepɛ sɛ mebisa sɛ, da no a mokɔeɛ, mokɔɔ Brɛɛyima hɔ kɔgyee bosea no, da no ara na wɔde nkrataa no maa no? Firi sɛ maame yi bɔ amaneɛ no, wɔse ne mma no baako bɛbɔɔ no amaneɛ sɛ n'anom hɔ koraa no, na asase no nkrataa no wɔ fie. Ɛyɛɛ dɛn na ɔwuiɛ no ara kɔdii Brɛɛyima hɔ? Ɔwuiɛ no ara, me mekɔɔ Brɛ, ne ba no hɔ na ɛkɔgyeeɛ. Mekyerɛ sɛ, nkrataa no, asase no krataa, te sɛ ɛwɔ hwan hɔ? Sɛ wɔ boat no ara hɔ, mennim bɛ, bɛ, baabi koraa ne bag no, baabi a na wɔde hyɛ. Ɔno ara na ɛkɔyiiɛ sɛ ɔno deɛ me meɛnkɔ na ɔmfa, ɔnkɔ nkɔgye bi na ɔmfa nkɔtotɔ pumping machine. Pumping machine nso ɔtɔɔ seven. Ɛna ɔse ɛsiremuni bi bɛgyee baako maa no yeraae. Dabi, Nti yɛmmra ɔkɔbɛgyee no hɔ. nkrataa no so. Berɛ bɛn na nkrataa no kɔdii deɛ wɔbɔ bosea no hɔ? Sɛ ayi, yɛrekɔgye sika no na ɔ, ɔ, ɔde, ɔde kɔeɛ. Mokɔgye 40,000 no 2022 eh Nana Boateng 2022 na wowɔ he? 2022 na mewɔ me papa hɔ. That time ne yɛda so te ato nso. 2022 na wote ato nso. Na ne yɛnte he. Ane ato nso ne yɛkɔɔ hɔ 2019 ɛne yɛ papa nso ɔgye ne fie ne yɛkɔɔ hɔ nom. 2022 na wowɔ he? 2022 Ɛgye 2020 ɛduru time bi time a wɔn kɔ fie ase no Wankɔ bi. wɔn kɔ me papa fie no deɛ mankɔ bi. Okay nti mepɛ mepɛ wo Yɛne wankasa. nyinaa na yii nneɛma no kɔeɛ na ɛyɛ 2019 na 19 yɛkɔɔ na hɔ. mokɔ hɔ okay nti 2022 no mu a wɔreka sɛ na nneɛma mu ayɛ den a na wo papa rebɔ bosea na wowɔ he? Na mewɔ me maame nkyɛn. Na wɔ wo maame nkyɛn Yeah. okay nti Me bosea a maame wɔkɔ bɔɔ me yɛ. maame firim mpakyɛw me maame firim 2022. Ok. Bosea a wɔkɔ bɔɔ yɛ yi, wo kɔɔ bi? Pakyɛ daabi. Wo papa kaa ho asɛm kyerɛɛ wo? Pakyɛ daabi. Nkɔmmɔ bɛn na na wo papa ne wo di ma nti wo susuu sɛ nka bi a wɔkɔgyee bosea anka ɔbɛka akyerɛ wo? Ok, nkɔmmɔ no deɛ ne yɛdi nkɔmmɔ bebree but bosea no deɛ wanka ho asɛm ankyerɛ me. Ok. Sɛsei nkrataa no, mo se nkrataa no akɔ akɔdi sɔfo no hɔ, nyɛ saa? Ok, sɔfo no de asɛm na wɔka sɛsei? O sɛ ɛɛ tɛn a ɛɛ bla no. Wɔdii m'anim no, yɛ a na wɔkɔ aburokyire. Enti wɔbaeɛ no, na wɔse, Na adɛn na wo, woabɛgye sika akɔma obi no dadaada? Menhuu hɔ. Na wɔse, O, sɛ wonim sɛ metu kwan. Enti bra no nso koraa no, ɔhuu me no, na meka kyerɛɛ no sɛ, Bra, me kunu nso afiri mu o. Nea ayɛ ayie no koraa awie. Enti sɛ, na sɛ sɔfo no koraa no, wo kunu te ase, wammɛdan ne ka da? O, ɔno, ɔkɔɔ hɔ, boat no kɔɔ hɔ kɔka kyerɛɛ no sɛ wayɛ adeɛ pa nti Nyame boa 2024 no, ɔde ne sika bɛbrɛ no na wada no ase. Okay. Ahaa, nti ɔno deɛ, wɔn deɛ sɛ ɔyɛ sɔfo, bi koraa bɛgye ne sika koraa ɔmo ntua, nti ɔno deɛ, nyɛ adeɛ a wɔba abɛtwe, mhm, wɔba abɛtwe no. Okay, nti sesei sɔfo no anum asɛm ne sɛn? Sɛ wɔn, wɔn frɛɛ me sɛ yɛbɛdi afinhyiada, nti meba a, nipa no a ɔde sika no maa no no, ɛne nkrataa no yɛmfa mmra. Okay. Ɛna mese yoo, nti time no soeɛ no, ɛna yɛkɔɔɛ, nti yɛkɔɔɛ na abusuafoɔ no nyinaa aba. Nti yɛde krataa no yɛ, wɔn bisaa no na wɔn baeɛ na ɔse ah man wei na ɛdii n'anim ɛna ɔne me ne me kunu baeɛ na yɛbɛgyee besia no nti no sika no. Nti mokɔ afinhyia no deɛ berɛ yima no kɔɔ bi? Ɔbaa bi ah sɛ ayi no man no a meka sɛ ɔno dii m'anim no. Ah deɛ ɔtɔn gold no. Mm ɔkɔhuu sɔfo no. Okay nti sɛ sɔfo no se ɛɛ abusua ntua sika ɔn release nkrataa no mma wɔnom anaa? Ɔno ɔkyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔnfa bi nsi ho. Nti ɔgye 45,000. Ah wɔn deɛ ne sika na ɔhia wɔn deɛ wɔnfa bi nsi ho. Okay. Wɔn deɛ. Ok eh, deɛ yɛbɛyɛ nie eh, w'amane a wabɔ yi, wohu sɛ yɛnnya ntee sɔfo no koraa ano asɛm. Ɛsɛ sɛ yɛpinkyɛn sɔfo no nso na yɛtie n'ano asɛm. Mama, yɛ, yɛbɛyɛ yɛn nhwehwɛmu, wahu, na yɛatie sɔfo no ano asɛm. Yɛwɔ investigations ahodoɔ bi a yɛayɛ a yɛntumi nka ho asɛm kyerɛ mo. Eh, ɛnnɛ yɛbaa Pram so. Yɛaba hɔ abɛyɛ yɛn nneɛma bebree but yɛntumi nka ɛho asɛm. Ɛna yɛn lawyers nso ani di asɛm no akyi. Na krataa bi a yɛn nsa aka no, gye sɛ yɛne sɔfo no kasa ansa. Na yɛtie no na yɛhwɛ deɛ ɔno nso bɛka. Na afei yɛtie abusua no nso na yɛhwɛ. Na wopagya wo nsa sɛ wopɛ sɛ woka biribi. Deɛ wopɛ sɛ woka no. Mepakyɛw, na mepɛ sɛ mebisa oburoni asɛm ketewaa bi. Bisa no. Maame nyɛ abufuo. Wo sɛ asɛ sɛ obroni kasa ne kasa mu nyinaa yɛ ɔbɛfa me wɔfrɛ no sɛ ɔpɛ sɛ menhu the way a papa no nyɛ obi a na ne ho kyere no me me wɔfa yɛ abusua mu sɛ yɛde ne picture no reto ha wɔda mu soronko ɛna nyɛ da mu kɛkɛ wɔda mu a na ɔwɔ ne biribi di ɛnyɛ hiani bi ɛna ɛnyɛ ahotan bi ɛna me me wɔfa menim mmaa a me wɔfa ne wɔn tenaeɛ wɔne mmaa na ɛte ɔbaa bi a ɔne ne tena bi a na ɔbaa no yɛ n'adwuma. By time a wo sɛ wobɛte wobaeɛ no na mepɛ sɛ mehu sɛ Me de mepa kyɛw o. Enti wo bae na me wɔfa wayɛ condemn anaa? Because adeɛ koraa me werɛ aho ha. Wayɛ condemn sɛ sɛ. Me de me baeɛ na ɔnyɛɛ Adeɛ a me condemn. werɛ Me aho ka ha me ne ngu sɛ. n'anim ase ɔno me nan yɛ me ya Mepakyɛw me ba. kɔhwɛɛ me. Me ngu Adeɛ a boat me n'anim werɛ ase. aho ɛnnɛ ne sɛ worekyerɛ me sɛ Kwabra Boateng, Premani ɔno ɔbɛduru fie a wɔkyerɛ wo deɛ wobɛyɛ. Wɔtumi tɔn car 80 cedis o maame. Ɛnyɛ 8 million. Na body works no a wɔyɛ no a ato aseɛ na wɔnyɛ nwieɛ no. Na deɛ mɛtumi aka ne sɛ, mennim deɛ mepɛ sɛ, na deɛ mɛtumi aka kyerɛ ne sɛ, Obroni, asɛm wei a yɛreka no, megyina Aduana abusua no nyinaa nan mu, ma nokorɛ no adi. Menya nokorɛ na Yɛyɛ meka. fie, wohu sɛ wohunu yɛn sɛ yɛmpɛ kwaseabuo, anaasɛ yɛn nti na mobaeɛ a, wo na wodi nkan kaa 400 million o, ɛna aka kyerɛ sɔfo sɛ wɔagye atom nti yɛkɔ a, wei deɛ sɔfo deɛ 50 million, ɛna sɔfo de ne deɛ too so. Me megye asa, asa no a yɛgye no, even wogye 5000 koraa a, Procedure a wobɛfa mu ansa na wo nsa ka 5000 de ayɛ w'adwuma, 450 million, woantumi amma obi koraa amfa ne nsa antim so. Enti ɔhemaa, ade, me, metie wo, me maame deɛ, wɔwɔ sukuu mu nyinaa, yɛbɛyi no adi, anka yɛayi no adi wɔ Nhyira FM hɔ. Me maame, ɔgyina so dendenden wɔ akyire a. Asɛm a mepɛ sɛ meka Maame, kyerɛ aha no deɛ ne yɛnyɛ sɛ. kɔɔ ha o, buroni. Ɔmma nokorɛ ɛna adi. Na saa 450 million no, sɛdeɛ menim mmara mu sɛ wontumi mfa sika mma obi na wɔmfa ne ho nni ntia yɛ nkrataa no. Ɛda no a wɔnom baeɛ no, wɔnom baeɛ bɛbɔɔ amaneɛ no, ɛkɔɔ sɛn? 2 minutes pɛ. Mepakyɛw o, Obroni deɛ, wo Ɛyɛ a hwɛ, wode hwɛ mic no mu. Mepakyɛw, obroni deɛ, me me wɔ, me me Nso nso hwɛ mic no mu, kasa hwɛ mu. Asante amammerɛ mu ɔho, sɛ ayie bɛ fie, even sɛ yɛamoa anyɛ kuna koraa, na sɛ ka kakraka wei hyɛ wo to a, naawɔtwe da, yɛne wo na ɛdi yie. Yɛdedaa body no, wo wɔ pram so, yɛamoa anyɛ kuna, but wotumi bɛgyee dan. Me wobɛgye nam a, wɔka kyerɛ me sɛ wɔpɛ nam 25, mamfa amma wo a, wo w'ani den no, Ɛdeɛn nti na mesɛ obroni wodeɛ tie me obroni wanya yɛ nam 15 na mede bɛma wo because me menim sɛ wobɛba abɛgye abusua aduane enti nam 15 ase w'ani yɛ den pa na wode atɛ mete wase enti yɛayɛ nneɛma nyinaa wie abu ka ɛka kakraka wei da hɔ yɛyɛ abusua deɛ nyɛ nyɛ hiafo. Ɛda no a papa sɔfo no baayɛ no. Ɔbaayɛ no ɔbɛbusaa ne sika ɔde ne ɛyi papers no nyinaa. Ɛbaa yɛ fie hɔ ɛna ɔkaa ɔno nso de 500 million ɛɛ 50 million san bɛtoo ɛka no so. Hwan na ebiee n'ano kaeɛ sɛ ɛka no yɛ 400? Obroni na edii nkan ka kyerɛɛ yɛn abusua. Me me ka 50 wo deɛ 400 koraa mo nte 50 no ntom. Yɛn nte ne ntua ma hwan? Me abɛtua ara wɔde wɔde kaa me ntua bi wɔde kaa me bra Sɛ kwame bɛrima wo ne no abɔ da adamfo bi koraa ɔne deɛ. na Yɛn nte ne ɔtɔn ntua sika kae. no ma hwan? Ɔse ɔno wo bɛtua Ɛna 50 wonim no. ɔhema wonim adeɛ ɛyɛ me nwanwa na me menim sɛ. Me deɛ me yɛ sika nyɛ me na nyɛ me sika o yɛ kɔ gye besia wɔ obi hɔ nom ɛnyɛ me me sika na me gye yɛ me ɛda no deɛ me sika wɔ mu. Me menim sɛ obroni deɛ ɛnka wo mpo wo ne abusua na ɛka bɔ mu ɛma yɛ pɛ sika no yɛ dɛn ɛtua wo nni bi koraa no a ɛnam sɛ wo ne papa no na na ɛte nti Okay me ba obiara nni ho problem. broni sɛsɛ saa ka no wo bɛtua sɛn? Wo daabi. Sɛ me no sɛ mfitiaseɛ no wɔn yɛɛ no wɔn kyerɛ sɛ me nfa nipa na ɔde ne ka no. Mmra. Nti moansi ho nkonnwa. Enti nipa no nso aba. Ebi koraa a, wo ne na ɛteɛ. Enti ka no, me wɔde ka a metua papa. Me nua koraa, Wo deɛ tua. Me bra a wɔwɔ Sunyai. Te, te, Bra tenten Kwabena. Wɔde ne ka, ɔno ara ne nua o. Wɔka kyerɛ no sɛ Buroni asɛm bi eteetee me papa. Tie, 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 ɛ, ɛ, ɔfa sɛ me ba. Bra me, me, etɔ na metwa. Tie, Buroni. Na mede ne ka 10 million. Enti no. Sɛ wɔ wɔse wɔanyɛ sika ama no a wɔmpene, nti kyenkyene a wɔgye ne sika. Bɔne tietie, sese Me na menyaa ne sika na bɛrima ɔde yi, kɔtuaeɛ. bɛrima yi, wo ne no, wo ne no na na ɛteɛ. Ah, menni sika na Oh, menni yɛaka sika. no tum. Me na meyɛ m'adwuma. Broni, hwɛ me, hwɛ me, hwɛ me, me na me ne wo Ɔsoro tɔ kasa. fam aboa bi abɔ ne bi. Me na meyɛ Nokwasɛm, m'adwuma. tie, ntie no, Meyɛ tie no, m'adwuma papa. tie. Kwabena nni, baabi a na metwa ma no no, ɔtia sɛ ɔpapa adamfo na ɛne me. Wo papa adamfo Aduane na a ɛne na me. yɛagyɛ ne no, mpakyɛw, ɛɛ, me nkurodi, me nkɔnkorodu yɛ, mpakyɛw tie. Deɛ na merebisa ne sɛ, ɛka yi, wo ne barima no na na ɛteɛ? Ɛyɛ dɛn a wo nso wobɛsom bi, wobɛboa bi? Enti yɛntwɛn na yɛnkɔ papa sɔfo no hɔ. Ebi koraa ne yɛreka yi koraa na ahummɔborɔ bi bɛba mu wɔ baabi. Woate m'ase, Buroni? Aha, nti wo deɛ yɛntwɛn na yɛne sɔfoɔ nkasa. Yɛne no kasa wie a, deɛ ɛbɛsie biara no, yɛbɛba hɔ. Buroni, mɛmpeke kɔɔ no. Ɛ, papa sɔfo na ɛreba anaa? Afra abrɔsan no bra. Ɛyɛ hwan a? Me ba baeɛ a, me ne wɔn. Menim sɛ papa sɔfo koraa na wafrɛ no. Aha, so ɔno deɛ me no wɔ wɔ wɔn ka kyerɛɛ me no, wɔn anka sɛ bi a ɛbɛtena ase ama no aka Ɛyɛ ɛyɛ, don't worry. Sɛ bi a ɛda ketewa bi na Ɛyɛ yɛka yɛbɛ asɛm no. yɛbɛfrɛ papa sɔfo, why? Na yɛne no akasa. Bi koraa ne nsa da nsa yam a, obetumi ayɛ biribi afa ho, wate? Nti ka w'akoma to wo yam. Yɛ abusua yɛnkɔ Dawood ɛyɛ Herbal Hospital, doctor atena ase na ɛɛ wotwi no na ɔrememene. Adupa na ɛtɔn ne ho. Doc, mema wakɔ aba. Mɛgye wo so ba, me nua baa. Na apom te sɛn? Ah, wa alaikum salam maame. Asa bɛbɔ amani kora wɔ ha. Ah, ne nana paa. Ɔna wowɔ ne maame. Okay. Yo, Doc pakyɛ yɛn kɔ. Yo, me nua baa meda ase. Wafadeɛ deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o. Meda ase. Eh, ma yɛnkyia ahwɛfoɔ nyinaa ɛne atiefoɔ mo hwɛ eh, Dawood Herbal Hospital. Nyame anim nokorɛ ni me nua baa, menam a na m'ani agye. Wiase, wowɔ wowɔ wiase na woyɛ adeɛ bi a wohu, yɛ a na woadwen adeɛ no daakye na woyɛ a na woayɛ no papa prɛko because sɛ nnipa mmienu mmiɛnsa tɔ bi na ɛho adansedie ba a, yɛ a na ɛka wo. Ɛna sɛ ɛho adanseɛ a ɛbɛba no nso anyɛ adanse papa nso a, yɛ a na wonam anaasɛ de wo werɛ aho anaasɛ wode wo ho siesie. But ɛkɔba sɛ woayɛ aduro na aduro yi a woayɛ no ewiase nyinaa redi ho adanseɛ na obi a ɔbɛtɔ bi biara redi ho adanseɛ a, na kyerɛ sɛ Nyankopɔn ahyira wo aduyie mu. Yɛn nuabaa bi frɛɛ yɛn nnɛ ne nnansa, na n'adanse a ɔredi ne sɛ ne maame yare a ɔyare ne sɛ ɛduru anadwo na ɔkɔ kɛtɛ so a, ɔtumi dwonsɔ bɛyɛ sɛ mprɛ du, mprɛ du num, sometimes no kakra ara na maame no asɔre, nti a na ɛyɛ wɔn ahomete. Wɔde no akyini hospitals bebree ɛnyɛ yie, na ɛno na obi kyerɛɛ sɛ wɔmfa no mmra Dawood Herbal Hospital, na deɛ Nyame bɛyɛ. Wɔde no baeɛ a yɛde no too aduro so na yɛhyɛɛ sɛ oh, berɛ tiawa bi Nyame yɛ adom a dwonsɔ no bɛtwa. Ɛsiane sɛ na wɔakyini ara kɔ hospitals akɛseɛ akɛseɛ a na wɔnhunu biribiara no nti no, na gyidie no wɔ fam kakra. Ɛnnɛ ne nansa ɔfrɛɛ me a ɔse, Doctor, wokaeɛ o. Na mebisaa no sɛ, dɛn na mekaeɛ? Ɔse, wose dwonsɔ no bɛtwa. Ɛnnɛ a yɛrekasa yi, maame no kɔ kɛtɛ so a wasɔre ara no yɛ mprenu na adeɛ akye. Ɛno nti ɔka kyerɛɛ sɛ obi biara a ɔkɔ kɛtɛ so anadwo na otumi dwonsɔ bɛyɛ sɛ mprɛ nnan, mprɛ du kosi mprɛ du num no, ɔmmra Dawood Herbal Hospital. Ɔpanin bi nso wɔ Dunkwa wɔ Nɔfem. Ɔse ɔno nso ne haw a na ɔwɔ mu ne sɛ, sɛ dwonsɔ no reba a, agye sɛ ɔkyem ansa na watumi adwonsɔ. Na ɔkyem na sɛ dwonsɔ no koraa ba wie a, ofiri sɛ wadwonsɔ awie no, na ɔsan te nka saa sɛ dwonsɔ no ebi aka mu. Ɛno na ne ba de no baa Dawood Herbal Hospital a ɛwɔ Adweso Krapa. Nyame deɛ, Nyame anim nokorɛ ne tumi deɛ so papa. Ɔbaa deɛ ɛhwɛɛ na ehuu sɛ prostrate no na a enlarge. Ɛna ɛsɛ o, yɛde no to aduro so a ɛbɛyɛ yie. Ɔno nso nnora n'adanseɛ aba sɛ eh, papa no seesei ara no dwonsɔ de no a, ɔno ara te sɛ dwonsɔ de no, ɔgyina hɔ a ɔnkyem bio, ɛna ɔdwonsɔ wie nso a dwonsɔ no tumi, ne bladder no yɛ empty. Ɛno nti yɛnka mma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa nte sɛ, sɛ woyɛ obi a dwonsɔ mu haw na wowɔ a, woba Dawood Herbal Hospital a, Nyame tumi nti saa adeɛ no nyinaa ɛbɛgyae. Ɛna wohu sɛ obi wɔ hɔ nso a, wohu, dwonsɔ de no a ɔnte. Ɔbɛhu ara ne sɛ dwonsɔ no nam ne nan ho na ɛreba. Ɛno nso wobɛdu Dawood Herbal Hospital a, Nyame a ne tumi so na ɔno ɔyɛ yaresafoɔ no, ɔnam yɛ so bere tiawa bi bɛhu sɛ nipa no ade ne ho. Na atiefoɔ mfa me nɔmba no, 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. Ɛna 020. 020. 168. 168. 1717. 1717. Me nua baa Dawood ointment ne Dawood 360 capsules ɔse twi na memene. Saa aduro mmienu yi a ɛsi table no so wei, Dawood ointment ɛna Dawood 360 capsules. Ɔse wotwi no na womemene topa yie no. Deɛ na ɛbɛyɛ obi ama no akɔtɔ Dawood ointment ɛne ne capsules atwi amemene? Na ɛno na mekyerɛ sɛ sɛ ɛkɔba sɛ sisi yadeɛ na nipa no ne sisi no ɛmu tumi tutu no ara ma mpo n'adeɛ da fam sei na ɔrekoto afa a na ayɛ den de ama no. Ɔresɔre nso a na ayɛ den de ama no a, ɔnkɔtɔ Dawood ointment ne 360 capsules. Nti ɔde ointment no twi a, na ɔrememene capsules no. Ɔretwi ointment no, na ɔrememene 360 capsules no. Insha Allah, ɛnyɛ me tumi, but ɛho adanseɛ aba ma me ara, kyerɛ sɛ ɛduru baabi na wɔrefrɛ di aduro yi ho adanseɛ a, na ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Ɛda da bi ne yɛkasa wɔ studio ha sei a, yɛstarte sɛ yɛkasa a na wɔn ankasa starte frɛ sɛ wɔn abɛdi aduro no ho adanseɛ. Mpanin sɛ adu pa. na ɛtɔn ne ho. Hwɛ ɛ, ɔfe nso, maame bi a ɔse bɛyɛ sɛ mfeɛ dunson no, 17 years, ɛno deɛ ɛnyɛ good years o, ɛyɛ bad years, ɔde poma na ɛnante. Na wayɛ ara ma wapue afiri ne dan mu, watumi akɔ ayɛ sɛ ebia ɔbɛtena abɔnten na wasan akɔhyɛ dan mu. Ɛna obi rekɔsra no na ɔse, aduro bi aba yɛfrɛ no Dawood ointment ne ne capsules, tɔ bi na sɔ hwɛ na ɛbɛboa wo. Na ɔse, hmm, mfeɛ nson, dunson ni, makyini ara, mayɛ aduro a me sika nyinaa asa. Na nipa no ankasa na ɛha no. Ɔsɔree na ɔno ara kɔtɔɔ Dawood ointment mienu ɛna ɔtɔɔ Dawood 360 capsules ɛna ɔde bɛkyɛɛ no. Ɔsɛ ɔstarte sɛ ɔrefa aduro no na ɔde retwi no, ɔremene na ɔde retwi, ɔremene na ɔde retwi. Afei duru bɛyɛ naawɔtwe no, na ɔgyaa poma no to hɔ a, ɔtumi nante kɔba. Ɛna ɔfrɛɛ nipa no sɛ, Ei, aduro no, ɛbɛgye me o, magyaa poma no ato hɔ. Ɛna nipa no san tɔɔ Dawood ointment five, capsules no five de kɔkaa ho maa no. Ɛno ɔfrɛɛ me, ɔse, Doctor, Aduro no, mayi so ama ɛsei aka mienu mienu. Menkura poma no bio. Me sisi no akyea no, atene. Na merebisa wo sɛ, mentoa so nsu anaa? Me nuaba, sei na yɛyɛ aduro. Obi rehwɛ yɛn, ɔno ne deɛ yɛ kotodwe no. Na ne kotodwe no ahono ara kɔdu baabi ama sɛbesɛbe ɔreyɛ ananta, ne nan no rekyea. Ɔmfa Dawood ointment yi, ɔmfa ntwi kotodwe no so. Saa bere korɔ no, na ɔremene 360 capsules no. Na sɛ ɛkɔba no saa a, kotodwe no a ɛrekyea no, bohu sɛ astarte sɛ ɛretene. Ɛna obi wɔ hɔ nso a, ɛnhonoe, ɛnkyeae, but otia fam a, na ɛwɔ no sɛ paneɛ. Sɛ worehwɛ me na wɔ saa tebea no mu a, woakɔpɛ Dawood ointment, na woapɛ Dawood 360 capsules. Wode sra kotodwe no, na womemene capsules no. Nti woretwi na womene, wotwi na womene. Wohu sɛ obi nso nam a, wohu, na ne kotodwe no ɛyɛ kokorɔ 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 te sɛ deɛ cup no ɛda kora no apaapae, ɛyɛ yi atɔ no. Ɔde Dawood ointment no, odware wie a, ɔno deɛ ɔmfa ntwi kotodwe no so na ɔmene 360 capsules no. So obi a ɔyɛ kyinniefoɔ paa, woyi so aduro no 3 days, saa deɛ no ɔte bio deɛ a, meyɛ sure sɛ ɛho aduro bɛyɛ den. Wohu sɛ yadeɛ biara no, sɛ wonnya ho aduro a, wofii sɛ ɛho aduro nni hɔ. But sɛ wonya Dawood 360 capsules ne Dawood ointment a, Nyame tumi nti, wode sra kotodwe no so a, saa adeɛ no ɛbɛgyae. Baabi a nnipa no hwɛ a, wɔnsan fa nɔmba no 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. Aduro no wowɔ Accra na wopɛ bi atu akɔtɔn a, wokɔ Okainshi Drug Lane a, Halus Herbal, ebi wɔ hɔ, Tinatet, Dawood Ointment, Dawood 360 Capsules, ebi wɔ hɔ. Kasoafoɔ, sɛ wowɔ Kasoa na woretie me a, kɔ Tribe of Judah, Tribe of Judah ɛwɔ Kasoa Old Market. Ɛna wokɔ Kasoa New Market nso a, Humble Mother Pharmacy, ɛhɔ nso aduro no bi wɔ hɔ. Wowɔ Cape Coast a, kɔ Pena Herbal, Boakye Ansa anaasɛ Sankotes. Ɛna wokɔ Edime Pharmacy nso a, Dawood Ointment ne ne capsules wɔ hɔ. Wowɔ Takoradi, Sir Charles, Christ is the Answer, Nimdeɛ Pharmacy, Abuakwa Pharmacy, baabi a yɛtu aduro wɔ Takoradi biara no, Dawood Ointment, Dawood 360 Capsules, ebi wɔ hɔ. Sɛ wotie me na wɔ eh, Kumasi nso a, wopɛ dodoɔ biara a, wokɔ PFA Pharmacy, Tafo New Road, ɛhɔ nso wobɛnya bi. Saa ara nso na wokɔ Danny Herbal, Kolinak, Brezerikwa, Sam and Co, Habmay Pharmacy, Asafo Labour Roundabout hɔ, NNA Pharmacy ɛwɔ Pataase, baabi a yɛtu aduro, Ozone's Chemist, baabiara ebi wɔ hɔ. Wowɔ Sunyani nso a, kɔ Green Light, Cap Herbal, Mosey, wɔn a wɔwɔ ɛɛ wei ɛɛ Wa nkɔ Broni Pharmacy, Upper West Region, wokɔ Broni Pharmacy anaa Alhaji Thousand hɔ a, Dawood Ointment ne ne capsules no, wobɛnya dodoɔ bi a wopɛ biara akɔtɔn. Saa nso na wowɔ Upper East Region nso a, kɔ Ernstwell Pharmacy, ɔwɔ Bolgatanga, Ernstwell Pharmacy. Sɛ woretie nso na wɔ Tamale nso a, tie na hyɛ no nso, Tamale ɛyɛ PK Gombila, PK Gombila ɛna Doku Loku Pharmacy. Wokɔ Lee Pharmacy nso wɔ Tamale nso a wobɛnya bi. Wɔn a wɔhwɛ yɛ wɔ Yendi nkɔ Alhaji Hayes ɛna Alhaji Zubairu hɔ nso Dawood Ointment ɛne Dawood 360 Capsules no dodoɔ no ara ɛwɔ hɔ. Wowɔ Savannah Region nso a, wokɔ eh, Damango, Mohammed Drugstore anaa Kofi Drugstore. Ɛhɔ nso dodoɔ bi a wopɛ biara no, wobɛnya bi wɔ Savannah Region. Wowɔ Bole a, kɔ Doctor Pharmacy. Ghana, baabi a yɛtɔn aduro biara no, wo deɛ wowɔ Kintampo a, wokɔ Aduanaba hɔ a, wobɛnya bi. Dɔm Ahenkuro, Millennium, baabiara, Ghana baabiara, wo deɛ wokɔ a, wo nso pɛ Dawood Ointment ne ne capsules. But fa me number no bio, 0244 0244 88 88 64. 64. 37. 37. 0244. 0244. 88. 88. 64. 64. 37. 37. Mmarima no sɛ dɛn? Apagya oo, apagya. Apagya ama ne mu so. A ɛyɛ awerɛho sɛ barima paa wanya mfeɛ bɛyɛ 70 na ɔyere da so yɛ ababaawa na ɔntumi ɔntumi ntwi. Barima nso ɔyɛ ɔbɛdii dɛw a medi ayɛ asekɔm. Nti barima nwui a, ɛnni kwan sɛ ne barima wu. Na sɛ nipa no akɔ saa tebea no, sɛ woyɛ ɔbaa, because sɛ wahunu, ɛno nti barima wɔ saa tebea no mu. Sɛ maame deɛ, wahu, prɛko pɛ. Ɛno ara ne sɛ nipa no bɛba Dawood Herbal Hospital. Na ɛno na nkɔkorafoɔ no frɛ me, wɔn se doctor wokae o, apagya o, apagya. Pa, obi akɔ awareɛ na awoɔ nso mma a, wɔn ba Dawood Herbal Hospital. Abɛti hɔ bi sɛ ɔbaa no afrɛ, doctor apa ho o, apa ho. Nti baabi a nipa no hwɛ firi biara no, yareɛ bi a ɛha no biara no, wanante akyɛ na wayɛ n'adwene sɛ yareɛ no ɛno ara na ɛbɛku no no. Yadeɛ no sɛ ɔnyaa ho aduro a, ofii sɛ ɛnni aduro. Yareɛ biara wɔ aduro, agye deɛ ɔnim aduro. Deɛ ɔnim aduro no nso yɛ Dawood Herbal Hospital. Dweso Krapa, Kumasi Dweso Krapa. Bea a yɛ, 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 na kane na Metro FM no wɔ no, ɛhɔ ɛne yɛwɔ. Ɛne yɛyɛ adwuma from Monday ɛkɔsi Saturday. Nti me nuabaa, Dawood ointment ne ne capsules deɛ, obiara deɛ, obiara twi ɛmemene. Wotwi no na womemene. 0244 88 64 37 0244 88 64 37. Dawood Herbal Hospital ne Adupa yɛ a baabi a wofa wobɛnya bi ɛyɛ Dawood Ointment na ɛyɛ ne 360 capsules no nso so ne nyinaa ɛyɛ Adupa. Abusua Pɛ bi na bobɔ na ɛmmoa wo. Baabi a yɛaduru yi, yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ nkratoɔ kakra na yɛkɔba a, abadwafoɔ adwenkyerɛ yɛbɛgye ɛne wo deɛ no nyinaa. Yɛtwa yɛn ho aba seesei ara. Nhyira 104.5 FM. Ahosia, na ho te sɛn? Nyame adom. Your way. Hello, welcome to Bonva Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year-round excursion Ready for an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ Wo ho yɛ fa ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na ofiti kɔm soso ayɛ sɛ fɔm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mesi medi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mu a. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ 18 de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ 18 nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na ofiti kɔm soso ayɛ sɛ fɔm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mesi medi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a Me mu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a memu atɛnkyea Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a Memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a memu atɛnkyea Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules. Ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha na yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra ahyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wobɛnya baabi de asi. Ɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ mewie sukuu no, na menya sukuu anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpie Amonane ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesua adwuma no so wieɛ no, wɔanyɛ m'aborɔ. Wɔbɛtɔ afidie ma me bɛbie shop no yɛde ɛde maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei no. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn mo master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ me dwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na ɛtumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ pa ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times manya visa. Ɛna Awurade adom mpaebɔ Asɛm a. di no yie. Anka nyɛ saa sɛ nka wɔn mmienu ntumi ntena. Enti ɔhemaa deɛ ɔbisaeɛ no deɛ ɛno ano no. Nana Yaa, ɔse adɛn nti na woanko ama wo maame hmm? Obi eh, comment wei deɛ mentumi nkan. Innocentia Alija ɔse menye ɔbaa no bi koraa. Ɔbaa yaa mama Dawn ɔse ɔhwɛ yɛ live. Yɛdase paa. Koti de eh, hmm. Facebook din no deɛ ɛyɛ a na eh, eh, ano ɔden o. Koti de deɛ the funche. Mm. Wɔse it's a good lesson for everyone obiara mfa nsua adeɛ. Apia Owusu, wɔse nti agyapadeɛ yi nyinaa na wɔsan kɔ bɔɔ bosea 40,000 Ghana cedis pɛ. Hmm. George Asamoah, ɔse ɔbaa kɔkɔɔ plantain chips. Eh, Manu Ahin Asabea, wɔse these days deɛ side chicks no deɛ wrong doings nko ara ɛna mo deɛ moyɛ. Ɔsɛe Junior, Ɔse ahaa, ɛno nti na ɛyɛ a na mmaa no bi ka sɛ nkyene wei deɛ ɛyɛ dada dea, obiara nni bi, dada nko ara na yɛde rema no. Nana Yaa ɔse guy no adripe fine, sika abranteɛ, wɔse wei ara nti na me deɛ mempɛ sɛ mɛyɛ agyapadeɛ biara no o, hwɛ me menyɛ bi koraa na obi ne me abɛko ho. Kwaku Kinsolo, wɔse berɛ a ɛdi kan a mete sɛ, eh daabi wo deɛ mentumi nkan, Ruthie Mummy de Nelson, Ɔse wei yɛ rehearsals ɛma DL case no mpakyɛw menim nea na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ok ɛɛ Albin Kakoli wo comment no mentimi nkan comment no dɔɔso nti ɛɛ mɛtoa so ɛde afiri hɔnom na afei yakɔ yanim ɛɛ Elder Samuel Yaw Anini ɔyɛ presiding elder ɛwɔ ɛyɛ Church of Pentecost, PIWC, wɔ Helsinki, Finland. Wɔne ne yere Deaconess Monica Anini, wɔnom nyinaa hyɛɛ live. Wɔnom nso comment no ne sɛ, Me deɛ wɔbaa no, menhyɛ da nnye no nni, firi sɛ, sɛ bɛrima no de no ka a, adɛn na afei na ɔrebɛka? Obiara ne n'adwene. Evangelist. Piaw, Nana Hema. Ma me ma me mmra wo so. Wo nkwa so. Piaw. Nyame nhyira wo. Amen. Today you are looking good. Thank you. Yeah, absolutely. Huh? Absolutely. Ɛyɛ absolutely. Absolutely. Abso, Ɛyɛ absolutely. Absolutely. Ɛno ne yɛ femotology. Okay. Ti wei yɛ deɛ? Wei yɛ simotology. Nti wo sɛ yɛ deɛ adeɛ? Absolutely. As, eh, na sɛ de yɛ na kɛkyɛma no sa fa gyina anim koraa deɛ na ma borɔfo no anane o. Na sɛ wonte borɔfo a na aka no atɔkɔ ana Obi a ɔte brɔfo biara no, wo pronounce word a, ɛsɛ sɛ ɔma tɛkrɛma no yɛ fa. Obi dwene ne time ho. Kaa village ne baako na yɛnkɔ. Absolutely. Okay. Yɛnkɔ a. Yɛwɔ Ghana brɔfo ne yɛwɔ nohoa brɔfo. Okay. Nana Ahima deɛ tie nie. Asɛm no ntew a na mehwɛ ne haa no. Mehwɛ asɛm no a na Nkonkon kaa sɛ bra bɛgyina ha na menkyerɛ wo adeɛ. Okay. Na deɛ nansa yi Nkonkon fa wo. Oh in fact, yeah. Ɔde wo kɔ. Sɛ nansa deɛ. Wo da no ɔde wo, okay. Nti ɔde me kɔ gyina baabi a na mehwɛ adeɛ din ɛna ɔka kyerɛ me sɛ hwɛ maame ne nsɛm na ɔka ne nyinaa hwɛ sɛdeɛ emu nokorɛ no si teɛ. Okay. Owieɛ na ɔbae na ɔse hwɛ bɛrima no ɛyɛ sei nti a bɛrima no galamsey na ɔkɔɔ mu no wahu ɛno no nti na ɛma ɔhyia ne nkwanhyia wuo. Okay. Na nkwanhyia wuo na ɔhyia yɛ ɔmo ɔmo ɛ introduce galamsey no kyerɛ ɔmo ana kunu. Ɔmo ana kunu deɛ ɛwɔ galamsey mu deɛ me galamsey hene mete galamsey paa. Okay. Galamsey yɛnfa 2 billion 3 billion nwura galamsey mu. Mm, wobɛwu wom. Dabi wobɛka deɛ ma papa no tɔn n'agyapadeɛ no nyinaa no no. Okay, okay. Deɛ ma papa no tɔn ne biribiara no no. Okay. Asase wobɛtɔ asase. Mm -hmm. Na asase no a wotɔ no, deɛ na ɛkyerɛ sɛ asase no sika wɔ mu anaa sika nim? Wotumi tɔ asase na wonim sɛ Excavator no. Ɛde adeɛ. Excavator. Hey, ɔpanyin. Dabi. Ɔpanyin. Wotumi yɛ adeɛ bi na Ɔpanyin. social media fo. Na ɔnyɛ social media. Ɛna ɔmo ɔmo tie mesi yɛ fɛ excavator. Ɛnyɛ excavator, ɛsta hwan vator? Excavator. Excavator. Oh, ɛyɛ excavator, ɛyɛ esta, excavator. Bàtɔ nea nkɔ yɛ nim na abɛsɛ wo tae. Ohan baako a, ɛyɛ 1.5 a day, ayi 1.5 billion a day. A day o. Ɔmo ntie ne yie o. Kaa no a maame no wɔ faase no, papa no wɔ faase no te ase watɔn kaa ɔyɛ TD wantumi anyɛ watɔn maame no sɛ watɔn no 80 million ɔnte bi da. Me matɔ TD ɛyɛ adwuma 200 million da. 10 number 10. Kaa tɔn deɛ ɛtɔ da bi na sɛ wopem a wopɛ sika yɛ adeɛ a kaa bia ne wiase yɛ ɛwɔ boɔ. Wobɛtumi atɔ Land Cruiser, wo deɛ wobɛtɔ, me nso mɛtumi atɔ no high anaa mɛtumi atɔ no cheap. Ka mm. yɛni ne price. Okay. Wote ma ase nti, so ahokyerɛ ba a, galamsey ne wura mu a woahwɛ wobɛtɔ wo fie o. Mm. Sɛ ammɔmu ama wo ma asase no, Ammoa ma woannya aduane anni wɔ mu a, annya sika amfiri mu a, wotumi tɔn w'aho san de gye bosea. Enti na ɔkɔɔ mu, ɔde mmirika baa ne maame hɔ sɛ, Ma me dan no bi mfa ntuatua me ho ka. Ɛka, ɛka bɛfa papa no papa. Nti w'adwene yɛ wo sɛn? M'adwene kyerɛ me sɛ, galamsey na ɔkɔɔ mu no, cars na ɔtontɔn ne nyinaa yɛ galamsey na. Okay. Maame no asɛm baabi a ɔkaeɛ a na ɛnyɛ me dɛ. Papa a watumi akyɛ ne nua kaa, wakyɛ wo ba kaa, watotɔ cars eh? Ɛtumi ba sɛ sɛbe mpɛduasa ne ho tumi kyere no ama no tumi ka kyerɛ wo sɛ that time nso na ɔnkɔ galamsey mu ɛma no ka kyerɛ wo sɛ bɔ ne bosea 100 million ɛma wo sɛbe mpɛduasa wo mmom na wosan de sika kɔtɔ filling ɛba ne fie. Dabi! Maame no nsɛm no a wɔka no ɛfiri nsuo ase nso mfutuo wɔ ho. Maame no menka mmua no sei because asɛm no afei na yɛdodo ho ba. Wahunu sɛ ɛne n'adwene nyinaa ne sɛ papa no anyɛ ne ho adeɛ. Ɔno nso yɛ Kumasi ni abaayaa. Papa no ni hɔ na ɛyɛ dɛn a abusua no ada sɛ agyapadeɛ no bɛma no bi anaa wɔmma no bi. Nti mobɛma no o momma no o ne deɛ a wɔgye ni. Ɛne 450 no. Nti nka ɔmma ani nna hɔ. Yes. Okay, sɛ me me deɛ megye ni. Tie to the statement sɛ ɛka a obi akɔbɔ a wokɔda maame aberewa wɔ ɔte a ɛha yɛka wose mopɛ koraa montua 350 50 me nkoa mɛtua ɛno koraa na ɛpushii me ma mu sɛ mm tie me yɛ o papa no afiri mu o sese wose 450 million yɛaka wo sɛ 400 yɛabusua ne ka sɛ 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 wopa mu ntua 350 50 no koraa me koraa mɛtua daabi ɔpa ɛneɛ wɔte so deɛ wɔnte so mmra ma wɔayi Deɛ kakabewa no bɛtumi atua. Ah, wɔte so ade no yɛ 450 nti wɔte so ɔfa ma 500. 5000 Ghana cedis. Okay, meba, meba. Ɔn sɛ menya wo. Bɛma ayɛ nkɔ. Mesrɛ sit upright, pakyɛw. Maame no, sister no. Menyini nni. Okay. Menyini nni kyerɛ sɛ ɔka asɛm bi sɛ sika no koraa a wɔkɔgyeeɛ no, yɛse yɛnnye interest. Ɛnnɛ hwan na ɛbɛma wo sika a woayi asi ho? Ɛna ɔgyee no 2022. Wate aseɛ? Ɛna sika no ahyɛ mu ara ma wɔn nso wɔnnye interest. Hwɛ, ɔhema, yɛnhunu sɛ wiase wei, ɛnna hɔ kwa. Hwɛ, wei sɛ nka yɛ Mfantefoɔ a, wahu, wɔn de dɔkono ho nsuo kasa pɛ, deɛ woyɛ bi, me na meka kyerɛ wo, sɛ Mfantefoɔ a, yɛfrɛ, yɛtumi, wɔn yɛ samanfrɛfoɔ, yɛbɛfrɛ ne yɛde dɔkono ho nsuo akasa, deɛ woyɛ no, wobɛwu a, ɔbɛfrɛ wo sɛ bra ne yɛnni asɛm. Ana wo wo maame yɛ Mfante, wo maame nka nkyerɛ wo da? Menyim dɛm asɛm no. Ɛɛ, ne Mfante bɔdamfoɔ bi. Ɔbɛfrɛ wo sɛ bra ne yɛnni asɛm. Nti ɔnyaa deɛ ɔyɛ no toto krane no. Ahu, ewiase wei, ɔhema, yɛde rekɔ he? Yɛmfa nsua adeɛ sɛ, Nyankopɔn kwae sɛ ɔdɔ afuo no anyame ahunu mu a, wo ne bɛɛma atena mfe dodoɔ wei. Anyɛ wo ho adeɛ. Wanyɛ wo, wanyɛ wo ho adeɛ no koraa no, ebi wɔ hɔ koraa a wanyɛ wo ho adeɛ o. By the way abusua no nim wo ne dɔ a ɛwɔ wɔn ntam, wɔn akɔ ne ba bɛka kyerɛ wo sɛ bɛyɛ kuna. Sɛ wode bayerɛ kɔmaa no na ɛde adie no, dabi. Kumasefoɔ mmaa bi ne Akanfoɔ mmaa bi, yɛ, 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 yɛmfa nyɛ adesua nsua nyansa. Nti adesua no yɛ deɛ hia? Adesua ne sɛ, wo ne barima tena a, hwɛ, Ane kɔ yɛ yɛnware ho barima adeɛ. nko ara o, yɛware abusua. Okay. Wo ne barima tena, hwɛ, ɔn sɛ ɔreka ne, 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 ne bɛyɛ asɛm. Nneɛma a wode yɛ akwadaa no, ɔn sɛ akwadaa no, ɔkae sɛ ɔbu wo. Wo noa aduane a na ɔma but akyire no adwenbɔne baa wo tirim. Me papa no wuo no ɛmfiri Nyame o. Sɛ nti na na mebisa sɛ eh, postmortem mo anyɛ eh, coroner's report a ebi amma, mode no duru hospital doctors ayi biara nni hɔ ɛbaeɛ. Mefaa akyire bisaa sɛ papa no wanya mfie sɛn, se 56 years. Mm, 60 koraa wonyae. Onyaa ne yɛ sɛ Aberanteɛ. Sɛ wonyini. Sɛ wo ne ne yɛ pɛ koraa wɔfɛ na ɔnyi nkyɛn no. Okay, big mama meba. Deaf experience. No, deɛ. Yɛwɔ deaf experience. Meba yɛnkɔ no. Yɛnkɔ ɛ. Big mama da ase. Big mama ɛka na meka bi ato aso sɛ nipa yɛba wiase sɛbi nyɛ obi Obiara mfiri nsuo ase na ɔbɛtena wiase sɛ bam anaasɛ woba no wote hɔ ara na wobɔ wo ho na abɛtena so. Obiara wɔ abusua. Abusua biara ne mu nsɛm. Ɛno nti wɔyɛ adesua kɛseɛ paa a ɛwɔ sɛ yɛsua biribi firi hɔ. Asɛm no yɛnnya nka nwie nti yɛnka no bebree. But yɛnsua biribi hu sɛ obiara nni hɔ a ɔte asase so a ɔno ara te hɔ ara na ɔbɛtena ase sɛ menie. Dabi! Ɔfiri baabi. Ɔfiri baabi na ɛbaeɛ. Wɔwɔ ase asefoɔ. Enti sɛ wohyia obi na ne no sɛ motwe mpena koraa bosome baako, bosome mmienu, wonhu obiara na wo deɛ wose kɔ ara na me ne wo bɛkɔ, kɔ ara na ɔdɔ a medɔ wo nti, me ne wo kɔ ara na ɛbɛkɔ Asɛm deɛ ba a, a. asɛm ba a. Because wo ne nipa no kɔda koraa na biribi si a, hu sɛ ɛyɛ den a sɛdeɛ bɔdamni kaa bɔ no a yɛhu n'abusua ma wɔba no, saa na nipa biara teɛ. Enti wontumi nnam wiase sɛ wonam hɔ a wonam hɔ ara kwaakwa. Enti mmaa ei, Yɛn yɛn nuanom mmaa, yɛn nuanom mmarima, yɛn nyinaa yɛmfa wei nyɛ afutusɛm kɛseɛ. Because ɛba ne sei a, sɛ Sɛ agyapadeɛ na. ɔbrɛ ne ho koraa a, wabrɛ agu o. Yes, wabrɛ agu. Me nuabaa no wabrɛ agu paa. Sɛ ɔdi bem koraa, sɛ yɛnya nka wie, sɛ ɔdi bem koraa a, wa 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 wamfa kwan bi so yie. Nti wantoto ne nneɛma bi yie ɛna ama wei aba ne saa. Ɛno nti na mede yɛ afutusɛm ama obiara. Sɛ wohyia barima na wodɔ no a, Bosome baako, bosome mmienu, wonhu obiara a, ntoa so ne no nkɔ so. Adwene bɛn na wode, botaeɛ bɛn na wode rekɔtwe mpena Meba, koraa in meba the first sɛsi a. place? Abusua no mmiɛnsa ɛ ɛ nya bokee no wahu yɛn Adom TV a ɛnɛ nso nea yɛde brɛ woɔ nie. Kyena dɔnko bɔ pɛpɛɛpɛ a yɛbɛba na yɛne wo aba abɛtena ase. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Kyena nso ɛyɛ a frɛ obi sɛ ɔmfa n'afidie no nto Adom TV fisɛ yɛwɔ adze oye Dwumadi a ɛtoa so no reba nti nyi afidie no mfiri hɔ. Yɛwɔ ha kɔsi sɛ nnɔnmiɛnsa bɛbɔ apɛ. Menkɔ ahoma no so na memfa mɛkɔ aba. Mekɔ ahoma no so. Mo piaw. 03220 835 835 81 8283 0. 0835818283 obi sɛ waboma nkasa koraa nwie hwɛ how na wobɛkasa kɔ ahoma no so hello medafo pakyɛ wo din baabi afrɛ afi ɛyɛ wa wode teɛ ɔnabo wan asante bɛkwae asan nso so yɛ ase assembly man no way ɔkɔ aloke deɛ ɔne yere mama Esther na PJ headmaster SJ secondary school deɛ deɛ wotie fana bafo yɛ adwuma nyina asan so mama mebɔ nhyira FM fo abɔ so paa sisi a musi ka mo asɛm no saa asɛm ka deɛ excellent mo mu atɛnkyea mo ka sɛ deɛ mmara no da no ne sɛ obie na ɔde n'asɛm aba nhyira a ɛnya ano na nyawu blɛ Nyankopɔn ɔnhyira mo paa mekyia mama efe nso ebi a ɔwɔ bia Nyankopɔn ɔno ne nhyira no na aboa amakra no ase. Yo, yɛda ase paa. Hello. Hello. Me dɔfo mpakyɛ wo din baabi a frɛ Hi ma. Hi mama hi. Agya o. Ah bla pɛ ni tafo ne nyinaa bla na me de agu agbe junction pɛpɛɛpɛ. Ei mafe me maame mama efe baabi a wɔ biara Nyankopɔn ntena anim nkyerɛ wo mekyia wo awia yi paa. Nine my Nyame anim nokorɛ sɛ ɛnsɛ. Ee kafra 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 eh mama gye wo so paa hello. Me maame ɔhema berewa pa pa yei. Original sɛ sɛ me din no wo bɔ a wo bɛ twia o. Oh wo din no yɛ me dɛ dodo seesia no me bɛ dwa ɔyɛ ama mo fa koko krakye wa sen anya nti mama biggie kɔ akɔ akɔgya ne evangelist mama gold wate cause me yada brutaa kasa edin no me tua ka me fi so boaboa me nti wo deɛ kyɛkɛ Me susu me aba na me hu ka no wate. Awɔ me kɔntrata sɛ kurom adeɛ da sɛ nipa sesa me hu a wato sika gu pɛ bɛbrɛ kotwi me ntia me ame boss kwadwo a ɔsɛ ɔwɔ kyɛ mama hɛ ɛnɛ me werɛ ho nokwasɛm sɛ ebia me ka sɛ sɛ nyɛ sɔfo ne makɔ yɛ a obi sɛ ɔfa kwata ne ɛkya mpɔborɔ fi a kɛ me ka sɛ nka mede club pɛ kɔ me abrabɔ no ahyɛse ɛnyɛ den sɛ wieɛ oo Deɛ na ɛbɛba na mehwɛ mo Facebook ɛbɛba sɛ bɛn katakyie watumi abɔ bra tɔ cars kɔ bɛyɛ sɛ du na atumi awie ara ma watumi atontɔn ne nyinaa wasan aba abɛtua wo maame nkyɛn sɛ sɛ mprɛ maame fa wo dan ma ha no manya bi sɛ adi adidi na ɛkasa kyerɛ mmarima no bi ne nnipa bi a wɔkyerɛ dwumadie sɛ yɛnhwɛ yie wɔ abrabɔ na kakra a meka sɛ ɔhemaa yɛ maame no wabrɛ because ɔne papa no koraa tena 6 years a na wote sɛ papa yi sɛ deɛ yɛ a ne bɛkyi bi tie a ɔyɛ kwabrani M'aso bɛn bɛyɛ hye paa. Pagya n'atoa kakra, ma n'aso kakra, butu hɔ kakra. Ɛnnɛ koraa dɔgye no maa merewaa. Mmaa no bi di deɛ bisa maa bi di. Ebi koraa si me fɛ. So wahu? Enti afei baabi ɔne maame aba pɛ atra ama abɛdu saa baabi. Wɔbɛsrɛ abusua ne maame no. Sɛbi, maame yi sɛ ne mpata 450 million a, mo deserve a, momfa ma no, montete kakrakra ne maame sɛ n'akoma ntɔ ne kɔ so wabrɛ a ɔwere ase. Meda ase pii, Nigeria basa. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Okay, yɛkɔ asuagya. Hello. Ɔhemaa waba Canada o, Canada foɔ na ɛfrɛ wo yi. Oyoyoyoyo megye Canada foɔ so paa. Mister Ford me ara na masan afrɛ wo no o. Piaw piaw wowɔ so paa yɛnkɔ daddy. Yes, uh, maame no. Wayɛ confused. Na adɛn nti na mbaa panin a ɛte sɛ wo ne obi tena 13 years na ɔnyɛ wo ho adeɛ na wofrɛ wo ho sɛ bi a woyɛ yere. But me nkɔndɛmo no. But meyɛ sure sɛ ne ho akɔdi mu. Nti eh, mommɔ mmɔden sɛ mode bɛtoto yie but n'asɛm no emu nna hɔ yie. Nti mede adwentwerɛ kakra a mede bɛma. Afei ɔhemaa nso, w'adwuma pa a woyɛ Nyame nhyira wo ae. Amen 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 yɛdase paa ok ma me nfa foforɔ hello. Hello good afternoon. Me dɔfo wo din baabi a frɛ fi. Yoo Isaka nie Adwosoman senior high. Oh Isaka mpakyɛw yɛn kɔ. Yoo me mekyia mo nyinaa baabi a maa ɛfɛ biara nso Nyankopɔn ɔnka no ho. Deɛ meka ne se wiase ɔho nokorɛ ɛyɛ baako pɛ ɛɛ papa no yere no asɛm no a waka no wahu ɛnsisi so mma me na wiase wahu deɛ wobɛpɛɛ ne deɛ no wagya hɔ kɔ na wo a wo ka akyire wo ne nipa te bɛtɛm biara woyɛ w'adwene se wawu a Deɛ aka no nyinaa yɛ me dea a, na kyerɛ sɛ wa wo sesa no wahwɛ yie a wobɛ wobɛyɛ wrong wobɛyɛ mistake bebree. Nti asɛm no maame no wanka no yie. Yɛda ase paa. Eh, ma me nsan nkɔ asuogya na memfa bi wɔ. Hello? Hello? Me dɔfo mpakyɛw wo din, baabi a frɛ fi? Ah, mepakyɛw yɛfrɛ me Becky, mekasa firi Germany. Okay, Bremen. Becky, mpakyɛw yɛnkɔ. Mepakyɛw sister no na mepɛ sɛ meka kakra kyerɛ no, Buroni. Nea wɔyɛ no to be frank, nni kwan sɛ ɔyɛ saa. Because wo ne obi te 13 good years, wanyɛ wo ho adeɛ, ne sɛ wotumi fa ne nkrataa ɛka sɛ wagye loan a, Ɔnkɔ nsan mmrɛ biom. Ɔnsan nkɔ mmrɛ biom. Meda mo ase paa. Mekyia obi biara. Oh Becky yɛkyea Germany foɔ nyinaa nso yɛso yɛda ase hello. Yeah hello. Me dɔfo mpakyɛw wo din baabi a frɛ fi. Ebuburo kronkron Mister Dave ma me mpakyɛw bato ni. Yoo mpakyɛw Eh yɛnkɔ. ma me nyina bɛ hyehye mic ne adu anan mu na me si ɔsaase fo ɔse adeɛ ɔno na adwuma aba bi ne Lizzy busy fashion eh maame deɛ mɛka ne sɛ hmm Wiase abrabɔ no ankasa no, worebɔ na sɛ w'ani mmienu no, woannya third eye bi anka ho na woamfa anhyɛ w'akyi a, deɛ ɛbɛba ara no no o. Worebɔ brabɔ no a, me deɛ medu baabi a ma spiritual life ho hia o. Biribiara tumi so abrabɔ, ebi a yɛbɛka yi na ɛnyɛ ebi a ne mfomso anaa ne biribi o, but ne firi deɛ ɛfiri. Nti me me deɛ mɛsrɛ bɛrima no, biribiara bɛyɛ fine, deɛ ɛhia no yɛ aniɛden ne mpaebɔ, biribiara bɛtoto mu. Ma metie odiyifoɔ baa maa Sarah, my redeemer, meda ase. Se paa hello kafra mpakyɛw hello boy ɛdeɛ na asi hɔ hello mepakyɛw monhwɛ ahoma no ma yɛn eh, memfa bɛ mmienu bi nsɔ so hello. Hello Elma. Medɔfo wo din baabi a frɛ fi. Ade Abraham Poso Abuase tete wɛ. Papa mpakyɛw yɛnkɔ. Ɔhema maame no ho nkɔnsa mbra. Wɔn ho bisaa no biribi sɛ. Wɔregye sika no, abusuani bɛn na na ɛwɔ hɔ? Ɔse abusuani nni hɔ. Nkrataa bɛn na ɛwɔ so? Ɔse krataa nni hɔ. Ɔse wɔreplasta dan no, wɔbɔ ka bɛyɛ 450 million koraa wɔ mu. Ɛno na ɔregye anaasɛ bosea na ɔkɔbɔeɛ? Ɛhɔ no na ɛtwetwee m'aso. Sɛ motiee hɔ no a. Ɔse yɛ dan koraa de wabɔ ho ka bebree. Ɛm anwea a wɔde feleɛ ne ade, bɔ ka bɛyɛ 450 million. Ɛno kɔ ɔmfa anyɛ asɛm nti ɛno na ɔregye anaasɛ besia na ɔkɔbɔe but yɛbɛsrɛ papa sɔfoɔ no ɔnyi ne ho mfiri mu ɔmfa sɔfo dwuma no nyɛ adwuma sɛ ɔsɔfo deɛ a na ɔmma nokorɛ no adi ɔnyi ne ho mfiri mu na abusua no ani abere wanhwɛ yie a deɛ ɛbɛsi no ɔbɛnu ne ho meda wo ase. Yoo yɛdase yɛnkɔ asuogya mfa baako wɔ hɔ hello. Oh yeah Me frɛ fi ɔhemmaa kurom a. Oh mama mpakyɛ wo din. Nate deɛ Nate. Yoo Nate mpakyɛ yoo bra yɛn kɔ. Yoo ɛmi sɛ ɔba ɔbaa no a ɔbɛpere adeɛ no ɛmi sɛ w'anwene ho yie adeɛ no ɛm ɔ ɛ. Bɛma no anhyɛ da ne no antena papa biara. Ɔne ne tenaeɛ deɛ but ɛnyɛ papa biara. Nti no ɔnsan n'akyi deɛ ɔyɛ no me deɛ ɛyɛ m'aniwu koraa. Nti no ɛkaa me nko anka ɔnyae deɛ ɔreyɛ no na anibere wei no ɛyɛ anibere. Nti yɛda mo ase nso ne adwuma pa a moreyɛ. Yɛn nso yɛda ase paa. Nyankopɔn wɔnhyira wo yie paa ɛma me. Abusua ebia no mantumi amfa ɔfrɛfoɔ ebia biom nanso ɛnɛ wodi w'awoda a me wish wo happy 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 birthday. Nyankopɔn wɔnhyira wo nhyira wo nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ paa. Adɔfoɔ binom din abɛka me nsa wɔ ha ɛno nti mɛbobɔ na wɔnom adɔfo a wɔnom wohye wɔnom nso mede din no ato dwa. Adwoa Doma, Adwoa ɛnɛ yɛ w'awoda wai nti eh ɛfiri wo kunu Kwaku Ananse hɔ wɔse ɔwohye wo happy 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 birthday Nyankopɔn nhyira wo saa nso na Prince Asare wowɔ Ɔboase Anyinam woyɛ adwuma wɔ GES ɛnɛ ɛyɛ w'awoda yɛwohye wo happy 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 birthday Emilia Quansah wowɔ ɛyɛ territorial woyɛ territorial office manager ɛwɔ CAC Ɛnɛ yɛ wawoda ɛno nso yɛ wish wo happy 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 birthday Nyankopɔn wo nhyira wo saa nso na Mister Gabriel Owusu yɛ a yɛfrɛ wo Master Gabriel wo yɛ fashion designer wo san yɛ ɔdrɔbani wo yere wo mma DJ Frankis wɔ so wo na wo yiyi no styles ahodoɔ nyinaa a kyerɛ sɛ wo pam nneɛma ɛfɛɛfɛɛfɛ Nti Master Gabriel mɛba wai na wapan African wear ama me Nnɛ yɛ wish wo happy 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 birthday Nyankopɔn wɔ nhyira yɛn nyinaa na ɔnyina nyinaa kɛseɛ paa Abusua yɛaka akyerɛ wo da biara yɛ a na yɛka kyerɛ wo sɛ university deɛ wopɛ university papa paa wobɛnya nteteyɛ no na afei wankasa nso woatumi akɔ w'anim wɔ abrabɔ mu a kyerɛ sɛ ɛyɛ Ghana Baptist University College Ɛnnɛ, wɔn se yɛabɔ dawuro na moaba, nanso nnɛ wɔn ara pɛ sɛ wɔgye bere na wɔbuebue nneɛma ani so kyerɛ yɛn nti, wɔnom aba. Tena ase komm, yi w'asom na yɛntie wɔnom. Ɛɛ, papa ne maame, me ma makɔ aba. Na mo ho yɛ deɛ? Bɔkɔɔ, yɛn nso yɛn ho yɛ wɔ ha, yɛda ase. Papa, ɛɛ, Ghana Baptist University College, mommɔ yɛn nkɔmmɔ. Meda ase. Na yɛde nkyia kɛseɛ nso ma atiefoɔ Asamere, wɔn tie Nhyira FM. Na wɔn nso Asamere, wɔn wɔ all the social media platforms nso, yɛde nkyia soronko de ama wɔn. Ghana Baptist University College, yɛabue sukuu nti na yɛaba. Na yɛto nsa frɛ obiara a saa mmerɛ yi ɔretie yɛn na ɔresan nso hwɛ yɛn sɛ ɔbɛtumi aba. Na ɛmfa ho dwumadie bi a wodie, yɛto nsa frɛ wo. Na yɛnhwɛ sukuu yi abakɔsɛm kakra ɛ. Sukuu no baeɛ akyɛ. a na yɛtete asɔfoɔ wɔ Abuakwa yɛyɛ seminary hɔ. Na 2006 ɛna university no gainii ɛyɛ the university status a ɛma yɛn akwanya sɛ yɛn nso so yɛtumi tete adesuafoɔ na wɔn nya suahunu deɛ buroni bɛka sɛ tertiary education no. Na wohwɛ firi 2006 ɛde ba bɛpem 2000 anaasɛ 2025 yi mu a na kyerɛ sɛ nnipa a yɛatete wɔn no dɔɔso bebrebee. Na deɛ ɛyɛ dɛ na ɛyɛ fɛ ne sɛ ɔman yi mu wonkɔ baabi na sɛ wonwura adwuma bi mu a wonnya suapɔn mu adesuani anaasɛ obi a like ɔreyɛ adwuma a wamfa Baptist University kyerɛ sɛ yɛabɔ yɛn ho mmɔden paa yɛabɔ yɛn ho mmɔden nti nkɔmmɔ no rekɔ soɔ no deɛ wobɛhia de aba deɛ ɛda mu deɛ ɔsɛ wode kuta biribiara no yɛde bɛto dwa nti mfiri hɔ nkɔ na deɛ ɛyɛ dɛ ne sɛ ɛnnɛ yɛbɛfiri ase akɔ no na wo a wotie Nhyira FM no ne yɛakyɛ wo adeɛ sononko koraa nti tie yɛ paa mensɔre mfiri afidie no meda ase. Wow okay Yɛnhwɛ no sei, programs ahodoɔ bɛn na moyɛ wɔ sukuu no mu ne adeɛ? Meda ase. Programs no dɔɔso. Yɛwɔ schools no ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ. Buroni bɛka sɛ yɛwɔ five schools. Nti yɛwɔ School of Health and Allied Sciences. Woba hɔnom a, yɛyɛ BSc General Nursing. Ɛyɛ nursing prɛko pɛ. Ɛne other programs a ɛdɔɔso a woba a, wo nsa bɛtumi aka. Afei yɛmmra yɛn Theology School and Ministry. Obi wɔ hɔnom a na wanya frɛ. Nyame afrɛ no. Nyame frɛ wo adwuma mu no, ɔsɛ onya nteteɛ. Ɛno bu asɔfoɔ no, obi a ɔka asɛm bi, adeɛ bɛkye ne afrɛ no ahemfie no anya asɛm. Nsɛm akɛseɛ a ɛkɔ so, ɛfa firi nipa no nteteɛ a wanya. Ɛfrɛ no baeɛ no ara no, na wasɔre na ɔkɔyɛ adwuma no. Yɛse bra, ɛfiri yɛn doctorate ɛbɛsi diploma, baabi a wobɛsɛ wowura na wonya nteteɛ wɔ asɔfodwuma mu biara no, yɛn mu akwanya sɛ bra. Mahu diploma in music bi wɔ hɔ. Mepakyɛw meka ba nti no ɛdɔɔso. Nti yɛwɔ doctor of ministry, yɛwɔ master of theology. Okay. Yɛwɔ Master of Arts in Ministry. Mm -hmm. Yɛwɔ Bachelor of Theology. Okay. Na afei yɛaba diploma no. Diploma in Theology wɔ hɔnom. Okay. Ɛna Diploma in Music. Obi sɛ nnwomtoɔ nso yɛkyerɛ. Nnwomtoɔ yɛkyerɛ paa. Paa. Asɔre nnwom bɛkɔ baabi yɛsɛ yɛyɛ worship ne yɛto nnwom bebrebe kɛsɛ. Ɛdu baabi koraa ne Owó sɛ yɛsu. efie nyinaa frɛfrɛ. Yɛka biribiara. Nti yɛn sɛ wei adwuma nti yɛmmɔ bi nnwom di. Afei yɛmmra baabi a yɛgye nteteɛ. Na obi wɔ hɔnom a ɔkɔkyerɛ adeɛ. Wɔn a wɔkyerɛ yɛn mmɔfra adeɛ wɔ sukuu mu no, obi wɔ hɔnom a adeɛ no a wɔkyerɛ no ɛnkɔ yie koraa. Abɔfra no ba fie a, wote asɛm a ɔka, nnwom a ɔto a, wotumi sɛ, ei, me ba yi deɛ, ɔresua nneɛma wɔ sukuu mu o. Bra yɛntete wo. Na wokɔ sɛ wokɔkyerɛ adeɛ a, wo nso woatumi ayɛ mmoa de ama ɔman Ghana. Enti wohwɛ hɔnom a hɔ, yɛwɔ Bachelor of Education in French, Bachelor of Education, English, ɛna yɛwɔ Bachelor of Education, Management, ɛne other programs a ɛdɔɔso a woba a, wo nsa bɛtumi aka. Afei yɛnkɔ ɛ. Yɛwɔ yɛn masters program no wɔ hɔ. Okay. Na me nua baa deɛ ɛyɛ dɛ koraa ne sɛ, woba Ghana Baptist University College a, yɛ MBA class no, yɛhu sɛ mpanimfoɔ mpanimfoɔ na ɛba. Sɛ wosie woba a, baabi a wote yɛba yɛ ha kama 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 yi. Yɛntumi mfa wo mbɛtena baabiara sɛ bɛyɛ masters program. Okay. Nti woba MBA class hɔ no a, ɛyɛ fully air condition. Wow. Fully fully air condition. Wow. Wonnya no baabiara. Na deɛ ɛyɛ dɛ a na megyina hɔ because meyɛ student, mewie this year. Okay. Mekɔ sukuu na mesan nso yɛ adwuma. Wow. Na deɛ ɛdɛ ne sɛ anɔpa woba a, anɔpa pa yɛyɛ breakfast. Ɛma MBA student. Wow. Nti ɛdɛ sɛ baabi a wowɔ a wote yɛn nka biara no class no ɛdɛ. Baptist ɛyɛ abusua, ɛyɛ family. Ɛyɛ wo frɛfrɛ Nti yɛn sɛ bra na bɛsua adeɛ. Nti woba yɛ hɔnom a yɛyɛ MBA finance. Okay. Ɛna MBA general management. Okay. Afei yɛnhwɛ ɛduru weekends na wotu ani a cars yɛapake Amakum hɔnom, ɛfiri Amakum Shell hɔ ɛkɔ ara kɔpem Kaase. Ɛkɔpem WAEC cars yɛapake wɔ hɔ nyinaa nnipa ɛbɛ school wɔ Baptist University yɛ business school hɔ nom. Yɛwɔ BSc accounting, okay. BSc banking and finance, BSc human resource management, marketing ɛne program. Okay. Na waba diploma, diploma in business administration ɛne mm -hmm. other programs a yɛpɛ sɛ wɔyɛ a wofrɛ na wobisa na emu akwanya soronko koraa a wobɛtumi anya akwanya na watumi aba na watoa so. Okay, okay. Uh, yɛhwɛ ne sɛ campus no Mo mo wɔ he ne he? Yɛnni kan mfa ɛno nto dwa ansa. Main campus no deɛ wɔ Amakye ɛna Abuakwa but yɛwɔ learning centers. Okay. Yɛwɔ bi wɔ Sahwi Yɔɔso, yɛwɔ learning center wɔ Sahwi Duaboso ɛna Sahwi Akɔntɔmmra. Accra nso yɛwɔ learning center ɛwɔ hɔ nom. Okay. Na me nua baa ansa na mɛtoa so MBA no ogyaa baako wɔ mu. Ɔho sɛ ɔte ewu ni adagye sister fɛfɛɛfɛ. Apart from air condition no ɛyɛ every other weekend Nti mpaninfoɔ ɔmo adwuma mu ɔmo nni time yɛse bra twice in a month nti this weekend wo ba a the following weekend wo mma Wow. kyɛsɛ convenient koraa Wow. nti yɛto yɛn nsa frɛ obia ɛna ɛmfa ho ne class nso ekura ɔn sɛ obi wɔ hɔ a asɛ ɔkɔɔ school no onyaa third class ti asɛ ɔfɛre onyaa pass yɛse bra Because class, university class deɛ, ayɛ a na sɛbe sɛbe sɛbe, nneɛma bebree na ɛkɔ, ɛnyɛ sɛ sɛbe onipa no abɔn nko ara. Obi wɔ hɔ koraa a ɔtwerɛ exams no na ɔyare, nneɛma bebree na ɛkɔ mu. Nti yɛ deɛ yɛmmu obiara anim nti ɛsɛ class bi a ɛkura obiara, bra, yɛbɛma wo baabi ahyɛ. Saa Okay, pɛpɛɛpɛ. eh, deɛ ɛbɛboa yɛn ne sɛ ebi a baatan bi retie seesei ara, ne ho repere no, yɛ a ɔpɛ sɛ ɔfa number no, yɛmfa number no ni kan nto dwa na afei eh, yɛntoa so. Ghana Baptist University, yɛn number yɛ 0549. 0549. 062. 062. 092. 092. 0549. 0549. 062. 062. 092. 092. Okay, nti number no ɛno no. Eh, yɛhwɛ ne sei nso so, ebi a na yɛreka yi, eh, akwadaa bi awie SS a wɔte fie, oh, yɛ yɛ deɛ nyɛ hwee. Saa tɔn koraa mete bi kyɛ akyɛ, kwenene kwenene no. Mete bi akyɛ. Wei yɛ. Abusuafoɔ, yɛpɔn a, ne yɛafa calls no. Ah, nti calls no na astate ba no. Oh, abaatan mo nya abotrɛ, yɛbɛfa ne nyinaa. Eh, ebi a na obi ɛwɔ 15 years, ɔwɔ 16 years, ɔyɛle sɛ ɔbɛkɔ university. Eh, wonya mfie sɛn a na wobɛtumi aba saa sukuu yi? University no deɛ, mfie no nhyɛ da nyɛ. Deɛ ɛhia ne sɛ, ɔhu sɛ yɛnim sɛ university deɛ, apart from wokura WASSCE a, enti ɛmfa ho ne age no, sɛ wokura WASSCE nko ara deɛ, ɛfiri WASSCE ɛrekɔ. Nti woabisa wei koraa a, memfa akwanya wei so ne nka yɛn requirement no. Okay. Sɛ me nua bɛrima yi aka programs no bebree. Yeah. Aha. Nti yɛde firi soro deɛ a, yɛmfa mfiri masters level no. Okay. Yɛnim sɛ masters no deɛ, wobɛyɛ a, ɛwɔ sɛ requirement first degree na first degree no nso in any discipline area bi ekura obiara yɛtumi gye ɛna afei yɛmmra yɛ nursing no nso ɛ yɛba nursing no nso a ɛyɛ WASSCE anaa SSCE with six credit nti English math science any other three electives nti English math science minimum no should be C6 ɛna any other three electives apart from business ɛne visual arts. Afei yɛmmra business programs ne education no. Yɛba yɛ business program ne education no nso a, ɛneɛ WASSCE, SSCE, O level, A level, wohu sɛ yɛn nua mmaa no wɔn anyi, yɛn nuanom mpanyinfoɔ, obi wɔ hɔ a wankɔ SS, okura A level, okura O level. Mogye. Yɛgye. Ofi sɛ ebi a ɔkɔ school a ɛnyɛ yie. Me nua bɛrima, me nua baa, wokura O level a bra, wokura A level a bra, wokura eh, SSCE a bra. Deɛ ekura wo biara yɛse fa bra. Enti business ne deɛ, three Three course core no ɛyɛ English, Math, either sɛ Science anaa Social. Ɛno deɛ yɛtumi de Social no replace Science ɛna any other three ɛno deɛ deɛ ɛkura sɛ ɛyɛ business oo, sɛ ɛyɛ visual deɛ ɛkura wo biara yɛgye. Afei nso apart from wei mu no, obi wɔ hɔ ɔse oh me mekɔ meyɛ stenographer, meyɛ saa secretarial course manhyɛ da ankɔ SS. Mmaa no a wɔyɛ yɛ secretary, reception, ahaa obi wɔ hɔ a na ne qualification no yɛ saa ayi no bi. Yɛse me nua baa. Saa foɔ no nyinaa qualify. Deɛ ɛhia ne sɛ woadi 25 years. Woyɛ 25 years and above a, wowɔ birth cert, baptismal cert, Ghana card, anything that shows your birth eh, birth date no ɛwɔ soɔ no, yɛse fa bra na yɛnyɛ entrance exams mma wo na bɛ start university. Anaasɛ woadi 25 years na wonim atwerɛ, wonim akenkan nko ara deɛ a, bra Ghana Baptist University, yɛbɛma wo baabi ahyɛ. Okay eh, yɛ yɛ yɛkɔ nti eh, wo last eh, words a Me wode last bɛma words wiase ɛyɛ yɛ nyinaa. social media handles no. Okay. Yɛkasa yi no, obi bɛbisa sɛ ɛdeɛn Ghana Baptist University social yɛ social media wei no yɛkɔ a anaasɛ mpɛ sɛ mekɔ hɔ a yɛbɛhu wɔn wɔ he? Yɛnhwɛ yɛ website ɛ. Wobɛhu yɛn www dot gbuc dot edu dot gh, Okay. www dot gbuc dot edu dot gh. Okay. Afei nso yɛn email no yɛwɔ info at gbuc dot gh ɛna yɛwɔ gbuc 2006 at yahoo dot com. Me nua bɛrima no deɛ aka no bɛsɔ so. Okay, mpakyɛw fa sɔ so ɛ na. Meda ase. Yɛsɔre akɔ no, mese mɛkyɛ adeɛ. Nyame adaworoma, mereba ha sei no, mede forms no 50 Wow. ɛna agu admissions office. Wow. Ɛwɔ Amakom campus hɔ. Okay. Nursing na ɛnka ho. Okay. From masters to um, undergrad, all programs. Ɛti sɛ wose wotie program no, metie Nhyira FM. Metie yɛ no awia no, metie bi. Metie program no nyinaa bi. Mete sɛ mo kasa. Wode woba a, kasa metie Nhyira FM. Okay. Yɛgye form no bi free. Hey! Yɛmfa mo aka baako pɛ. Adeɛ bi wɔ hɔnom a, yɛ kurom ha, yɛnyɛ firi hɔ a ɛmmoa. Career counseling, when it comes to education. Yeah. Ɔbaatan no sɔre yɛ a, na ɔkɔ baabi. Yɛse baabi a ɔgye sukuu no, ɔba no kɔɛ a yɛamfa no no. Anaasɛ program a yɛde ma no a program no ɔmpɛ no. Bra Baptist University College. Na yɛma no program a ɔpɛ. Na in the next ten years no, bisa ɔba no sɛ hefa na ɔpɛ sɛ ɔkɔ. Wohu baabi a ɔwɔ so ɔkɔ a, wama no program papa a, owie a ɔbɛtumi anya biribi ayɛ na ɔbɛtena fie. Nti meda ase. Yo, eh, number no deɛ sɛ eh, Number no yɛ sɛ ma 0549 oh 0549 062 062 092 092 0549 0549 092 092 062. Yɛse bra 062. Ghana Baptist University yɛbue school. Okay. Ɛna me nua baa deɛ mede retwa toɔ ɔhu sɛ obi ɛkɔ university a na ɔpɛ traditional ones no. Yeah. Na ɛnɛ deɛ sɛdeɛ wiase no rekɔ no ɛnte sɛ kane no o. Daabi, daabi. Nti me ba me nua bɛrima ni bisa deɛ ɛgu akyire. Ɛnɛ adwuma bi a wobɛkɔ mu wonnim o w'akyi ne yɛde wo document aba sɛ nipa som asi wɔde mo mo certificate aba sɛ wɔwie school mo verify ma no. Wow. Wode kɔ tradition sɛ yɛbaa yɛ yi. Na ɛmmae. Yɛse Ghana Baptist ɛ wowɔ aburokyire wa apply adwuma yɛbaa yɛ a. Wow. Yɛ verify ma wo. Wow. Yɛkɔ koraa tumi bɔ yɛ aba so. Bi wɔ day na ɛbaa yɛ a ne yɛayɛ. Enti Ghana Nyankopɔn nhyira Baptist mo. University, wo wie school wie a, ayɔnkofa no koraa ɛda yɛn ntam nti, enti yɛse yɛmfa w'ani nkyerɛ baabi a, bra Okay. Ghana Baptist University, na wo wie school na wo nya adwuma a, yɛ verify wo documents nso ama wo. Okay, ɛno nti Ghana Baptist University College, Amakom ne ɛyɛ Abuakwa na campus no wɔ, wɔnom na wote wɔnom nka no, baatan frɛ sɛsi a, Sisi phone a. no frɛ sisi a yi na saa 50 no a wɔnom de ma free no, Ma ɔba no Wɔnka sɛ nkɔfa bi ɔtie nhyira. ntɛm. Wo deɛ ɔba a wo se wotie nhyira. Yɛ a bisa wɔn question. Obi wɔ hɔ ɔbɛka sɛ oh na metie. Bisa wɔn sɛ nnɛ case bɛn na ɛyɛɛ ansa. Why? Ae. Na wode ama wɔn. Na kyerɛ sɛ woanya bi free. Abusuafoɔ yɛbɛda mo ase. Eh, mo bundles, mo adagye a mosɛe no wɔ yɛn ho. We are very very grateful. We really appreciate. Yɛda mo ase paa sɛ mo ne yɛtena. Kyena nso, ɛyɛ a bɔ dawuro kyerɛ wɔ bio. Sɛ yɛreboa wɔ man Ghana, yɛreboa mmaa a yɛresisi wɔnom, yɛreboa mmarima a yɛresisi wɔnom, yɛreboa ɛyɛ wɔnom a yɛkyinkyim wɔn nsa agye. agyapadeɛ. Na ɛnyɛ ɛno nko, yɛresua adeɛ sɛ ɛbɛyɛ a wo nso wonkɔ nkɔtɔ mu bi na yɛaboa ama ɔman Ghana ayɛ yie. Nti yɛse ɔbra ne deɛ w'ankasa wabɔ. Yɛda mo ase. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Baabi a wobɛhyia me biara no, mese wobɔ me din a, mɛkyɛ wo adeɛ. Ɔho, wonim adeɛ a mede bɛkyɛ wo. Wohu me a na wɔpɛ, Ɔhemaa nie! Woaseɛ? Ɛsɛ yɛkɔ yɛn anim ara no no, yɛda mo ase. Peace, Shalom. Adwatɔndeɛ no aka kakra a ɛtwa sɛ me ba yi wɔte firi mu na yɛnya kwan sɔre na yɛpɔn. Ɛno nti wɔbɛtontɔn ne nyinaa. National anthem, wokɔ sukuu na woka? Yɛyɛ time no deɛ na ɔmo. Mesrɛ wo, national anthem, yɛ yɛ koraa yɛ time ne yɛka na ɛnyɛ mo time. Me yɛyɛ time no na. Mese national anthem, yɛ berɛ yi so koraa ne yɛka, yɛ tete berɛ no mu koraa ne yɛka. Na mo ka ne Yɛnkɔ, sɛn? one go. Na mo mo start God fi. bless our homeland. Oh, dwumadie no nɛnɛ no yɛde twa so yɛnkɔ. Ah. God bless our home. Yɛnkɔ yi. Sɛ me toa so ama wo. Toa so ɛ. God bless our homeland Ghana. Uh-huh. Make our nation great and strong. Yeah. Both to defend. Asɛ bold ne kɔ fam. Ɛhɔ ne kɔ fam. Ɛhɔ ne tom. Both to defend forever. Ɛ ɛkyena wobɛka ansa na woakan wei. Woyɛ ɔman ba pa wate. Me me nua ketewa no ɔbɛka kyerɛ sɛ wei deɛ kyɛɛ bɛ kyɛɛ. Tɔ adeɛ deɛ mfɔ wate. Abusua adwadie no yɛntoa so mfiri ha ɛsiane sɛ deɛ aka no deɛ ɛdi kan no ebi a na wante wo deɛ a deɛ aka yi deɛ yɛ. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready and for tours. an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na wafiti kɔm soso ayɛ sɛ fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Lɔkɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na wafiti kɔm soso ayɛ sɛ fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules. Ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiri kom nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Amoa yɛ ɔbaa mua. Amoa yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiri kom nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, Memmu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Amoa yɛ ɔbaa mua. Amoa yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiri kom nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Amoa yɛ ɔbaa mua. Amoa yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔtɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiri kom nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, Memmu atɛnkyea. Lawson Lɔtɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Amoa yɛ ɔbaa mua. Amoa yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service anaa Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha na yɛ spray car. Ɛyɛ kamakama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a, wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi a yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra ahyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a, wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma me bɛsua adwuma no. Mesuaa adwuma no so wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei no. Me startee adwuma no deɛ, me pɔn me ho no, me pɔn mo master hɔ nom 7 years. Na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom, me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no, me ankasa no me yɛɛ adwuma no 24 years ni, ansa na Nyame adom a metumi san bɛ bue company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Nti adwuma no ba ho sɛ fɛ ba ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ Woahu sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na ɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bɛbie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'anigyeɛ kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times mannya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a ɛnnɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mahu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ yɛde firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Woahu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ, yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo paint a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ paint car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wɔn nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no, yɛ adwuma a ɔno ade car no kɔ a, yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne bi ansi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie na mafrɛ wo sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho. Nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ problem yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ, yɛnyɛ adwuma fitirifitir biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a, ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no. Ɛmmoa wo. Akyɛ 6 months, one year na yɛ basaa. Yɛha no yɛyɛ adwuma no wie a, yɛsan polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax, wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ, ɛyɛ kama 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 kama. Na wo nso wode wo kaa no bɛkɔ no, na ɛsɛ ɛde nkonimdie ayɛ dɛ aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro freta, yɛnsesa fam freta, yɛnsesa nkyɛn mu freta. Yɛ ha no, every 2 weeks biara yɛsesa fretas no a ɛwɔ machines no ho. Sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no, na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti ɛno na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne takyiman nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo nso mo ha no mohu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛn ɛboa yɛ. Yɛ koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho a w'ani nnye. W'ani nnye. Ɔpɔn sɛ magye wo adwuma ebi a megye wo sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a mɛsa asan de kaa no ayɛ no foforɔ. Asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na asɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na sɛ ha yɛ sei ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no a na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho ɛma me so makoma ɛtɔ me yam me so m'ani gye paa ho sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abo kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔn abɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔn nni abotire no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wovi mu no me prepare makɔ akɔtena wovi mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no wobɛhu sɛ kaa no apɛmpɛm no ahye na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei ɛna sɛ ɛna fam sɛ medi sikani berɛ akyi a ka mentumi mebie adwuma. Nti metu nkwadaa nyinaa fo sɛ wosua adwuma to bo ase sua adwuma no yie, sua adwuma no hu na pɔn ho ma wo master ne nhyira bi a ɛfiri master no anum ba wo biara no wɔnhyira wo na ama no nkonimdi ahu. Me master hyiraa me, mepɔn me ho no mesom no ɛma no hyiraa me ɛna mekɔ starte adwuma ɛnɛ Nyame de mabɛduru mpɛmpɛnsoɔ a ɔde maduru. M'ani so ade hunu paa a mepɛ sɛ mehu ne sɛ the next next year to next 5 years going deɛ ɛyi kura nkurɔfoɔ bebrebe wɔ adwuma mu ha. Yɛbɛfa training school nyinaa aba ha ama amanfoɔ abɛbɛsua nsanodwuma because yɛde straightening, yɛde air condition, yɛde fitting shop, yɛde saa nneɛma no nyinaa bɛba mu ama obi biara atumi aba abɛyɛ adwuma no ama apem so yɛ a ayɛ soronko. Amoa Auto Mobile Service Enterprise tu mmirika na fa w'adwuma bra ha na ade w'adwuma ba ha a ɔne mu ngu ase da. Na menim sɛ ɛbɛyɛ nkunimdie ama yɛn abusua no, yɛn adwuma no, nkwadaa a yɛne wɔn yɛ adwuma wɔ ha nyinaa ama Amoa Auto Mobile ayɛ nhyira. Location no yɛ Apem so, Apem so Fair Junction. Ɛmena na ɛba a, woduru filling station hɔ no a, fa w'ani hwɛ Doduako kwan no so. Wobɛduru hɔ no, Fair Junction hɔ no a, wofi Doduako so ba a, wode wotra nsuo mu, bu nsuo gu hɔ a, wobɛduru hɔ na signboard so si hɔ no. Ana wofi Tech so na ɛba a, wobɔ wobɔ yɛ PS no a, Amoa Automobile, ɛbɛyi company no din no, baabi a wosɛ woba biara, direction no de wobɛba. Number no yɛ 0244 46 5764, 0269 42 8204. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service anaa Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, hɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛbɛ wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatrɛ ahyia mu ɛwɔ apem so a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wode cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wobɛnya baabi de asi. Ɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Mewie school no, Na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma me bɛsuaa adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market na ɛnɛ Nyame adom a matumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn mo master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ me dwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Nti adwuma no ba wohu sɛ fɛ ba no yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. But now de Nyame adom yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Yɛwɔ machine a yɛde blow ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm, biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ, ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na ɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebue bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bue bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times mannya visa. Ɛna Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a, ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom ha no, the whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ ɛdi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Woahu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ, yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛn ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛn ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo paint a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years but obi wɔ paint car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa baabi a yɛgyina car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wɔ nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ no ha no yɛ adwuma a ɔno ade car no kɔ a yɛbɛtumi agalante ama wo atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne biara nsi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ 1 month a 1 month no wobɛba na car no ayɛ ready. Obi wɔ hɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks ebi koraa no ebi a 1 week na ne yɛwie na mafrɛ wo sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ wɔ adwuma no a yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho. Nti yɛma obiara ma ne yɛnyɛ program yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye ɛɛ 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ ara 6 months 1 year na yɛ basaa. Yɛ ha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan pɔlehye kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Na wo nso wode wo kaa no bɛkɔ no na ɛsɛ ɛde nkunimdie ayɛ dɛ aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na wode kaa no kɔ akɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na wode kaa no kɔ akɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro filter, yɛnsesa fam filter, yɛnsesa nkyɛn mu filter. Yɛ ha no, every 2 weeks biara yɛsesa filters no a ɛwɔ machines no ho sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne takyiman nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo nso mo ha no mohu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa. Yɛ koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanyin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho a, w'ani nnye. W'ani nnye. Ɔpɔn sɛ magye wo adwuma, ebi a megye wo sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a, mɛsa asan de kaa no ayɛ no foforɔ. Asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na sɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na sɛ ha yɛ sei ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no a na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho ɛma me so makoma ɛtɔ me yam me so m'ani gye paa ho sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abɔ kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔn abɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔn nni abotire no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wovi mu no me prepare makɔ akɔtena wovi mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no wobɛhu sɛ kaa no apempem no ahye na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei ɛna sɛ ɛna fam sɛ medi sikani berɛ akyi a ka mentumi mebie adwuma nti metu nkwadaa nyinaa fo sɛ wosua adwuma to bo ase sua adwuma no yie sua adwuma no hu na pɔn ho ma wo master na nhyira bi ɛfiri master no anum ba wo biara no wɔnhyira wo na ama ne kunu biara me master hyiraa me mepɔn me ho no mesom no ɛma ne hyiraa me Ɛna mekɔ starte adwuma ɛnɛ Nyame de mabɛduru mpɛnpɛnsoɔ a ɔde maduru. M'ani so ade hunu paa a mepɛ sɛ mehu ne sɛ the next next year to next 5 years going deɛ ɛyi prɔ nkurɔfoɔ me bebree wɔ adwuma mu ha. Ɛbɛfa kyerɛ ne sukuu nyinaa aba ha ama amanfoɔ abɛbɛsua nsanodwuma because yɛde straighten yɛde air condition, yɛde fitting shop, yɛde saa nneɛma no nyinaa bɛba mu ama obi biara atumi abɛyɛ adwuma no ama apem so yɛ ayɛ soronko. Amoa Woto Mobile Service Enterprise tu mmirika na fa w'adwuma bra ha na ade w'adwuma ba ha a, w'anim ngu ase da. Na menim sɛ ɛbɛyɛ nkunimdie ama yɛn abusua no, yɛn adwuma no, nkwadaa a yɛne wɔn yɛ adwuma wɔ ha nyinaa ama Amoa Woto Mobile ayɛ nhyira. Location yɛ apem so. Apem so Fair Junction. Ɛɛ Emena na ɛreba a, woduru filling station hɔ no a, fa w'ani hwɛ Doduako kwan no so. Wobɛduru hɔ no, Fair Junction hɔ no a, wofi Doduako so reba a, wode wotra nsuo mu, wobu nsuo gu hɔ a, wobɛduru hɔ na signboard so si hɔ no. Ɛna wofi Turkey so na ɛba a, wobɔ wobɔ yɛ PS no a, Amoa Automobile, ɛbɛyi company no din no. Baabi a wosɛ woba biara, direction no de wobɛba. Nɔmba no yɛ 0244 46 5764. 0269 42 8204. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wɔ car bi wura ha ne yɛ spray car. Ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra yɛhyia mu ɛwɔ apem so a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mako mako 100 koraa ba a bɛnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amoname ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma me bɛsua adwuma no. Mesuaa adwuma no so wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛde ɛde maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei no. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn mo master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a kɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛ adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie. Company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na ɛtumi kɔ easy. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ ba ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ Woahu sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bɛbie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ 5 times manya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a, ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ yɛde firi aburokyire na ɛyɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo painti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ painti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wɔn nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no, yɛ adwuma a ɔno ade car no kɔ a, yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne bi ansi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie no ma frɛ sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ problem yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ, yɛnyɛ adwuma fitirifitir biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a, ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a wobɛgye 100 cedis.